Honourable Kwabena Nsenkyire, First Vice Chairman, NPP Ashanti Region. NPP foɔ akɔyɛ ɔmo vetting, constituency elections ɛhyɛ aseɛ gidigidigidi, na ɔmo de krataa bi ba abɔntene a ɔmo kyerɛ sɛ na ebi mu firi sɛ Ramadan no ɛmɛma saa nhyehyɛeɛ a ɔmo yɛ na nka ɔmo atwam. Nanso so yɛwura John Boadu ɛde krataa baa ne nsa hyɛ aseɛ, na nsɛm a ɔka nie. Ɔse, "Affirmation of dates for constituency annual delegates conference from 28 April to 2nd May." Na kyɛ sɛ nhyehyɛeɛ ne sɛ maame nkenka ne ntɛm na hanom deɛ, yɛmfa asɛm no nto dwa sɛ wɔse wɔse. Tie me yie. This is how it reads. "It will be recalled that the NPP, in a press release dated 13th of April 2020, announced the decision of the party's National Executive Committee, which met a day earlier, to hold the party's 2022 Constituency Annual Delegates Conference between 28th April and 2nd May. However, in view of the upcoming statutory holidays of May Day and Eid al-Fitr Day, there has been public speculation that the selected days could be impacted by these statutory holidays. The party, by this release, I'm making kind, affirms that the dates for the constituency annual delegates conference remains the 28th of April to May 2nd as earlier communicated. Accordingly, it is the responsibility of the duly constituted constituency election committee to determine an appropriate day within the given period to conduct the conference and hold the elections under the supervision of the Electoral Commission of Ghana in accordance with the party's rules and regulation. The affirmation dates of 28 April to 2nd May was made by the party's National Steering Committee at an emergency meeting held on Sunday, 24th April, pursuant to Article 10, 10, Clause 1 of the party constitution." Signed, John Boadu, the General Secretary. Etu ɔma asɛm a ɔmo ka nyinaa ne sɛ Eid al-Fitr da a ɛyɛ holiday ɛne May Day holiday no ɛnsesa nneɛma a ɔmo ahyehyɛ sɛ from 28 to 2nd May ɔmo bɛyɛ constituency elections no ɛɛba so. Nhyia ɛnso so nsɛm a epiepie hɔ, aberanteɛ baako a yɛfrɛ no Owusu Sɛkyerɛ, wɔkɔɔ hɔnom sɛ wɔkɔ akɔpere adwa no bi, na deɛ abɛtɔ dwa ne sɛ wɔno no yɛadɔɔgo no, yɛdɔɔgo no. Ɛne sɛ ɔmo kyerɛ sɛ ɔnqualify. Krataa ekuta mi yɛ New Patriotic Party, Ashanti Region. Ɛno a mete sɛ papa yi ɛne Kwabra Kɛse ɛtwetwe nkɔmɔ wɔ anwummerɛ kaseɛbɔ no so a, ɔso ɔno deɛ onim ara ne sɛ the CEO of Komfo Anokye was the head of the committee a ɔmo yɛ vetting no, na ɔwie yɛ no wayɛ dɛ wa certify no sɛ obetumi akɔ akɔgyina mi ato no so ɔba. Nti deɛ ɔteteɛ no, menam na metete metete metete. Yes, the lady that delivers big dreams in small packages is here. Gifts and things. Akɔsɛ ɔgya wakɔ de atena ase, yɛnkyɛ bi ade kaseɛ ne ba ɔne yɛ aboa ma Libya bɔga. Ɔno kyerɛ sɛ mebɔ white no, abɔ white, mebɔ tie no, abɔ tie ne yɛ akɔnta yee so nyam ne nɛte o. Wɔyɛ fɛ ne telepathy. Okay, ɛnɛ kɔhyɛ coat sɛ ne wanhyɛ coat asi ade bɛyɛ o. Na maame nkenka asɛm yi deɛ, ɔmo de abɛto dwa ne sɛ Manhyia South constituency vetting results, Richard Oforiata Mensa na ahotadi ne tɔntɔm yɛatwerɛ hɔ pass, ɛna Owusu Sɛkyerɛ yɛatwerɛ failed. Na ɔmo botaeɛ a ɔmo de gyina so ne sɛ papa Owusu Sɛkyerɛ yi ɔyɛ technical engineer wɔ Kumasi Metropolitan Authority. When if you are a technical engineer, it means you are a civil servant belonging to CLOSSAG. CLOSSAG foɔ yi ase ɔmo pɛ neutrality allowance na ɔmo anyɛ amanyɔsɛm. So the question we asking this morning is sɛ ɔpɛni Owusu Sɛkyerɛ, did he resign before contesting anaa ɔda so yɛ technical wɔ engineer KMA na ɔba abɛgyina anaa? Because ɔnyɛ government appointee anaa ɔyɛ public service appointment by the president. He's a civil servant. Nti woyɛ civil servant a, wo mpanimfoɔ ɔpere deɛ yɛfrɛ no dɛn? Neutrality allowance. Anaasɛ buga ne yɛabɔ no manhyia. N'asɛm ne sɛ, Manhyia bɛduru hɔ a yɛnto aba, yɛnto MP so aba, yɛnto chairman so aba. Na MP no taa na ayi n'akyi, ɛɛ partyfoɔ nyinaa taa tɔntɔm akyi. Ɛno nti na wɔn pɛ sɛ sɛ wɔn nsuro a, bɛrima nsi nsuo mu ansa na wɔn aham. Wɔn yɛnkɔ contest ne yɛnhwɛ. Wɔn nso sɛ kyerɛ speaking. Asɛm a wɔn kaa ɛne nie. He's a technical engineer, a civil servant, and he is therefore proscribed from contesting under Article 94.3 of the 1992 Constitution. And they've even given a case of Local Government Staff Association of Ghana versus Attorney General and two others. Rate number JI 16 2016, delivered on 14th June 2017. Omama president a court rule sɛ woyɛ civil servant a wontumi nyɛ amanyɔsɛm gye sɛ woaresign. Yɛwɔ example of Tobu, special secretary to IGP. Yɛwɔ example sɛ mobɛka 2016 aberanteɛ bi a no yɛ polisi ni ɔso wagyae no ɔkɔyɛ campaign ama Nana Addo ɛwɔ Koforidua. So if you're a civil servant, you can't eat your cake and have it. It is not allowed. Enti ɛna anɔpa yi, yɛne Owusu Sɛkyɛ bɛtwetwe nkɔmmɔ. Ebi a na ɔresigning ansa na ɔbɛ contest. Other than that, Article 94.3 deɛ, ɛneɛ na awe no. Yay! There is no Ghanaian who has even 1% share in Ghana's oil mining and mobile telecommunication. Sam Jonah ɛna ɛkasa sɛ ɛna awerɛho sɛ Ghana ha mining ankasa oil Ghana ni bia na ɔwɔ 1% kora abɔ no nsia na mede si ha no mo na yɛakɔyɛ ntotoyɛ ba a other headlines mede bɛma mo. Yɛaboa ma na wompom to sɛe. Awurade adom na so ɛ. Saa nso so ɛna akɔsi agye wakɔ deɛ anɔpa yi guy bi baa ɔsɛ ɔfili wo news pa na wo mene mu no sɛdeɛ wosie no ɛna wo se deɛ no ɔse anɔpa bi ama mo ansra a ɔnkɔ adwuma ɛtumi sɛ ɔsere kakra wa me ɛne ɛna asɛm aba ɛkyɛ ɛbɛyere sɛ paa wonsere ne ɛna ɔde agu mu no ɛne ɔbɛdi a holiday wɔ fie. Alright, kagya som ne ɛmfa kaseɛ ne mmra. Nonsia abɔ baabi a wowɔ biara yɛ mo akye mo akɔ aba mmra so sɛ ɔman mu ne aman ahodoɔ bi so nsɛm a yɛakeka asi ani anɔpa yi yɛba ne yɛde ba bɛsom mo. Nsɛm no dɔɔso na pɔ so na pɔ so a ɛba nie. Ɔpanyin paa yi a Srechap Group wɔ da no wɔ ɔman yi mu de ato aban no anim. Wɔse berɛ no awie adu se amammerɛ ne amanneɛ no yɛtumi sakra ani na Ghana san so tu mpɔn. Na Ɔsono Kokokoa Mpipi amanyɔkuo no susuw Lazy ɔmo boot akɔ akɔto aba wɔ mpɛsua mpɛsua ahodoɔ so yɛ mpaninfoɔ a ɛbɛtuatua amanyɔkuo no ano na afutuo akɔ de ama wɔn paa wɔ wɔn campaign yi mu. Abatoɔ yi a NPP amanyɔkuo no boaboa ho sɛ wɔbɛtoɔ no na wokɔ yɛn diman no mu a, ɛhyewbɔ bi ahyɛ aseɛ ba ɛfa album a wɔde rebɛto aba no ho. Na Manhyia South abatoɔ mpɛsoa so ne yɛate sɛ NPP amanyɔkuo no akɔ akɔyi owura bi afiri mu ma nnei wɔbɔ bɔ mpanimfoɔ bi din sɛ wɔn a ɛna ayɛ ama saa adeɛ no akɔ akɔsi hɔ nom. Afei Headmistress yi a yɛ Asantewa Senior High wɔ da no, wɔn nso de ato aban no anim sɛ wɔn hia akadeɛ o yɛ a wɔbɛtumi de adi dwuma. Abusuafoɔ, wei ne afoforɔ pii nea akeka asi ani ɛne sɛ kaseɛ a baabi a wowɔ biara no anɔpa yi yɛreba ne yɛde aba abɛsom woɔ. Yɛmfa aseda mma ɛyɛ nnwumakuo yi. A Yɛde aseda bɛma saa nnwumakuo no nansa na no ɛyɛ Sompa FM, Sompa FM anaasɛ Sompa 93.1 FM. Wokɔ yɛn Facebook hɔnom abusuafoɔ search yɛn wobɛhu yɛn. Yɛda mu live wɔ hɔ. Na wokɔ YouTube nso a ɛyɛ Sompa TV. Mma wo werɛ mfi sɛ wobɛ subscribe na wa like na wa share ama wo mfɛfoɔ nso anya bi ahwɛ. Na wo wie nso a w'adwenkyerɛ ne wo susuiɛ no fa fa hɔ fa bra dwen ɛbɛn pa mu no yɛbɛkenkan de ama wo ama nea ohia biara no wo nsa atumi aka. Ɛnnɛ anɔpa yi anuanom mmienu o ɛna yɛasi nkonnwa yɛatena ase a yɛbɛkenkan nsɛm yi. Yɛn nsɛmfoɔ panyin ne Owura Asante Benedict. Me din ne Akosua Adjei Wakɔdeɛ. Me ne me nuabarima. Nana Yaw Boamah Libya Boga. Nsɛm no nie. Yɛhyɛ aseɛ de afiri Ɔsono Kokroko NPP amanyɔkuo no atenaeɛ mu ama no tua sɛ wɔn de nhyehyeɛ aba abɔnten a ɛnnɛ yi wɔn ba bɛyi mpanimfoɔ a ɛbɛtuatua amanyɔkuo no ano wɔ mpasua mpasua ahodoɔ so na atumi aboa ma amanyɔkuo no agyina brane ama 2024 elections no a yɛrelazi yɛ buutu amie mu akɔ akɔtoɔ no. Amanyɔkuo no anya anammɔn papa bi agyina so de akɔ akɔdi nkunim wɔ abatoɔ a yɛrekɔ akɔtoɔ no mu. Ɛnam so ma nnɛ yi wɔn bue too mu sɛ wɔn a wɔpɛ diberɛ ahodoɔ nyinaa wɔ mpasua mpasua ahodoɔ so no, wɔn nkɔfa nkrataa. Wofa wie a, na ɛneɛ woaba na mpanimfoɔ adosodoso wo. Sɛ fi ne nkekawa biara nni ho a, ne yɛagye wo atom ama diberɛ korɔ no a wo sɛ wopɛ no, woakɔ no akɔ akɔyɛ wo campaign ama mpo atuahene ne asiahenefoɔ no atumi ato wo so aba. Na ɛno na ade w'ani kyerɛ Manhyia South abatoɔ mpasua so a nteteyɛ a abɛtɔ Sompa FM nsɛmtwerɛfoɔ apono so kyerɛ sɛ owura baako a yɛfrɛ no sɛ Owusu Sɛkyerɛ a wɔyi ne ti sɛ wɔrekɔ akɔpɛ chairman adie wɔ NPP amanyɔkuo no wɔ Manhyia South abatoɔ mpasua so mpaninfoɔ ayi no afiri mu. Kwasi Broni bɛka ne sɛ wɔn adisqualify no adɛn a wɔn nso rekɔ Kumasi Metropolitan Assembly a owura no yɛ adwumayɛni wɔ hɔ yɛ a ɔkuta diberɛ kɛseɛ bi wɔ hɔnom a wɔmfa saa adwuma no a wɔreyɛ no ntoo hɔnom a wɔresan aba bɛpɛ chairman adie wɔ NPP amanyɔkuo no mu saa deɛ a na ɛba saa ɛrekɔ akɔtia mmara. Sɛ mobɛka ahyɛ no nso a seesei Civil and Local Government Staff Association foɔ te fie sɛ wɔn anya nam bi a na ɛwɔ sɛ aban de ma wɔn mu a yɛse yɛfrɛ no sɛ neutrality allowance sɛ woyɛ aban adwumayɛni no ɛwɔ sɛ yɛde saa allowance no ma woɔ na ɛno no tumi si wo ho kwan a ɛntumi mma wo nkɔyɛ amanyɔsɛm. Nti sɛ owura no yɛ aban adwumayɛni a wɔyɛ adwuma wɔ Kumasi Metropolitan Assembly a na kyerɛ sɛ wɔn nsa mfata sɛ ɔtɔ kɔ soɔ kɔyɛ amanyɔsɛm mpo ne mpɛ sɛ ɔyɛ n'adwene sɛ ɔba abɛdi chairman wɔ NPP amanyɔkuo no mu wɔ Manhyia South abatoɔ mpasua so. Ɛnam so bɛbaa yei ma ɔma no tua sɛ Sompa FM nsɛmtwerɛfoɔ de asɛm no ba saa no a yɛfiifii mu duidui mu baabaa mu wiwia mu a ɛkɔ kɔsi ase ansa na sɛ yɛbɛbɔ so yɛakɔ akɔbɔ so. Ɛnam so ma Owura Owusu Sɛkyɛ ne no kɔdi nkɔmmɔ kɔbisa no sɛ na adɛn na ɛbaa no sɛ yei ɛna ɔkyɛ sɛ ɔno deɛ ɛnyɛ no nwanwa na Manhyia South deɛ saa na ɛkɔ so hɔnom. Me nkoaa no yɛbɛkyɛ me ho 8 o'clock yɛn starte about 11 ansa na yɛn starte. Me nkoaa vetting a na Nana Kwaku Dua a ɔno ɛyɛ Council of Elder chairman, ɔne maame bi a ɔno nso de Maame Amponsah, ɔno nso yɛ Council of Elder, ɔmo no ɛde tɔntɔm ɛyɛ campaign. Enti me address chair ne sɛ saa nkorɔfoɔ mmienu yi ɔmo nsa mfata sɛ ɔmo tena committee wei mu. Enti ɛmaa lawyer a na ɔka ho ɛbaa me kɔ nkyɛn sɛ abranteɛ, yɛsrɛ wo, w'asɛm yi ɛmu ɔdu, ɛna research a na ɔno nso ka ho, ɔse ɛneɛ saa deɛ a mo mmienu nyinaa monsɔre mfiri hɔ because mo nsa mfata sɛ mobɛtena committee so. Enti sɛ committee wei a tɔntɔm ɔmo ne tɔntɔm ɛyɛ ɛ campaign no, wohwɛ a asɛm papa bɛn na ɔmo de bɛfiri mu aba? Me deɛ mayi kwa no ɔhene bɛda so akra sɛ yɛnkɔ ɛyɛ balloting na hefa na ɛyɛ ɛkyɛ yɛbɛ disqualify wa ɛhɔ na yɛn party ne ne nhyehyɛe biara saa. Yɛ party constitution ɛnka ho, ɛyɛ party constitution yɛ use, ɛnyɛ ɛnka ho. Sɛ ɔbɛhwɛ a yɛwura Sampan saa deɛ ɛwɔ ɛɛ CAS a na ɔyɛ ɛyi national ɛɛ regional secretary, yɛwura first vice sɛ tumasi na ɔyɛ ɛyi EPA ɛwɔ ɛyi ɛɛ ekurom ha a ɔno nso akɔ first vice sɛ kɛyɛ saa na ɛteɛ deɛ, adɛ na ɔno nso yɛn nyinaa mfim ɛyɛ ebi a ɔtan bi. Me deɛ menhee sɛ saa deɛ a na ɛyɛ ɔtan ɛne suro na sɛbesɛbe contest a yɛkɔ, coordinators nyinaa ɛwɔ tɔntɔm akyi, ɛɛ sɛbesɛbe yɛwura MP ɛwɔ n'akyi, eti ɛdeɛ na ɔmo suro mɛmi kɔntɔnkorɔ baako pɛ no. Abusuafoɔ, nti Owura Owusu Sɛkyɛ ne yɛtee ne nka no, n'ani abere paa ne ani bɛdi nso gya nkasa mmiri koraa deɛ wanane na ɔpɛ chairman adi wɔ Ɔsono Kokokoa NPP amanyɔkuo no mu ɛwɔ Manhyia South abatoɔ mpasua so. Ne nnɛ yi mpanimfoɔ disqualify no na wɔkyerɛ sɛ Manhyia South deɛ saa firi ya mpɔnten berɛ so a yɛto aba ɛhɔnom ɛyɛ dɛn a wɔbɛkɔ no post MP yɛ nto no so aba, chairman yɛ nto no so aba. Nti ɔno no ɛnyɛ ne nwanwa ne yɛtɛ hunu na mpanimfoɔ de tan no. Ɛsɛ sɛ yɛka to ne borɔ na NPP amanyɔkuo no wɔn ato aba ɛwɔ abatoɔ mpɛsoɔ ahodoɔ nyinaa so nam so ama sɛ berɛ a yɛkasa yi, sɛnea Asante mantam mu Manhyia ɛwɔ mo nso deɛ ɛhuru ka soɔ no, wɔkɔ yɛn di nso so a abusuafoɔ ɛhɔ deɛ nkora deɛ kyɛn kuro yi yɛn de abatoɔ mpɛsoɔ so na abɛda dwa sɛ mekasa yi abɔ mo a wɔn mo hwɛ ne mu so ɔbɛtumi de ato aba wɔ mpɛsoɔ no so no emu akɔ akɔkyɛ mmienu. Ɛnam so ama wɔfrɛ nsɛntwerɛfoɔ hyia mu ama titenani a wɔda yɛn di abatoɔ mpɛsoɔ no soɔ, ɛyɛ NPP amanyɔkuo no din mu, Owura Abubakar Sadiq, wɔne nsɛmtwerɛfoɔ akasa. Wɔkyerɛ sɛ hwɛ, wɔn deɛ wɔn nam no wɔn teteɛ sɛ nnipa binom pɛ sɛ abɔ no wɔn ankasa ɛde wɔn nkurɔfoɔ hyɛ mu na wɔn to aba na susua paa sɛ deɛ wɔn susuo no ɛyɛ saa paa na teɛ deɛ a ɛnya deɛ wɔn ne wɔn bɛkɔ ne yie, wɔn bɛkyerɛ yam so yie papaapa ma sɛ ebere no ɛde hyew bɔ aba abɛto NPP amanyɔkuo no so. Na kasa a wɔn mo ka no nyinaa ne ne nyamuo no ɛna wɔn mo kyerɛ sɛ nnɛ yi no wɔn mo ahunu sɛ nnipa binom. Ɛpɛ sɛ wɔfa kwati kwan bi so na nyɛ o, wei yɛ me wɔfase, wei yɛ me godfather, ɛnde ɛkeka ho na wɔde saa afoɔ no aba abɛwurawura mu ato aba de ama wɔnom. Ɛno na ama nnɛ titenani a wɔda akuo no anoɔ, Owura Abubakar Sadiq, wɔno nso asɔ de kyerɛ sɛ, sɛ nsusuan paa sɛ sei ara na ɛbɛkɔ no deɛ a, ɛnneɛ yɛn deɛ abatoɔ mpɛsoa so, agye sɛ aba no wɔtu de hyɛ da. Abusuafoɔ yɛntoa so ɛ na yɛgu so adem wɔ Ɔsono Kokoku NPP amanyɔkuo no mu ne wɔn abatoɔ no a wɔn ba abɛto no wɔ mpɛsua mpɛsua ahodoɔ so ɛyɛ awura no ma ɛbɛtuatua amanyɔkuo no anoɔ ama amanyɔkuo no akɔ nkaneɛ na ɛno na Dɔkta Emmanuel Amankwah Vetting Committee a wɔn tena ase adosodoso awura no ma wɔn pɛ diberɛ die wɔ amanyɔkuo no mu no baako wɔ na ɛdi so ntintiman na ɔde afutuo akɔ mpanimfoɔ no a wɔn pɛ diberɛ die wɔ party no mu sɛ wɔn nyɛ ahwɛyie paa wɔn bɛbɔ ntoa Akyi no ɔman Ghana ne ntuodo ne ne ntuasa soɔ akɔ akɔyɛ campaign. Wɔn nso ara na wɔn ankɔ ankɔdi atɛm. Anyɛ w'adwene sɛ worekɔ akɔgu wo nua anim ase ansa na ebia delegates, atuahene ne asiahenefoɔ no aba abɛto aba ama wo. Wɔka kyerɛ wɔn pren, ɛnyɛ prenfa, sɛ wo a wode bɛyɛ atɛnnie, wo a wode bɛyɛ kasatwitwie, wo a wobɛyɛ w'adwene sɛ wo deɛ w'ano ɔya, worekɔdi atɛm no, wɔka kyerɛ wo pren, ɛnyɛ prenfa, sɛ aba no woan koraa woanhwɛ yie a wonnya. Wɔde saa nsɛm yi to dwa wɔ aberɛ a na Bɛkɔɛ abatoɔ mpasua so ne Odotobiri abatoɔ mpasua so awuranom a na wɔrepɛ diberɛ adie na wɔadosodoso wɔn mu nyinaa awie na na wɔretu wɔn foɔ sɛ wɔrekɔ no wɔnkɔka wɔn nsɛm nkyerɛ amanfoɔ na wɔnnyina so nto aba ma wɔn sen sɛ wɔbɛyɛ wɔn adwene sɛ wɔrekɔ akɔdi atɛm akɔ akɔsɛe ne nua. Ɛba saa nso so a ɛbɛsɛe amanyɔkuo no ma break the age bebrebe no a wɔreka no ɛbɛkɔ akɔyɛ hwebuada. Wɔnhwɛ wɔn kasa mu yie, na wɔmpere nkabom, na wɔmfa nyɛ wɔn adwuma. Wɔnhwɛ yie na wɔankɔ ankɔ destroy wɔn opponents because wokɔyɛ saa a, wo destroy wo opponent a, ɛyɛ party na wo destroy no. Kɔ na ka kɔtɔn wo ho deɛ wobɛtumi ayɛ. Yɛ sure sɛ electorate no sɛ wɔbɛto ama wo a, ɛnyɛ obi a ɔba abɛdi no atɛm na wɔbɛhwɛ so de ato aba ma wo. Nti obiara nyɛ campaign a ɛyɛ korɔgyee a atɛmdidie biara nnim ɛne mafia mafia amanfoɔ tumi yɛ amanfoɔ no wɔn nyi firi wɔn akwan because they will say yɛ yɛ breaking the eight but I think sɛ so far over 95% wɔtumi asieli through. Ɛma yɛ sure sɛ wɔn bɛkɔ na wɔn akɔ akɔ prepare na wɔn akɔ wɔn elections. Yɛn pɛ sɛ nsɛm bebree bɛba mu ɛna sɛ yɛni any evidence yɛni any legal backing bi a yɛn waste yɛ time koraa to ebi a yɛbɛyi obi afiri mu anaa bisa no we didn't do that. Yɛ making sure sɛ constituency bi a yɛ yɛ check yɛ no ɛwɔ sɛ Grounds no yɛ fertile ɛna ɛyɛ soft na wɔtumi kɔyɛ wɔn adwuma ɛnti so far. Abusuafoɔ, Dɔkta Emmanuel Amankwah, Vetting Committee a ɛyɛ adwuma wɔ Asante Mantam ase no na ɔyɛ titenani a wɔda ano na ɔtu wɔn a wɔrekɔpɛ diberɛ die foɔ no. Owura Benjamin Oduro Bosompem yɛ panyin kwankyerɛfoɔ yɛ a Switch-Up Ghana wɔda no wɔ ɔman Ghana mu. Wɔde ato dwa ɛkyerɛ sɛ ɛberɛ no awie du sɛ ɔman yi amammerɛ ne amanneɛ Yɛn sika twitwiridie no a yɛwɔ ɛnnɛ yi ama Kwasi Buroni de n'amammerɛ aba abɛsan Kammuo no, yɛtumi yɛ nsesaeɛ pa wɔ mu. Wɔ so ɔman no yɛmmɔ yɛn ho so ɛsiane sɛ Ghana nyankoropɔn Twedeampɔn wannye aborɔ. Ɛnneɛ ɔman yi mu cement koraa wotutu mu na de biribi hyɛ hɔnom a, ɛtumi fifi yɛ ade papa ma no yɛ yie. Ne saa no nti no saa nnoɔma no a yɛato atwene no nyinaa no, yɛnsan mmɔ yɛn ho so nkɔfa mmra biom na ɔman yi mmɛyɛ nsɛnnahɔ na daakye nkyirimma ntumi mmɛto so. Wɔresan sɛ wura nyina to dwa wɔ aberɛ a Na wɔpaw SwitchUpExperience dot com ɛho ntoma wɔ Asante mantam mu. Seesei a yɛhu sɛ bebree no ara bɔ Ghana din wɔ amanaman so a, yɛhu no sɛ malaria nsɛmbɔne nko ara na ɛkɔ so wɔ ha. But yɛhwɛ a, yɛwɔ nneɛma bebree a yɛnyi nkyerɛ amansan no. Wokɔ Buti Falls, wokɔ Wli Falls, yɛwɔ nneɛma bebree a yɛnyi nkyerɛ amansan no. Nti wei nyinaa no, yɛayɛ yɛn adwene sɛ yɛpɛ sɛ yɛyi kyerɛ amansan ma amansan hu sɛ yɛ so yɛwɔ adeɛ oye. Woba yɛn app no sɛ yɛbɛ launch no in September no a, fiti hotels, apartment, restaurant, biribiara wɔ so to the extent sɛ hospitals wɔ so, insurance packages wɔ so. Enti wokɔ hɔ a, ɛno kwan sɛ wokɔ hub biara so kɔyɛ biribiara biom. Deɛ wopɛ nyinaa wɔ so. Wopɛ sɛ otu kwan kɔ Buti, kɔ bia, biribiara wɔ so. Ɛna deɛ ɛyɛ dɛ ne sɛ, bebree no ara ba a, wɔpɛ sɛ wɔn ne wɔn ne Ghanafoɔ no tena hwɛ. Enti wo a wompɛ sɛ wobɛtena wo hotel na wopɛ sɛ ɔtena Ghana fie mu no, yɛne abusua abusua bi akasa a wɔn ani akyɛ yie paa, wɔn adɔkere wɔ ɛm. Sompa 93.1. Ɛno akyi no na yɛne Owura Franklin Leonard, wɔno yɛ panyin pa abadiakyiri a Youth Employment Authority wɔda no, wɔno nso de afutuo maa mmabunu. Sɛ wohu mmabunu a, ɛnyɛ sɛ sɛdeɛ wɔretena ase de wɔn nsa hyɛ wɔn dɛmire fam, but wɔpɛ sɛ wɔyɛ biribi. Wei yɛ mɛbrɛ mafa Ghana bakwasɛm sɛ mmerɛ du sɛ Ghana yɛbɛkyerɛ yɛ bakwasɛm na mpo yɛn a yɛwɔ Ghana, yɛwɔ amanɔne, afoforɔfoɔ a wɔwɔ amanɔne a wɔpɛ sɛ wɔba Ghana ehunu yɛ abakasɛm, wɔde ba in the modern way, because ɛwɔ aburokye sisi anaasɛ type in about Ghana anaa ne broni bi kasa about Ghana, ɔfo sɛ yɛda nwuram na yɛkyɛ nsi sɛbe nnoe ne nyata adwane afiri mu hɔ. But this is the time a for the first time no, I stand to be corrected, but for the first time no, obi afa bɛbuna afa ato ne ho sɛ ɔbɛtɔn Ghana, ɔbɛkɔ into communities, ɔbɛkɔ ahemfo hɔ na ɔne ahemfo akasa na ɔmo akyerɛkyerɛ ɔmo abakwasɛn mu na yɛnhu sɛbe mpuntum nnwuma ne ɛneyɛ papa a ɛwɔ yɛ communities ne yɛ regions. Nti I think sɛ it's a happy day for Ghana and I wish sɛ mmabunu bebree a sɛbe ɔmo te fie sɛ yɛnyɛ biribi nyɛ, yɛnyɛ adwuma nyɛ, if they can think wisely and they can think smartly a, I think sɛ wɔn bɛtumi aboaboa biribi sɛ ano ama wɔn nso no abɛyɛ krabɛhwɛ ama wɔn daakye. Nea yɛte ne nkan yi ɛyɛ panyipa bɛdi akyire yi a Youth Employment Authority wɔda no, Yɛwura Franklin Leonard. Abusuafoɔ, yɛntoa so ɛne yɛmfa mo nkɔma mpanin dada John Dramani Mahama hɔ gonja de hye konkro ɔte gyatagoma so ɔprɛ ɔsoro wedeɛ. Ɛhɛn papa yi wɔde afutuo akɔ ama ɛyɛ abibire mama ma mpanimfoɔ sɛ baabi a yɛgyina seesei no, yɛnyae sɛ kyenkyene nkyerɛ yɛni da Kwasi Kɔkɔɔ soɔ sɛ ɔno na de biribi ɛbrɛ yɛn, na mmom yɛmfe yɛni nto yɛ mmɔdemmɔ ne ahoɔden so sen sɛ yɛde yɛni bɛkɔ akɔto Kwasi Kɔkɔɔ so abere biara. Wɔse nnuane mu nyinaa yɛdie, nnuane a yɛdie nyinaa no, seesei ɛkɔ bibini n'ani ɛda Kwasi Kɔkɔɔ so sɛ wɔno na mfa mmerɛ noɔ, titiriw ne mmo ne atosodeɛ nom, ntoosu ne gyeene no mu nyinaa. Seesei yɛne da Kwasi Kɔkɔɔ so sɛ wɔno na mfa mmerɛ wɔ aberɛ a yɛn nsase ɔdomfoɔ Twɛdeɛ mpo Nyankrompɔn de adom yɛ so no, ɛneɛ sɛ yɛkɔɔ taale so koraa na wode biribi hyɛ hɔ nom a, ɛbɛfifie ɛde aba. Mampanin dada John Dramani Mahama de saa nsɛm to dwa wɔ aberɛ a na African Business Conference ɛrekɔ so a Harvard Business School mpanimfoɔ na ɛhyehyɛeɛ a wɔkɔkasa wɔ aseɛ no. Wɔkyerɛ sɛ baabi a ɛgyina seesei no, ɛka ɛmene amanaman mpanimfoɔ ne amanaman a ɛwɔ abibire mu ase paa, na sɛ yɛma yɛni ayɛ den na yɛma yɛni ada hɔnom na yɛhyɛ aseɛ sɛ yɛbɛdi dwa na nneɛma bi a Twɛdeɛ mpo Nyankrompɔn de adom yɛn, yɛanye adwene sɛ yɛsesa de akɔ akɔma Kwasi Kɔkɔɔ ama no adaadaa ani asa de abrɛ yɛn, aba abɛtɔn naboɔden de ama yɛn, na yɛankase yɛ nsakyerɛ mu nneɛma a ɔde adom yɛn, yɛ kookoo, yɛ nnua ne nnɔbaeɛ ahodoɔ a ɔde adom yɛn no, sɛ yɛnsakyerɛ ni na yɛde ayɛ ɛne papa a, ɛbɛboa ma yɛdwadie ho nsɛnsɛm atumi agyina yie paa. Ɔsɛ nea ɛkɔ so wɔ Russia ne Ukrainefoɔ ntam sɛ yie no, ɛne abibire ma mama mpanimfoɔ nyinaa ɛka mu kaw saa, nanso sɛ yɛyɛ nhyehyɛeɛ yi a, ɛnka yɛmfa yɛni ɛnkɔ nkɔto ɛyɛ Russia ɛne Ukrainefoɔ so, ɛfiri sɛ wɔyere a yɛhwɛ anim sɛ yɛn nsa bɛka firi Russia ne Ukrainefoɔ hɔnom no, Twɛdeɛ Mpɔgyankurompɔn de bi adom yɛ ha. Nti sɛ nka yɛsakyerɛ yɛ nneɛma ani na nka yɛatoto no yie ɛde hyehyɛ papa agu akwan mu a, ɛnyɛ sɛ da biara no yɛde ani ɛkɔ akɔ akɔto ɛyɛ buroni so sɛ ɔno mom ɛna ɔne di na ɔma yɛ bi nie. Na headmistress yi a Yɛasantewa Girls Senior High wɔda no Watwema Nwabiagya South kuropɔn no mu, ɛyɛ Maame Felicia Dankwa, wɔde ato aban no anim sɛ wɛdeɛ wɔ srɛ no ada sɛsi a no baabi aduru no, sɛ aban no kyekyɛ nhyira nsuo no a, wɔnhwɛ sɛ bɛtumi aso wɔn soɔ. Wɔkyerɛ mu sɛ nnɛ wɔahwɛ pɛtɛtakrama ahunu sɛ saa STEM nhyehyɛeɛ no aban no pɛ so ɔde ba no, ɛbɛboa yie papaapa ma sukuu sukuu ahodoɔ no wɔnom nso atumi atu mpɔn. Awerɛhosɛm no sɛ wɔkɔɔ yɛ Asantewa Girls Senior High School a, abusuafoɔ, adeɛ a ɛfrɛ sɛ science lab no, akadeɛ ne nneɛma ahodoɔ bi a wɔbɛhia sɛ wɔde bɛdi dwuma wɔ hɔnom no, ɛyɛ atɔ ape de ama wɔnom. Ɛno nam so ma headmistress de ato dwa akyerɛ aban no sɛ wɔnom a wɔnom wɔ na berɛ a aduru soro yi, wɔn nsa ntumi nka bi. Wɔde saa nsɛm wei nyina to dwa wɔ aberɛ a yɛ Asantewa Old Girls Association na wɔn mo yi mpanyinfoɔ twotwo wuro yi a wɔbɛdeda ɛyɛ ekuo no anim bere tiawa bi mu no, ɛna nam soɔ ma headmistress wɔde asɛm wei ɛto aban no anim. Sisia yi deɛ, deɛ ehia paa yɛ science lab. Government ama yɛn GNPC science lab, but biribiara nim, ɛyɛ empty room. Ɛna yɛ science lab dadada no nso, biribiara ni hɔ, no equipment. De wokɔhwɛ sisia a, ɛbɛyɛ awerɛho sɛ ɛhɔ na yɛde aprepare adehyeɛ science student no. Nti ɛno deɛ, as I speak now, government bɛtumi ayɛ biribi ama yɛn a, ɛna yɛ first year nso aba no, yɛayɛ adeɛ, yɛagye bebree, but we still have few of them to join us. As I speak now no, yɛnni beds. Ɛnna ma request dada sisi a, yɛama yɛn 600 chairs a wɔn fix ama yɛn. Wokɔ akyire kora bɛhu sɛ wɔn fix ama yɛn, but yɛhia sisi a deɛ, yɛhia beds a yɛde bɛ nkora no bɛda so. Na afei government adom yɛn. classroom block na asa, we wouldn't ask for more again. In fact, Yaa Asantewaa has been a unique school. Yɛ expect sɛ parents no, ɛwɔ mu sɛ government ama mo biribi biara, but there are other things a ɛsɛ sɛ parents no ara provide ma nkwadaa no, sɛ wɔn books, sɛ wɔn calculators, fie aba school mu. Student no nso a wɔn aba no, yɛ expect sɛ wɔn bɛsua term biara, old ones no, wɔn yɛ so many things for us. Wɔn a wɔkɔ no yɛ nnoɔma bebree, yɛnim sɛ wɔn aba yi nso bɛyɛ bi. One, wɔn kaa sɛ wɔn pɛ sɛ wɔn yɛ sick bay ma yɛn immediately, but wɔn baeɛ staff room, wɔn hu sɛ staff room no ɛnhyɛ da nyɛ ɛnsɔ ani. Ɛno akyi no na Yasantoa Old Girls Association President a wɔn ayi no foforɔ, wɔde hyeɛ Awurammaa Tagyamfi Boateng, wɔn nso de afutuo ma akuo no. Adeɛ baako a mɛka ho asɛm paa yɛ ɔdɔ, ɔdɔ ne fakyɛ because yɛn nyinaa yɛbaa sukuu obi wɔ hɔ a obi tia ne nan so, bi administration head anaa biribi obi tia obi nan so, obi ankasa yie nti bitterness hyɛ binom mu a wɔmpɛ sɛ wɔbɛnya biribi koraa ayɛ wɔ school no, they don't want to have anything to do with the school or the association. Ɛnnɛ me speech a memaeɛ no was centered on forgiveness and letting go of all bitterness. Ɛno nti no mɛka akyerɛ wɔn sɛ momma yɛmfa bɔne bi a obi de obi yɛɛ obiara no yɛnyɛ dɛn yɛmfa nkyɛ, yɛmfa school no dɔ no sɛdeɛ yɛn school no slogan no si teɛ, love and service no, yɛmfa nyɛ adwuma na yɛmma yɛn school no nso mmɛyɛ krabɛhwɛ te sɛ deɛ yɛbɔ school bi din, yɛbɔ Prempeh College, yɛbɔ Gehie a na obiara hu sɛ ei mmaa wei deɛ wɔyɛ strong, na obiara hu sɛ mmaa yɛyɛ akokoɔdurufoɔ ɛsiane sɛ Yaa Asantewaa no a ɔko gyinaa ɛko ano ko maa Asanteman no ɔyɛ ɔbaa akokoɔdurufoɔ nti ne mma ne yɛn nti ɛwɔ sɛ yɛgyae bitterness, yɛde bitterness no nyinaa to fam na yɛsɔ saa akokoɔduro staff no a Yaa Asantewaa sɔɔ mu no a ɔde kɔgyinaa ɛko ano no yɛsɔ mu na yɛde kyekyere association no na yɛde kyekyere sukuu no na sukuu no bɛyɛ krabɛhwɛ sɛ ɛbɛyɛ a obi te baabi na ɔbɔ Yaa Asantewaa din a ɔbɛka sɛ ei sukuu wei ɛnneɛ ɛyɛ Yaa Asantewaa ampa ɛsiane sɛ mmaa no wɔyɛ akokoɔdurufoɔ. Adeɛ baako nso so a ɛka ho no yɛ education like nkwadaa no the standard of education ɛne discipline a yɛmpɛ sɛ wɔbɛto no agyegye mu. Wei ne yɛn botaeɛ pa ara a yɛpɛ sɛ yɛgyina so na yɛko ma ekuo no ɛne sukuu no. Nti. Ɔdehyeɛ Awurama Atta Gyamfi Boateng yɛ President yɛ a Yasantoa Old Girls Association wɔda ano. Abusuafo, yɛnnyina wei so ɛnnɛ anɔpa yi nsɛm a yɛboaboa ano de bɛsom mo no yɛmfa mu nsi ase, na mmom yɛrekɔ France kakraa bi. Francefo akɔ akɔto aba ma wɔn mampanin Emmanuel Macron adi nkonim. Yɛ a seesei ɔsan bɛtena akonnwa so five years yɛaka ho. Yɛ sɛ ɔnya 58.55 percent a ɔpanin baako a na wɔne no si akan paa ɛyɛ Owura Le Pen no, wɔno no nyaa 41.45 percent a wei di adanseɛ sɛ France manpanin Emmanuel Macron asan adi nkonim bio a ɔretena akonwa so mfeɛ num. Wahyɛ bɔ sɛ ɔman no a ɛmu akyekyɛ no ɔbɛhwɛ sɛ ɔbɛka wɔn abɔ mu na wɔn atutu anamɔn akɔ mpuntuo ne asomdwie ne nkabɔ mu. Yɛmfa kaseɛ no nsia na adeɛ akyeɛ bia. Okay, yaw, you're looking good this morning. And my sweet uh, lady delivering big dreams in small packages. Yes. Aje wakɔ deɛ. Ɔsi don't mind the body. Uh, mind the engine. Mind the engine. Ee anɔpɛ mu ka nsɛm kyerɛ me. Ɔkɔ deɛ Morosa na aho te sɛn. I hope your weekend was good. Thank God. Yeah, how was your weekend? Akonta din. Biribiara da din. Weekend yi deɛ yɛde kɔyɛ ɔsom. Ɔsom agya kɔyɛ nyame adwuma na. Wokɔyɛ de? Nyame adwuma na akonta yɛ a wakyerɛ me ɛno ara na. Ɔso ne me fie yeye. Okay, just join me quickly. Hello, my name is Omani Odubachi, your man in the morning. Tune in to 93.1 FM. This is Sumba 93.1 FM. Hello, my name is Omani Odubachi, your man in the morning. Tune in to 93.1 FM. Okay, welcome back. Na anɔpa yi atena ase firi saa mmerɛ yi akɔpem nnɔnkron pɛɛ mu no. Uh, Nana Akomea aka asɛm bi, former director of communication ɛma NPP. Ɔsɛ onim sɛ NPP is very unpopular now, but they will change the trajectory and the narrative. We are aware NPP is unpopular now. We will change that before 2024 polls. How are they going to change it? Na ɔreacte to the London-based economic and political analyst, Economic Intelligence Unit nsɛm a ɛbɛtɔɔ dwa anaa no, ɛna ɔka sɛ in a 5-year forecast for Ghana, ɔma po sɛ 2024 it's possible NDC can win, na mmom ɔmo nyi ɔmampanin John Dramani Mahama mfiri mu no. Ɛna ɔka sɛ sesia yi deɛ, sɛ wohwɛ mu paa nokorɛ, wokɔ Ghana sisi ase ɛsɛ ɛkɔto aba ahwɛ NPP nya baabi nyina. Na mmom ɔka kyerɛ obiara sɛ ɛnu 2024 na yɛpɛ party a Ghanafoɔ bɛto aba ma na ɛno ne NPP. Nana Dankwa Akufo-Addo so obɛnya nka ɔbɛhand over ama NPP ni ɛwɔ 1st January 2025. Can that be possible? Yes, we can. Yes, you cannot. Depending on the performance of this government, the second term. Aban no bɛtumi de free SHS akasa, yes. But ɛnɛ 2021 to 2024, Ghanafoɔ nneɛma a wɔn gu so ahyehyɛ ne sɛ economy no bɛgyina ne nan so. A lot has come to rely on the economy and jobs. Mmabunu dodoɔ no a ɛkyɛne out of the universities are looking for jobs which are not available. Aban no ɛɛto biribi a ɛfrɛ no startup. YouStart, NYNEIP, ɔmo ma nkurɔfoɔ startup capitals. Akɔ akɔgyina baabi pɔtee bi na ɛnru fam anaa? Because obi wɔ hɔnom a wɔwie sukuu, yɛkeka saa nneɛma wei, borɔfo wei nyinaa nso so, ɔpɛ baabi apɛ sika de ayɛ adwuma a onya. Procedure no a yɛfa mu de sika no ma mmabunu no ɛna ɛyɛ so cumbersome anaa? NEIP ɔmo panyin sɛsi a CEO ɛyɛ Kofi Nkansa, Asante Akyem de hyɛ wɔn mo nhyehyɛeɛ no ɛte sɛ kane na yɛwura John Kuma na ɛwɔ hɔ. Ababunu bi asi pɛ sɛ ɔpɛ sɛ ɔyɛ adwuma pɛ sika, onye sika kakra de hyɛ biribi ase, procedure no asɛ borɔfosɛm no yɛ adɔɔso. Na nea ɔnkɔ sukuu da, ɔno nso so ɔpɛ sɛ otu saa anammɔn no, ɔno nso kwan bɛɛ nea ɛbɛfa so aboa no? Yɛbɛyɛ amanyɔsɛm no nyinaa, but ɔmampanin abɛdi akyire, the Vice President Alhaji Mahmoud Bawumia, se yɛyɛ dede no nyinaa, the economy is what you feel in your pocket. Anaa no ɔkasa ɔkasoa no Pentecost hɔ no, nsɛm a ɔde to dwa no o, wɔse election so deɛ yo so nipa bɛ ani bɛgye party bi ho, onipa bɛtena ɔman mu na ɔsɛ ɔman no ayɛ yie a, it is what you feel in your pocket. Anɔpa mi busa o, how do you feel in your pocket? Are you running a personal budget deficit of about 80% like Ghana? Amemmo no ɛkɔ sɛe, yɛfiri baabi ne abɛduru ha o. Sometimes when I listen to certain people and the way they are talking, it is as if, sir, they have become overnight angels. Sometimes when you hear certain comments coming from certain quarters, hey, Ghanafoɔ, baabi anyo saa o. But at times you hear certain comments and as if, say, from 2016, everything was so cozy, rosy, and all of a sudden the party that came to power has destroyed almost virtually everything. No! Mama mane medru bi a meyɛ sɛ we make people prophets by their proclamation, because ɔmampanin dada John Dramani Mahama se Ghanafoɔ yɛyare awerɛfie, and genuinely it is true. Mebɔ ɔmampanin John Dramani Mahama din ya no, ɛna African Business dwumadi a ɔmo kɔdiiɛ a Harvardfoɔ ɛna ɛtu ho anammɔn no, wɔde nsɛm bi ato dwa. Na ɔno deɛ, ɔse COVID no baeɛ no, countries ne bi atumi abɔ ɔmo mmɔden wɔ abibire mu hanom a ɔmo pagya yie, na mmom Ghana yɛanhyehyɛ nneɛma yie. Eti COVID ne baeɛ no, tie mi yo, ɔse Ghana na yɛnni biribiara deɛ ho gyina so, nti COVID ne baeɛ no, the foundation was weak, nti adwira gu. Na Nyame yɛ adom a yɛnya a windfall of over 33 billion. Nanso ɔse wohwɛ mu a, ɔmampanin Nana Dankwa Akufo Addo Sika na COVID de baeɛ no, ɛno na ɔde kɔ pere elections a wɔnyaa sɛ by hook or crook ɛwɔ so ɔwin no nti no, ɔde COVID sika no kɔtwa n'anum a ɛkɔyɛ election. Ti asɛm a ɔka nyinaa ne sɛ NPP foɔ, COVID sika no, election 2020 na mode yɛɛ. Nti at the international forum no, asɛm a ɔmampanin dadaa ɔde to dwa no, ɔsɛ amammuo no sɛ saa sika no wɔ hɔ a, nka ebɛtumi ama Ghana apagya ne mu, na mmom Nana Addo ne ne dɔm NPP foɔ, ɔmpɛ sɛ ɔmo win elections naa nti no ɛna ɔmo ayɛ dɛ ɔmo de sika no ɛkɔ elections. It takes me back to 2016 when we were going for election 2016. Na NPP foɔ nso ɛ accuse NDC sɛ sika ɛwɔ ɔman mu hanom, wɔn de yi kɔ elections. Na wohwɛ 2012 elections, yɛto aba no wie a, ɔmampanin John Mahama ne nkasayɛ mu yɛsi awe ɛnam nam na aka dɛ dompe na ɛbɛtɔ dwa sɛ about 3.5 billion Ghana cedi at that time was spent on the elections. Ɛno nti na ama ahokyerɛ aba dum so, ɛbaeɛ ne ho nkorɔ ne ba nyinaa ɛkɔ wi aseɛ no, ɔmampanin dada John Mahama, Ghanafoɔ kaa sɛ ɔmmɔ ne ho mmɔden ɔnkɔtena nkyɛn, ɔkɔtena nkyɛn. Nana Addo aba, ɔde mfie 5. Ghanafoɔ, mebusa, before COVID na Ghana te sɛn? After COVID, post COVID, what is the situation now? Ahokyerɛ no abaa to the point sɛ yɛgye yɛn ho anye na ɛyɛ Nana Addo Dankwa Akufo Addo na solely ebetumi de ahyɛ no. Yes, everything rises and fall on a leader. Eti sɛ ɔka kyerɛ me sɛ obi foforɔ na mi musa na yɛ musa, wobɛkae berɛ bi kanea ne dum a na nyɛ ɔmampanin dada na dum no, yɛsɛ ei, yɛ ɔmama agye ne kanea. Ɛnɛ yi sɛ nneɛma ɛkɔ a, people are asking sɛ, can NPP change the fortunes? Wɔn mo ba akɔto aba. Sompa 93.1. Maame ma yɛ aboa ma akɔ aba yaw adansewa na ho te sɛ ei, wokɔ ba na so w'ani mu seresere bi sei. Woma yɛ fertilizer saa deɛ na vim no aba. To akɔgye fertilizer aba. Daabi, wode gu fam ma yɛn. Daabi, meka deɛ wode gu. Ɛsɛ ɔno a. Ɛnyɛ me fertilizer. Ɛsɛ ɔno a. Meka fertilizer na a wogye ne weekend yi. Fertilizer. A ɛkɔgye ne weekend yi. Wabu bi kura gu gallon mu aba. Wabu bi aba. Wabu bi agu gallon mu aba. Metamfo ate me yale ba. Ɔbɛbu ne tɔtɔt adaso a weekend no te sɛ. Yesu adom na ɛbɔkɔɔ, Nyame adom. NPP foɔ, 28 ɔmo kɔ constituency elections na nsɛm no a ɛba no akɔyɛ te sɛ bɔɔl aso gya bi sɛ ɔmo ahwɛ ne yie a, constituency elections wei ebetumi aha wɔn. Sɛ wotie Nana Kumi a, ɔso wɔnim sɛ NPP foɔ yɛ unpopular now, na mmom 2024 nnuro no na ɔmo asesa nneɛma wowɔ hɔ a, na ɔte sɛ Nana Dankwa Akufo Addo last weekend yɛ a ɔkɔbie factory bi ano ɛwɔ ɛyi kurom hɔ, yɛfrɛ wɔ sɛ Ningo Prampram. Ningo Prampram. Sam George hɔ. Sam George hɔ. Sam George kora kasae na akɔyɛ sedeɛ ne ade, but oh, asɛ Ghanafoɔ ani ni the One District One Factory na Nana Addo yɛ no ho, asɛ obiara ɛhwɛ the immediate adeɛ a obɛnya wɔ ne bɔtɔ mu. Nti no akɔyɛ te sɛ deɛ aban no yɛ sesi a, akwan nom ne nneɛma bi aban no yɛ kɔ, obiara adwene ni so ɛbɛba saa, because NPP na opposition a nka wɔn bɛyi wɔn ani afiri hɔ aka nsɛm a ɛni so wɔn ka. Sompa 93.1. You see, aberanteɛ a ɔbɛtena hɔ, Patrick, ɔsɛ opposition yɛ dɛ, Patrick Atua. Ah. Ɔsɛ hell koraa me. Ɔsɛ eduabɔ. Obi bɔ opposition ma wa mɛnye. Ɔ kyɛ sɛ ni kwan sɛ ɔkasa ne ho koraa bi obi ka sɛ. Yɛatwe abɛyɛ koe ayɛ boɔ. Yeah, mami, tie on Nana Kumia's comment. Where did NPP become unpopular? Ɛdeɛ na esi yɛ. Ah, NPP goes to election 2020, win 51 point something percent. Sompa 93.1. Now all of a sudden, within a space of 2 years, The approval rating of His Excellency the President has dwindled. When you mention the Vice President, is it sɛ ne opponents ɛna ɔmpɛ sɛ ɔmo smear no enti na ama sɛ baabi a bɛfa no Bawumia deɛ, mempɛ sɛ yɛbɛte ne nka koraa Bawumia? You hear this on social media. What happened? Ah, at this point ɛma NPP bɛyɛ unpopular, mɛma Nana Akomea bɛka sɛ ɛdɛn, onim sɛ yɛyɛ unpopular nanso yɛbɛsesa no. Sompa What happened? 93.1. Ankota, sɛ wɔ sɛ wɔmeet amanfoɔ expectations, woba woka asɛm bi kyerɛ me sɛ meba a mɛyɛ baako, mmienu, mmiɛnsa, nnan. Ɛna saa baako, mmienu, mmiɛnsa, nnan no a wokaa sɛ wobɛyɛ no, menhuu no sɛ wɔ sɛ mehu sɛ adeɛ no ɛɛba anaasɛ adeɛ no wɔ hɔ wayɛ ampa so ho. Nti ɛnyɛ sɛ bi a obi na ɛsmɛ ɔmo anaasɛ obi na egu ɔmo ho fi. The reality has The caught up with them. reality na amanfoɔ ɛna sɛnea NPP foɔ maa Ghanafoɔ hunu yɛ no, one NDC ɔmo di sika yɛba yɛbɛkyi ɔmo agum, amanfoɔ busa sɛ akosi sɛi so ho. Ɛno no deɛ, ɔmo de akɔ akɔgu in 2020 elections no. That's right. 2024 no ntumi mɛkasa asɛm no Sompa ɛmfa nkyerɛ bio. 93.1. Ɔmo ma yɛhunu sɛ korɔ katase, even President Nana Addo Dankwa Akufo-Addo nipadua no ɛne ne The ne su embodiment of that Nana Addo man. Dankwa Akufo-Addo no kyerɛ yɛ sɛ papa no ma ɔkorɔ no da obɛdi minister odii no for 8 years no, wanyɛ akatua da, wanyɛ aban kaa da. Wantena aban fie Wantena da. aban fie da. Per diem yɛ sɛ Per diem wanyɛ da. wanye bi da. Ɛti sɛ saa nipa wei That's si it. obɛdi ɔman so na Obedi MP for about sɛ 12 years o, sɛ 12 years ne running salary ɛwɔ ɔde kyɛ ne Abuakwa. constituency foɔ no saa sɛ ɔmo nfa nyɛ adwuma ɛmoa constituency no. Eti yɛnya saa deɛ nipa na no asesa ɛwɔ saa nipa no ɛna yɛ kɛn ɛyɛ sɛ wɔn mo atwa ne ho ahyia That anaasɛ is it. dɛn? Saa president no a na odi MP a na ɔyɛ minister a wanyɛ akatua da, obedi MP wanyɛ akatua da, wanyɛ aban kaa da, wantena aban fie da, wanyɛ per diem ne allowances ne saa nneɛma nneɛma no da no, saa papa no na edi president no anaa? Ɛnyɛ no ne yɛhunu no, ɛnyɛ no ne yɛhunu no. Yɛhu President Nana Addo Dankwa Akufo-Addo sɛ sɛbisɛbi ɛ wɔyɛ the no nonsense type, wɔyɛ rough, wɔ bɛyi wafiri n'amambuo mu. Ɛma mekae paa mmerɛ a President Nana Addo Dankwa Akufo-Addo paw ne first ministers a ɔde wɔn bɛgyagya ne nkyɛn a na waka wɔayi kakra, wabakɔsɛm kakra ne adeade no. President Nana Addo Dankwa Akufo-Addo ne former President Kufuor ɛne former President of Nigeria Obasanjo, wɔn kɔyɛɛ forum bi ɛne seminar bi ma ministers no. Obasanjo ka kyerɛ wɔn sɛ man yi a ogyina hɔ yi, Nana Addo Dankwa Akufo-Addo, sɛ munim na mɛmɛka n'asɛm akyerɛ mo. Ɔmo ɔno kora ka to so sɛ woyɛ ne minister na sɛ woyɛ na appointee na wobɛpɛ sika a, Go to the private firi business. n'amammuo mu Ɔse kɔ. ɔse go to the private sector. That's it. Ɛma saa asɛm no, Obasanjo ne Kufuor mu nyinaa de bi to so sɛ Nana Addo deɛ, ɔno no ɔyɛ menka ne sɛ And no nonsense That's it. Ɔnsosɔ akwadwosɛm ne ayi dwirim ne katahyehyɛ so, nti masa woyɛ w'adwene sɛ Has the woba bɛyɛ saa de no a presidency mold Ɛnyɛ no has it molded ɛno ne question the na man anaasɛ wo nua ama na Kaba. yɛ abadaeɛ no aboro so anaa? That's it. Saa question no na wo nua Kaba kobusa no, the late Kaba of Asɛmpa FM kobusa no sɛ, President adɛ akonnwa no a Has wote it so no tamed you? amoa wo kakra anaa, tame wo kakra anaa? Because ne ne ɛsi ne mu no, nyɛ no ne yɛhu ne nɛyɛ o. President na wote ayi Nima no, na wote Nima candidate Akufo Addo a na wonya mmɛdi president no. Duba Nima nso ma Ghana no. Dadadadadada, nyɛ no ne yɛhu no saa ne ɛden saa menka ne sɛ wonsosɔ nneɛma bi so ne adeade no, Ebi so a yɛ nyɛ no ne wote yɛhu akyire no. a wanhwɛ yɛ a, sɛdeɛ ɛyɛ a na nneɛma so teɛ no, wowɔ akyire a, at times wanhwɛ yɛ a, wobɛkasa. When you're in opposition, you have the freedom to bisect your mouth. Wobɛdwa w'anum. Bɛdwa w'anum. Na mmom sɛ wobɛtena dwa no so a, ɛna one ɔn sɛ sɛsi a nso the youthful impetuousness we saw in Nana Addo during Kumi Preko ɛne saa Akunta, after 2012, Nana Addo Dankwa Akufo-Addo sesan koraa o. After ɔkɔɔ 2008 elections na ɔmo yɛ agbena agbena asɛm no a ebiri n'ani so no. Na nea ɛde na ɔde baeɛ no sɛ nyɛ nea no na ɔde Wɔde baa 2012 no na Nana Addo Dankwa Akufo-Addo suban sesan yi o. So sɛ si a no deɛ na But asesa. president n'akonya no ɔbɛtena soɔ no. Ɛno na ɛma woyɛ fie pani, enti ɛduru bi a adadwoa de ne haw ba, Akɔso Agyewa de ba so de ba, nti duruma bi a na abadaeɛ no adɔɔso. Akota, abadaeɛ. Ɛna sɛ si a so wanya mfeɛ 78 o. Ahemfo ne mpanimfoɔ bi a Nana Addo Dankwa Akufo-Addo kɔsra wɔn ɛne ɔmo kɔdi nkɔmɔ, ɔmo ka kyerɛ ne plain, mepɛ sɛ mɛbɔ ɔhene bi adin sɛ wo Nana Addo ne ato aba ma yɛnto ama wo Minister of Finance, yɛnto aba ama wo Minister of Trade. Yɛanto aba ama wo Vice President Alhaji Mahmood Bawumia. Yɛto aba ma wo Nana Addo Dankwa Akufo-Addo. Enti amammuo no gu a, yɛbɔ wo din. Ɛyɛ yie nso so a, yɛbɔ wo din. Ɛma ɔhene kɛseɛ bi ka kyerɛɛ no sɛ, Nana, wowɔ wiase mu sika nyinaa, woanya sika. Wowɔ sika, menim wo, Nana Addo Dankwa Akufo-Addo. Me ne wo abɔ bra, me ne wo anante pii. Wowɔ sika, sɛ yɛka sɛ sika a, wowɔ bi. Yɛ ɔman no na fa gye wo din. Na fa gye wo din. Akosi sɛn? President Nana Addo Dankwa Akufo Addo promisee yɛn eh, one district one factory. Ɛwom sɛ factory yɛ no, ɛnyɛ da ko adwuma, ɛnyɛ Right now, naawɔtwe the adwuma, last time ɛnyɛ I afe adwuma. counted, they say they've built 107 brand new ones plus the revamped ones. 107. Na ɔma ma yɛhu me Oh, wokɔ ha it should wokɔ ha reflect wokɔ ha on wokɔ the ha economy. so ho. Ɛwɔ market. Hwɛ akumfi juice sei. Ah, juice Ma num adeɛ bi aku juice. Sompa 93.1. Wontumi fa nko compare neɛ Saa nea ɛyi- ɛyɛ ɛyi- nenam no. asikyire nsuo yi a wɔde Yes. ɛma yɛn yi. Nanso so wonya bi mpo na watɔ. Nano mekɔbusaa neɛ sɛ menkɔ maame bi hɔnom wɔ Wow, look at Santaseɛ this nyinam nonsense. deɛndeɛ nam sɛ Look oh at this nonsense. na sɛ mo a moka You kyerɛ are me deɛ. producing aku aku juice. Ɛ nkwalaa ɛde ɛɛ baako no de sɛ ɛndeɛ obiara nim Nana Addo ɛma ne popular. Ayi. Nkwalaa nyinaa de Calipo na ɛkɔ. Yes. Na ofi sɛ sɛ if aku juice is competing with Calipo on the market a, Yeah. ɛnka ɛmma production ma nyɛ sika. That's it. But Wopɛ bi a woyɛ ayɛ wobrɛ. se yɛbie factory. But factory no ho akadeɛ no, toilet rolls a yɛbie ne sanitary pads a yɛbie, wonkɔ market nkohu sɛ wei Oh, ya- ɛyɛ ɛyi ɛɛ yɛaboa ma ɛyi Sanitary Pad Company Limited. That's it. Akonta adeɛ Wohunu. baako soso ne sɛ ɔmo nyɛ bold. Ebi a wei no made in Ghana under the one district one factory yɛntwerɛ ngu product no ho. No, made in Ghana adeɛ yɛtɔ deɛ. Ɛno ne asɛm na akɔso Made in Ghana adeɛ yɛtɔ. Oh, Na na ɛmo ɛmo sɛ bebree na ɛ ɛ ɛyɛ ɛmo wɔ ha Oh, nom a yes. amanfoɔ tɔ. Me ayi anwa mo bi no a Asante mo bi no ɛno no yɛ me dɛsen saa mo green hwan hwan ne hwan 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 mo. Adasoa ɛhefa ne kɔɔ yɛ a nti NPP ayɛ unpopular na n'akome ɛka sɛ yɛnim sɛ yɛayɛ unpopular nanso 2024 yɛbɛsesa nneɛma. Katakyie, Onyame nhyira wo anɔpa yi wame akwanya yi. Ɛyɛ normal. Aban biara duru ne mfie 8 a, ɔbɛkɔ a na ne ho tan ne ne ho ka kyɛn korɔmfoɔ. Wɔno ara n'amanyɔkuo no wɔwɔ mu no wanya tan wɔ mu. Tan a wanya wɔ mu ne sɛ obi susu sɛ obi didi agye obi. Enti obi didi agya obi no, me na meyɛ communicator. Ɛyɛ sɛ mepie abɔnten kɔbɔ ɔman no ho dawuro a, menkɔ. Ɛna makɔka asɛmpa a Nana Addo Dankwa Akufo-Addo wɔreyɛ ɛde akyerɛ Ghanafoɔ. Nti aban bi aduru ne 8 years a, na ne ho aba tan firi wɔno ara n'amanyɔkuo no a wɔwɔ mu no. Amanyɔkuo naa. Because ebi mu susu sɛ ebi mu didi agye ebinom. Na saa na teɛ Adadoa. Oh, ɛwɔ hɔ. Ɔmo didi. Oh yes. Ɔmo sɛ didie no bi wɔ hɔ na didie no ɔmo didi gya bi no na aboro so. Anti no, me a meyɛ communicator no, nyɛ me na mekɔbɔ dawuro. Ama obi adidie. Na opposition foɔ no nso ɛkɔm nti yɛahanhan yɛn ani ɛte sɛ nwona petewa a wabu aso. Sompa Na wɔn nso de yɛn ani 93.1. dasi aban no so ɛbɔ aban n'akyi yayayaya. Na Ghanafoɔ no yɛn nipa su no a NPP foɔ wɔn ama ne hu ne sɛ yɛn no yɛn mpa deɛ a yɛpɛ ne daakye o, yɛn nkyɛn ni ɛnɛ yɛ a na obi antena ne baabi. Ghana su no. Yes, ɛna NPP foɔ nso abrabɔ no, Nana Akufo-Addo nneɛma yɛ ne sɛ wɔyɛ nneɛma a benefit no bɛba daakye. Daakye ba yɛnyɛ ready for daakye. Yɛ free SHS yɛbɛhu sunsunsanso a bi and the After next 10 15 years. Exactly. After 10 years. Ɛna ɛyi factories yi sɛ ɔmo yɛ bi, hwan na ɛbɔ ho dawuro? Factories yi about 5 10 years going. Hwan na Ɛho ɛkɔbɔ nsunsuanso. dawuro no? Communicators yɛ mu na ɛna wɔn tete ba ɛbaa ho. Na Nana Akufo-Addo problem a wanya loyalty. Enipa wei boa me paa, nipa wei yɛ me paa. Ti adeɛ a ɔte ne hwewa so a sɛ bi eku wɔɔyɛ ne nyɛ yɛnyɛ reshuffle mpam no ɛma kuro n'anim nna hɔ ɛna wɔn hyehyɛ mu. Ti Nana Kɔmi asɛm a ɔka so ɔmo ayɛ unpopular na wɔn bɛsesa no bi ebeduru hɔ no ne apam hɔ nom bi reshuffle no aba ne apam bi no. Now why should Ghanaians be yearning sɛ people from outside ɛka kyerɛ Nana sɛ Nana sisa nneɛma mu, nanso still ah for 5 years one minister. Suba baako no na Ghana no yɛnkyɛn ne honhom na ɛwɔ yɛn ho no deɛ sɛ NPP star wei no Sompa wɔn asesɛm kakra 93.1. saa na ɛbɛsi. Na ɔmo fi sɛ ɔno nso sisa mu a na ɛsɛ ɔman no mɔɔ no ɛ. Na nka ɔman kɔhɛ mi kurom akyemfoɔ ɛbɔ yɛ mmrane sɛ akyem kwame no mbrɛ mu ɛna ayɛ akyem kwame no maforɔ galamsey asa no. Nso wokɔkye obi seesei a, yɛnto aba mma wo. Yɛnhwɛ aba a yɛtoeɛ. Baabi a yɛtu gold nyinaa wɔ Ghana ha nyinaa NPP foɔ lusu. Ah, wɔn lusu heavy. Because sɛ MPs ne nyinaa lusu. yɛse yɛnyae adeɛ no nso sɛ nti ɔman, da biara meka kyerɛ wo sɛ wowɔ ɔman mu na nnipa no bi te bea na wofiri nnipa deɛ mu ɛrekɔ mmoa mu a, woyɛ Goriat, woyɛ hwan hwan bɛdi president a Sompa ɛnyɛ yie. 93.1. Nti agye sɛ deɛ aduro Nana Akufo Addo no ɔnya nwum. Sɛ ɔnnya nwum nso deɛ a, Ghanafoɔ no nte aseɛ sɛ Nea ɔreyɛ no, ɛyɛ daakye. Na nipa bi a ɔno deɛ ɔnnwen daakye a ɔdwen seesei ara no, n'abrabɔ nkɔ yie. Sɛbe yɛn maame ne yɛn papa nom yi woo yɛn no, wɔyɛɛ sɛ sika bi wɔn bɛnya, wɔn bɛdi. Wɔn nhwɛ yɛ kakra a, ka yɛnte ha. Wɔn dwen yɛ daakye. Panin papa biara dwene daakye. Ɛna Nana Akufo Addo wayɛ din na wayɛ din no, seesei ɔman panin dua mate mante. Wɔntwe abɛn mmo yɛn. Wɔmmɛyɛ gidigidi biara na Nana Akufo Addo yɛsrɛ no wɔnyɛ reshuffle na mogya mono mmra mu ɛmɛkeka nneɛma nsisi mu na weinom yi a old horses yi a yɛ a yɛgyinagyina mu yi a Kwaku Agyemang mɛnum yi adeɛ a ɛmmoa yɛn. Ok ma me nkɔ eh, Akosua ɔmo nti Akosua ewie a ɔmampanin edi kan ma yɛn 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 hwɛ video no ɔmampanin dada ɛkasa wɔ African Business Network ɛna ɔka sɛ Covid sika no Nana Addo de kɔɔ elections ɛno nti na nnɛ ahokyerɛ kyenkyerenkye aba. Wayɛ krado a ma yɛntie no. The pandemic has had a generally deleterious effect on the economy of African nations, but some countries have ridden the wave more successfully than others based on the resilience of their economies, discipline, and prudent use of their resource envelopes in the period of this crisis. In my country, Ghana, our economy has emerged in extremely poor shape from the COVID experience. A ballooning deficit, double-digit inflation, a nosediving currency, increasing debt distress are some of the symptoms of a very ill economy. Ghana's case was easy to predict with the cavalier handling of the economy by the current administration, unbridled borrowing from the capital markets, creative misstatements of budget deficits and other critical fiscal figures were certain to come to a head eventually. Ghana went into the pandemic without adequate buffers and has emerged with a terribly battered economy. To make matters worse, a pandemic windfall of in excess of 33 billion Ghana cedis, which could have cushioned the economy, remains unaudited and is believed to have been used largely in the quest to win election 2020 at all cost. The pandemic has laid bare, once again, the inherent weakness in our public health delivery systems and our social welfare systems. Take, for instance, the testing of COVID-19 globally. A report compiled by McKinsey and Company showed that by May 2020, only 11 people per 1,000 had been tested in Mauritius, which had Africa's best record in that regard and had a population of 1.3 million, as compared to 166 per 1,000 people in Iceland, with a population of about 300,000 people. In Ghana, we could manage testing for 5.5 people per 1,000 for a population of 31 million people. Africa is still worse off in COVID-19 vaccine rollout. Out of 8 billion doses of vaccines distributed globally by the end of 2021, 3% had been administered on the continent, with only 8% of the over 1.2 billion living in Africa fully vaccinated. This compares with about 60% of vaccinations in high-income countries. It is my firm belief that Africa has survived COVID by the resilience imbued in us as a people by nature, and not by any skillful handling of the pandemic by any particular government. Enti deɛ moteeɛ no no, ma menkɔ ahoma no so na me ne Dɔkta Nsia Asare ntwetwe nkɔmmɔ. Ɔyɛ Special Adviser to the President on Health Issues. Dɔkta Nsia Asare, me maakye anɔpa yi. Ya agya mo ahene. Na wo mpom te sɛn? Me ho yɛ paa, na wo so ɛ? Nyame adom, me ho yɛ paa. Um, yɛfrɛ wo a, anaa no mo bie ne yɛfrɛ no Vaccination Day. a wɔsrɛ centres ahodoɔ sɛ nnipa no a wɔn anya wɔn paneɛ no bi nkɔnkɔwɔ. Megye di sɛ ɛkɔ so paa. Wobɛma wadi ho nkɔmmɔ kakra. Na mmom, ɔmampanin dada African Business Network a ɛyɛ Harvard Business School kɔdi nkɔmmɔ. Ɔse Covid sika no, ɛyɛ w'aban Afotu a wɔde ma ɔmanpanin nyinaa ne sɛ bro eh, 2020 no wɔn de sika no kɔyɛɛ elections. Anyɛ saa nka 33 billion in total no nka economy no apagya. Na mmom elections nti and by hook or crook mopɛ sɛ mo win nti covid sika no elections na mode kɔyɛɛ. Anɔpɛ Ɔdaroma mo yi ano sɛn? Deɛ mɛkyea atiefoɔ nyinaa. Ɛɛ mennim baabi a ɔse yɛkɔfaa covid sika 33 million a billion yɛde kɔyɛɛ elections. Ebi a ɔse bɛma no kyerɛkyerɛ mu kakra. Ɛɛ kasa deɛ obiara tumi ka deɛ ɔpɛ biara. Covid sika Sompa ɛɛ wokɔgye 93.1. covid sika no ade bɛyɛ adwuma a ɛyɛ specific a kyerɛ sɛ wei na ɔsɛ ɔde yɛ, ɔsɛ ɔde yɛ wei, wode nkrataa kɔ ansa na yɛde ama wo. Nti menhunu baabi a obi kɔfaa covid sika a ɔde kɔyɛɛ elections. Menim sɛ elections a ɛyɛeɛ no, ɔno nso baa elections no bi. Nti ɛhe na ɔno nso nyaa sika a ɔde bɛyɛɛ elections? Ɛwɔ sɛ ka yɛbusa no saa nneɛma no. Nti party biara hwehwɛ ne sika. Party ɛmfa covid ho. Party amma covid foɔ hɔ ammɛgye kaprɛ amfiri covid foɔ hɔ sɛ wɔn de kɔyɛ elections. Sika nso a yɛde yɛ elections no ankasa ankasa no, Electoral Commission nso de ne budget kɔɔ parliament na parliament approve budget no. Ɛnyɛ covid sika na Electoral Commission kɔgyeeɛ a ɔde kɔyɛɛ wɔde kɔyɛɛ elections. Enti mennim baabi a ɔfiri ba. Ɛm sɛ Ebi a wokɔ nneɛma akwan sɛ kyerɛkyerɛ covid ɛwɔ Ghana mu a, ɛnsɛ Ghana ha yɛka countries bɛyɛ mmiɛnsa nyɛ ne yɛka obi na nkurɔfoɔ a wɔhwehwɛ nneɛma a ɛyɛ wɔ Ghana ha ɛna ɛka ɛna ɛtumi ɛdeɛ na ɛsii fam a yɛwura president di kan ɛma a yɛtumi ako covid yi ara kɔpem baabi a yɛduru ɛnnɛ yi nti adwuma pii akɔ covid no mu. Ne bo ɔden nyɛ Ghana nko ara, sika a aman pii asɛe no wɔ covid no mu ama obiara global economy recession ne adeɛ aba no, ɛnyɛ Ghana na a create covid ɛna Ghana faa covid sika sɛ mennim sɛ bi a wɔnya sika sɛ fa ko covid a menni baabi a wɔse sika no bia na ɛgu hɔ yɛ yɛamfa anko covid a ɔnka me yɛntie ɛnnɛ wohwɛ Covid yareɛ baeɛ yi a, ɛkwan a afa so a yɛako Covid akɔpem nnɛ a nnɛ yɛatumi aka sɛ wokɔ baabi a mask nyɛ mandatory, wopɛ a na wabɔ. Wo ara wohwɛ baabi a wawura no na wohu sɛ asɛ baabi a mawura sɛ mebɔ mask a na wabɔ mask. Countries bi wɔ hɔ koraa a wɔasan ahyɛ aseɛ renya saa yareɛ no bi. Na Nyame nkyɛ adeɛ ne deɛ yɛwura a ɔdi anim, yɛwura President, ɛnam sɛ Wɔsɛ kan sɛ wɔde able decisive good leadership di anim a ɔkaa kuro ɛɛ Ghana nyinaa bɔɔ mu kyerɛkyerɛɛ nneɛma mu yɛ fellow Ghanaians a wɔtie obiara asɛm maa yɛtumi de yareɛ yi akɔto baabi a ɛne sɛ nka ɔsɛ ɛduru na ayɛ kyerɛ sɛ yɛde yɛn nan asi fam a yɛreyɛ kɔ no yɛwie yɛgu so a yɛreyɛ sɛ ɛbɛyɛ a obiara obetumi akɔyɛ n'adwuma na wanya ne n'ano aduane ne ne mma akɔbɔ wɔn ama wɔadi. Ɛno na yɛdwene ho seesei. Enti N'asɛm sɛ ne sɛ. obi de Covid yɛ politics a, Covid yɛmfa nyɛ politics. Ok, n'asɛm a ɔka ne sɛ as at now, it's almost 2 years now, the Covid funds has not been audited yet. Is that the case? Just auditing of funds yɛ Controller and Accountant Gen eh sorry eh Auditor General ɛna ɔde te accounts. Ɔno ara ɔdi President da. Ɔnim tam a afe so a tam a yɛ audite accounts. Yɛ audite accounts wie a wɔn de akɔ Parliament ama Parliamentary eh Accounts Committee foɔ so atena so. Nti wonya abotere. Accounts deɛ bɛ audite. Menim sɛ wɔn gu so a wɔn audite. Wokɔgye sika firi Amanamanfoɔ a wɔn aduru so na wɔn use sika no wie a yɛ audite. Nti mo nka sɛ the account has not been audited yet. Wɔn busa Auditor General sɛ wɔn ahyɛ aseɛ audite account anaasɛ wɔn nhyɛ aseɛ audite account. Okay. There are processes which he knows very very well. Onim how the processes go through in government practice a yɛyɛ wɔ government system mu. Account biara nni hɔ a a aban ayi so a contr accountant general audit saa account no. Na ma me digress kakra, what is the state of agenda 111? Agenda 111, wobɛkae a, 17th of August ɛna yɛwura President paa ho ntoma. As I speak now, kɔntratafoɔ a wɔyɛ adwuma no, wokɔ site bi a, kɔntratafoɔ bi a baako, deɛ ɛsua koraa yɛ baako, ebi yɛ mmienu, ebi yɛ mmiɛnsa, ebi yɛ nnan. As the last count a yɛyɛeɛ before the end of March, na about 87 sites of the 101 district sites no, ne nyinaa wɔn ahyɛ ase a wɔyɛ adwuma. Wɔn move to site, wɔn ebi aclear site, ebi ayɛ substructure, ebi koraa asisi. Wokɔ Kyerɛbɛsi a, wɔn awie substructure a wɔn aba soro a wɔn reyɛ adwuma kɔ. Nti ebi nyinaa gu so a ɛkɔ. Kɔntratafoɔ no yɛ bɛyɛ 290 na as at March ending, na kɔntratafoɔ a yɛama wɔn advance mobilization ɛbɔ 200 and bɛyɛ 230 a wɔn anya wɔn advance mobilization. Wɔn aka nso de wɔn nkrataa ba abɛgye. Baabi wɔ hɔ a yɛwɔ problems kakra ɛyɛ Accra Metropolitan areas, ɛna sɛ Kumasi so one or two places, Kumasi metropolitan area hɔ one or two places a asase a yɛpɛ no, yɛnyanya asase no kɛseɛ no a yɛhwehwɛ no a, wɔn ma yɛ alternative site. Yɛnya ne nyinaa, as the President said no, ɔbɛhwɛ na wawie na wapa ho ntoma na yɛayi so ama Ghanafoɔ anya ho mfasoɔ ansa na 6 of January 2025 aba. Ɔdaroma, mekɔ Kumawu, Fɔmena ne Afari ɛna Sawia. Wadaroma, ɔmo nso state te sɛ Asante mantam rehwɛ anim sɛ these big hospitals will come to the fleet. Deɛ ɛbɛka sɛ ɔmanhene, aban wei yɛ aban bi a Asante mantam mu ansa na term of office no bɛso no, na hospitals a yɛhia no Asante mantam mu no, yɛnya almost all of them. Ɛhyɛ aseɛ firi Sawia. Sawia, nansɛn wo sɛ regional minister ne mo kɔɔ hɔ, ɔhwɛɛ nneɛma a ɔmayɛ hɔ. The main hospital no, virtually they finish. Deɛ aka ɛyɛ ɛkwan a ɛkɔ hɔ nam sɛ electricity a wɔn gu so a wɔyɛ no dendenden sɛ wɔn ati wɔn nsa afiri ho. Wokɔ Kɔnɔngo so a, Kɔnɔngo Municipal Hospital so, ɛno so aka ɛnsɛ ɛkwan bridge bi a wɔyɛ akɔ hɔ no so, wɔn ate wɔn nsa afiri ho. Wokɔ Kumawu a, adwuma gu so dendenden a contractor no gu so a wɔreyɛ adwuma ɛkɔ. The same thing ɛwɔ Fɔbena. Wokɔ Afɛri so a, na kasakasa kakra wɔ sikasɛm between the Ministry of Defence a wɔn ɛreyɛ saa adwuma no ɛne contractor ne finance foɔ. Wɔn asɔɔto no ata wie a, meka sɛ mate sɛ wɔn kɔ site a nso so wɔn kɔ kɔte wɔn nsa firi ho. Wokɔ, apart from Agenda 111 no, yɛwɔ four hospitals bi so a ɛno Vamed na ɛyɛ ɛwɔ Sabrɔno, Twɛdeɛ, Manso Nkwanta ne Drɔbɔnso. Ne nyinaa gu so a ɛyɛ adwuma. Vamed project ɛyɛ dum koraa na baako so ɛwɔ Soame nso, wɔn gu so a wɔn yɛ ho adwuma dendenden. Nansia na me nkyɛn deɛ, yɛde another two hospitals bi ɛwɔ no sɛ ɔfe nso ɛna baabi baako ka ho. Nti ne nyinaa yɛ adwuma. Nti woka ne nyinaa bom ɛne Agenda 111 district hospitals ne psychiatric hospitals ɛyɛ 17 na ɛbɛka de saa hospitals a yɛyɛ wei nyinaa ho a, na kyerɛ sɛ yɛni abere sɛ Asante mantam mu a na apɔmuden ni hɔ a, ne nyinaa yɛ Kɔmfo Anɔkye. Wohwɛ as ɛyi a, Kumase, the whole of Kumase metropolitan area hɔ ne contiguous district a ɛwɔ hɔ no a, hospital biara ni hɔ bi apart from Kɔmfo Anɔkye. Nti Kɔmfo Anɔkye ayɛ te sɛ health center, polyclinic, district hospital, regional hospital ɛne biribiara, but ɛnkyɛre pii ne nyinaa bɛfiri hɔ akɔ a, yɛbɛnya hospital ɛwɔ Furukurom, Bantama, another hospital san ba hɔ, ebi wɔ Asɔkɔrɛ Mampɔn, ebi wɔ Trɛde a ɛbɛn Kumase. Ebi nso bɛwɔ ebi bɛwɔ Adansi Asokwa, ebi wɔ ɛɛ baabi pii. District hospital ɛwɔ Agya na Wawa nko ara yɛ 16. Psychiatric hospital ɛyɛ baako a ɛno nso ɛda Edweso metropolitan municipal area hɔ. Enti wohwɛ wei nyinaa no a, kyerɛ sɛ apɔmuden no, aban rebɔ ne ho mmɔden sɛ ɛbɛyɛ a yɛbɛnya baabi a wontu kwan nkɔ baabi pii na nkɔgye apɔmuden wɔ Asante mantam. Yɛyɛ wei nyinaa nso no, na yɛpɛ adwuma ma wɔn a wɔyɛ adwuma wɔ apɔmuden asoɛeɛ ne yɛbue training schools mu, yɛbue medical school, ebi koraa wɔbɛtumi akɔ akɔyɛ clinical ayi sɛ ɛbɛyɛ a nnipa no a wɔanya adedie 7 ne 8 ne 9 no bɛtumi atena Ghana ha akɔ school na wɔayɛ adwuma ama yɛn ho atɔ yɛn. Ok, Yɛwura Nsia Asare meda wo ase. Doctor Nsia Asare, former Chief Executive Officer a ɔno no na ɔwɔ ayi na ate ne nka no. Akosua, na wɔ ahoma no so. Yɛnya Lawyer Bonsu Kyiritwi wɔ ha. Lawyer, wo mpom to sɛn? Biribiara bɔkɔɔ. Maame me titiawa bere a metie m'ababaawa fɛfɛɛfɛ yi, ɔno nso submission ne maba wo nkyɛn ne mabɛdi nkɔmmɔ. Kasa. Ɔman meda ase. Na wɔ ɔman yi mu adeɛ baako a mahunu ne sɛ aban biara bɛtena akonwa so a wɔhu ne ho sɛ yaba no deɛ ne yaba. Anyɛ hwee koraa no ɔman Ghana Aberanteɛ ne ne mma ae yɛbɛwe akɔ. Yɛba no yɛba abɛwe akɔ anyɛ hwee koraa no wɔman no aban biara ba a NPP ba a ɔmbɛtwa 8 years NDC ba a ɔmbɛtwa 8 years enti ne 4 years no wadi n'anim no wɔyɛ nnoɔma pa ma ɔmanfoɔ gye no tum na yɛasan ato aba ama no biom 8 years no a wɔse wɔtwa na nka yɛasan atoa no so biom no ɛhɔ na nnoɔma ɛsesa na nsakraeɛ ahyɛ aseɛ ba na wohwɛ Ɛyɛ aban no na ne ho fono yɛn anaa wɔn nhyehyɛeɛ no na yɛ a ɛnkɔ yie? Nhyehyɛeɛ na ɛnkɔ yie. Na wɔma wonim, adeɛ baako a mahwɛ ahu wɔ NPP ho paa yɛ communicating. Ɛkwan a wɔn fa so a wɔn di nkitahodie Wokaa no fa. sɛ communicating. Ei Awurade, ɛyɛ o toa so. Ah, mekaa sɛ Ɛno ano no. communicate. Ka so a, kɔ so. Ɛkwan a yɛfa so a yɛdi nkitaho. Wɔman NPP foɔ lacke saa adeɛ no paa. Wohwɛ nhyehyɛeɛ a Ɔmanpanyin Nado de baeɛ a, anka nhyehyɛeɛ no yɛ nhyehyɛeɛ pa. One district, one factory, free senior high, wɔde sɛn? One village, one dam, village, one planting dam. for food and Planting for planting for food and jobs no deɛ, seesei yi paa yi, minister a ɔda ano, nka ɔbɛyɛ a nka ɔnresign na ɔnkɔpɛ ne presidency bi because awura ne tirim sɛ ɔpɛ sɛ ɔdi mampanin. Enti the focus is not at the agric ministry. And why are we behaving like ostriches, burying our heads under the sand, knowing very well sɛ ɛfiri akoto 2017 to 2020 performance now is nil. Ɛnna ɔbɛka akyerɛ wo sɛ, 'Me yere kɔɔ dwam, bankye boɔfo, bɔɔdeɛ Me yere boɔfo, mɛka nkyerɛ me enti ne sɛ yɛmfa no nneɛma saa. bɔɔ den nti no sɛ Ae, yɛmfa no saa. enti yɛmfa no No! saa. Wɔ abere a wɔman no ankasa, wɔmanfoɔ a wɔte mu nsu, wɔ sɛ me yere se wɔkɔɔ dwam, nneɛma boɔ den. So ahu o, na wo yere sika a oyere kita a obetumi de Na akɔ wɔn dwam, nso afi ɛno me me akoto deɛ yɛ sika pɛ. a oyere wɔ, me me Ah! yere wɔ bi. Saa nneɛma no na ɛha NPP amanyɔkuo no. Wɔn ntumi nni nkitahodie Na yie. sɛ wɔn ntumi nkyerɛkyerɛ wɔn Wɔn ntumi nsɛm mu nkyerɛ wɔn yie. nsɛm yie. Wohwɛ e-levy yi a wɔde baeɛ yi a, mɛda na meka sɛ e-levy no, Fine, yɛntua toɔ. Ɛtoɔ deɛ, wokɔ nkorɔfoɔ amanaman so a, wɔnom tua. Aboa wɔn Na bɛka sɛ tua ɛkwan toɔ na bɛn menni so, toɔ. Menni toɔ. Ɛkwan bɛn so na wɔnom fa so a wɔnom kyire mu ama Ghanafoɔ ate aseɛ? Ɛno ara ne sɛ yɛde e-levy ba, na mode abɛtoɔ traa saa. Me no a me mete akyire no a me me mewɔ dwa mu a metɔn nneɛma no, e-levy no ankasa mete aseɛ sɛn? Wokyerɛ mu sɛn na woakyerɛ mu asɛe akyerɛ me ama me mate aseɛ sɛ e-levy no ɛho hia? Hia bɛn na ɛhia sɛ wɔ sɛ me megyina so na metua toɔ? Saa nnoɔma no nyinaa wɔnom nyɛ saa nhyehyɛeɛ no. Enti wɔn de asɛm no bɛto hɔ a wɔnom ka no traa na ama wɔnom a wɔwɔ opposition no atumi agyina saa akwanya no so na Ɛde wɔn nso abubu yes nneɛma mu. ɛno na ama nnɛ NPP sɛ yɛka sɛ wɔn ayɛ unpopular a saa nnoɔma no rekɔ soɔ no. And Wɔn look nyɛ at nhyehyɛeɛ this no yie. issue of, you just mentioned e-levy. Yɛ ahwɛ adeɛ. Papa yi a yɛfrɛ no the late Baah Redu na ɔyɛ finance minister. Nyame fa ne kra nsie. Ɔba bɛkan budget no a, kane koraa na budget tension wɔ ho no, bɛyɛ naawɔtwe naawɔtwe mmienu no, ɔfa NPP party communication team no, ɛda sɛ wɔn bɛkɔ aburi Peduase anaasɛ region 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 no, o invite communicators of the region no na ɔde wɔn abɛhyia. Ɔde wɔn hyia a na wayɛ dɛn? Wakyerɛ wɔn nea nti a aban no pɛ sɛ otu anammɔn wei wɔ budget no mu. Owie a na waka kyerɛ wɔn sɛ mokɔ no, question kosa kosa, likeable questions, LQ a ɛbɛba radio so ne ade ne asusuo. Tie bi ɔaliste bɛyɛ 22 likeable questions. Eti sɛ communicator no bɛtena m'anim a, question bi a mɛbusa biara no ebi yɛ number 15 ato. Obɛnya ano yi ayɛ dɛn ama me. Eti ansa na budget bɛba no, na ɔmo di kan tease budget no on the airwaves. Ghana ni bɛn na obetumi aka kyerɛ me sɛ e-levy ɔte ho asɛm? Even when the budget was read in 2021, yɛadwene ama so until ɛstart sɛ epie 2022, ɔmo ba bɛyɛ ho debate a na ɛwɔ sɛ ɔmo yɛ a new bill ɛde ma e-levy ma no yɛ mmara no, nti ɛna minority foɔ mbom kɔ hyɛ aseɛ sɛ ɔmo ka. The NPP was quiet about e-levy, and look, after ɔmo kɔɔ yɛ ɔmo kɔ pem yɛ no, they spent almost billions of cedis going across the country now explaining to Ghanaians. Afterthought. How can a government in power not take the lead? But right now, NDC is setting the pace, setting agenda. NDC di bi bɛ hwim pɛ na ɔmo akɔ meeting na ɔmo abɛyi ano na ɔmo de abɛ hwim na ɔmo akɔ meeting. How do you govern? You are always answering questions of the opposition. O deɛ wɔ yi di adeɛ na aban de abɛto pono so sɛ yɛn nwene ho oni bi. Ɔsɛ ɔmo mɔmu no set tone no, ɔmo mo opposition foɔ no mɔmu sɛ bi ɔmo to play nonsense. Yes. And when you play nonsense, you are beating like they beat Kumasi Asante Kotoko yesterday by 3 goals to 1. When you play nonsense, Masa Liberty, yɛbɔ kakra hyɛ ɔmo nsam. Masa 3-1. Nyɛ 3-1, yɛbɔ kakra hyɛ ɔmo nsam. Yɛhu sɛ ɔmo nyina yie ne yɛbɔ kakra hyɛ ɔmo nsam. Yɛn nuanom nkuma. Nɛɛsɛ aba no mu wie mu nɛma ɔmo. Yɛn wiem, but yɛbɔ kakra hyɛ ɔmo nsam. Yɛn nuanom nkuma na yɛne ɔmo kɔ kɔtɔbɔ. Come and see football. Akunta ho yɛ mi nwanwa o. Yàrá. Ei, santini ba paa, wode wo nsa to abɛnkwa mu to ayewa mu. Ɛma mi mu so asɛ wa ho. Wɔn tribalism. Oye, nyɛ tribalism. This is tribalism. This is not tribalism. I refuse to be tribalistic. Ɛyi na ɛka sɛ wey tribalism. This is tribalism. This is tribalism. Why should I? Eti asantini bi ana ɔsɔ ɔsɔ bɔ tukɔtukɔ. Akuta ɔsɔ ɔba. It's not allowed. Ɔsɔ ɔba fie. It's wrong. Akuta bɛ fie. Masa state wɛ tán kan wa n twɛn sansi si a, you will come before Sahindri. Ɛni asɛm aba. Ah, lawyer Bosu Twitwe na ho to say. Ahwɛfoɔ ne atiefoɔ, lawyer Bosu Twitwe ɛyɛ director of communication, NPP Manhyia South. My director of communications, the only ade makɔ anim o. Hey, sir. Communications officer. Ah, hey, sir. Constituency level, saa ne yɛ ka no. Constituency level, wunya new director. Debi mi nya nuru. Ah, okay. Akuta Manhyia South communication officer ɛyɛ lawyer. Na wahu ni da. Twitwe a yɛka communication mi hu da. Hey. Ɛyi eti soboa ni yɛde bɔ mu a mo nyi ntum. Party na mu national Papa wei ti radio so sɛ ɔkyerɛkyerɛ aban nneɛma mu a lawyer ni kun na wɔsua adeɛ. Bɛɛ dɛ na obi aka nsɛm a ɛni. Ɛnso lawyer ɔte court na put to you so. My communication asɛm a mi nua ba yi kan. Ɛyɛ nokorɛ, ne mmom adeɛ baako a ɛwɔ sɛ yɛte aseɛ ne sɛ ɛnyɛ nnɛ ana Ghana politics ɛba bɛ start. When you are in power, communicating is very difficult. How? Ɛden pa, ɛfiri sɛ akɔ akɔyɛ biribi sɛ wodi kan ɛyɛ campaign, wode manifesto Speak to the wode manifesto bɛtoo hɔ, ɛna wokyerɛkyerɛ mu ɛkyerɛ ɔmanfoɔ, nti woba no, expectations no ɛgyina wo manifesto a wode aba bɛkyerɛ ɔman, aba bɛto ɔmanfoɔ anim. That's right. Ɛna in government, ɛyɛ den a nneɛma bi bɛbobɔ aba ama wode nhyehyɛeɛ foforɔ nso ayɛ den aba. Aba nneɛma a wode gu wo manifesto mu a wode bɛkyerɛ ɔman Ghana a ɛma yɛgyina so to aba ma wo no, ɛyɛ nneɛma a megye di yie sɛ communicators ɛtumi kyerɛ mu yie, ɛfiri sɛ na wɔn anim ansa na yɛba abɛto aba ɛde ama aban no. Na mmom sɛ biribi foforɔ bobɔ ba a, na akɔ akɔyɛ sɛ ɔman no ahokyɛ kakra bɛma obiara adwene yɛ ne sɛ moantumi anyɛ adwuma, nti deɛ mobɛka biara ɛbɛyɛ den koraa sɛ mɛtie. Yɛntie mu. Wate ase? Nti a na ɛma communication no ɛyɛ den kakra. Okay, na yɛnkɔ Manhyia. Aberanteɛ yɛfrɛ no Owusu Sɛkyerɛ, mode mehu vetting results bi wɔ ha. I don't know whether it is official or is leaked, but what it says ne sɛ Richard Mensa Oforiata passed, na mmom Owusu Sɛkyerɛ failed. Failed no na mama reason sɛ ne appointment no has been wɔn antumi wɔamfa vetting no ɛfiri sɛ Article 94 3 of the 1992 Constitution ɛmma no kwan because ɔyɛ technical engineer and a civil servant. Ɔno asɛm a ɔka ne sɛ ɛyɛ akame a ɛsɛ asɛm anhyia communist inferior tactics bi kɔ so. Ɛduru chairman biara na mafa so a na obi a ɔbɛ contest biara na ma disqualify no na ogyina abrane ne akɔto aba ama nipa baako. MP bɛduru hɔ a yɛnto MP so aba. Ɛfiri sɛ Napo kɔɔ contest yɛnto no so aba. Ɛɛ baayɛ no committee no a wɔteeɛ a wɔn mmom na ɛbɛyɛ no panin no ɔda ano no koraa no na ɔyɛ campaign wɔ hɔ ma TomTom a ɔyɛ Richard Ofori-Atta Mensah no. Enti asɛ ɛnna mu fann. Wo na ayɛ kasamafo, mientie o. Meda ase ɔman. Medi kan akyia ɛyɛ His Excellency Nana Addo Dankwa Akufo-Addo, President of the Republic of Ghana, ɔne n'abadiakyiri Dɔkta Mahmood Bawumia. Na mede nkyia sononko nso akɔ ama Dɔkta Matthew Opoku Prempeh, ɛyɛ Manhyia South Constituency MP. and Minister for Energy. Ebio mu nso, mɛkyea me constituency chairman, Tomtom, ɛne Manhyia South constituency foɔ nyinaa. Constituency chairman, ɔnyɛ Tomtom o. Eh, constituency chairman, chairman na me. Ɛna incoming chairman, chairman Tomtom. Ah, okay. Ebio mu nso, mɛkyea Manhyia South constituency foɔ nyinaa ɛne watiefoɔ nyinaa. Mhm. Ah, nsɛm a wɔka no, ɛne sɛ, sɛ yɛka sɛ yɛyɛ amanyɔsɛm wɔ constituency a, mhm. NPP kuo no mmara wɔ mu. Ɛnnɛ mprempren a me ne wo kasa yi, mmara a ɛbɔ NPP kuo no ho ban yɛ yɛ 2017 constitution as amended. A megye di yie sɛ ekuo no constitution no wɔ nsɛm bi a ɛwɔ mu a ɛkyerɛ sɛ obi ntumi nyɛ saa dwumadie no a ɛnsɛ mfata sɛ ɔbɛba abɛyɛ party no panyin. Okay. Ɛno nti Ɛberɛ a ɛbaa sɛ NPP amanyɔkuo no abue kwan sɛ obiara a ɔyɛ NPP ni a ɔgye di yie sɛ ɔ qualify sɛ ɔ contest for position no ɔmmra no, nkurɔfoɔ bebree twe wɔn ti a ɛyɛ Owusu Sɛkyerɛ, dodoɔ no ara frɛ no Abanaba, ka ho. Ɛberɛ a ɔtwee ne ti no, ɛna ɔyɛɛ sɛ ɔpɛ sɛ ɔpɛ kwan bi so na ɔtua ne dues. Saa time no ɔntua dues. Ɔno na ɔse ɔpɛ sɛ ɔtua dues efisɛ ɔde petition baeɛ, ɛbaa constituency sɛ ɔrehwehwɛ baabi ɔbɛtua dues na baabi ɔbɛkɔ biara no obiara mpɛ sɛ ɔbɛgye ne sika. Ɔdii kan bɛtoo dwa sɛ party no constituency no nni party office. Nanso ne petition no a copy ɛwɔ ha sei no, Ɔka kyerɛɛ petition no mu sɛ ɔkɔɔ party office no, ɔkɔtoo papa bi wɔ yɛfrɛ no Uncle T. Na wadi kan aka sɛ party no office. Na wokɔ party I office think no wɔ yesterday I even heard him here when he said say party whole party like Manhyia constituency mu ni party office. Yes. Asɛm a ɔkae ne petition no nie. Petition a ɔde baeɛ nie, copy nie. Okay. Copy no no. Nti ɔde baeɛ no, yɛn ara yɛnim sɛ obi de petition bɛto mpanimfoɔ anim a, ɛtwa sɛ ɛwɔ sɛ yɛ set up committee na yɛtie n'ano asɛm. Okay. Nokorɛ obiara nkyekyere no, yɛ set up committee ɛna yɛmaa no krataa sɛ ɔn appear before the committee no on a specific date. Yɛde krataa no maa no no, Wampopo ne ti. Ɔba behyiaa kɔmitii no. Obehyiaa kɔmitii no, kɔmitii no bisaa no nsɛmfua bi ma ɔno nso yii ano. Na ebisaa no sɛ, Sese wo sɛ wopɛ baabi atua dues, wunnya baabi antua dues. Na w'ankasa woatua dues wɔ constituency no mu pɛn? Na ɔse aane watua bi da. Ɛna wotua dues nso yɛma wo receipt. Korɛ. Enti ɛdeɛn na ɛkyerɛ sɛ wayɛ dɛn? Watua dues. Watua dues. Enti yɛma wo berɛ a wobɛtumi de saa receipt no aba. Sɛn a yɛbɛti wobɛtumi de aba. Ɛne yɛ reschedule meeting no, mpanimfoɔ reschedule meeting no de kɔɔ another date. Ɔreba no, nokorɛ ɔde receipt baeɛ. Na receipt a ɔde baeɛ ni ɔman, mepakyɛw ni. Mesrɛ mo, na ɛwɔ sɛ nka ama yɛtwitwa pictures paa na yɛma because the for the benefit of yɛ atiefo wei yɛ Manhyia South Constituency New Patriotic Party ɛɛ eh, maame fa nkyerɛ camera no aha very good na zoom zoom in for me zoom the camera for me Manhyia name owusu sɛkyerɛ 12 Ghana eh. Aha, ebi no no. Na saa na yɛtwerɛ cedis. Ah, Manhyia South fo abɔn. Nti yɛnim sɛ deɛ ɛsi spell cedis. Ɔman mi pàtó bɛ tiɲɛ ato aso. Cedis na yɛ C D I E S. Yaw. Ɛyɛ simple. Hwɛ ni yie. Hey! Nana mɛhyɛ sa secretary. Secretary Wọn na secretary. Haruna Idri Haruna Alhassan. Tɔn na maa receipt. Ɔ masters o kura masters. Ɛna ɔtwerɛ receipt wei. Ah, ɔno ɔyɛ si secretary, ɔtwerɛ receipt no. Okay, so receipt wei, has it been confirmed by you, by party? Dabi. Eti efiri. Ɛno ɛna yɛayɛ report to the CID. What, so you are trying to tell us that this receipt is fake? It's forged. Forged. Ɔman, sɛ wohwɛ date no koraa na wode hwɛ receipt ni date no sɛ yɛ 03 or 5/02/2016. 03, sɛ wohwɛ 07 na sɛ 1 bi di anim. Ɛyɛ 1 sɛ 107. 107. Wode hwɛ baabi atwerɛ 12 cedis na ɔman, hwɛ, hwɛ nie. 12 Sɛ cedis 100 no cedis bi 100 wɔ cedis aseɛ o. wɔ aseɛ ne apepa. Wate aseɛ. Asɛ wohwɛ no with the forensic eye a, asɛ baabi apepa na yɛde afam, nti wei na ɔpresent yɛ. Wei na ɔpresent yɛ. Sɛ watua dues da. Ɛna ɔsɛ watua dues da no, 2016 date na ɛwɔ so o. Yeah, 2016. Ɛna otua 12 Ghana cedis na egu so. Na that time na mo receipt yɛgye sɛ dues? Oh, dues deɛ, 1 cedi a month. Eti watua 12 months. Ɛna wohwɛ being dues payment on ne yɛ sɛ ade 2016 ahyɛ parenthesis ni. Ah, how? Ah, yɛ secretary sɛ ne osi kyerɛkyerɛ no. Mepakyɛw, sɛ obodua mma me aha nom, yɛnni nkɔmmɔ ɛfa yɛwura wo nso sɛ kyerɛ me ma wakye. Etu sɛ ɔbu ɔman yɛ. Na ho te sɛn? Nyame adom, na wɔso ɛ. No. Mikuta Manhyia South Constituency New Patriotic receipt wɔ ha. A nkɔmmɔdeɛ kyerɛ sɛ wode kɔdaa committee anim sɛ wotua dues 2016. Na mehwɛ ntwerɛeɛ no a, 12 Ghana cedis no, mfomsoɔ wɔ so. The correction is wrong. Dues payment on 2016 under normal circumstances nyɛ saa na yɛtwerɛ no. Signature no nso so ɛyɛ secretary signature, but the secretary is also denying sɛ on issue such receipt. Nti no, to the constituency no, receipt no yɛ forged. Ɛde asɛm na woka fa receipt ho? Mewɔ nsɛm bebree busa aba. Ɛdi kan deɛ, na woka fa receipt ho? Ɔman yɛ, mɛma kyerɛfoɔ nyinaa akye. Ɛm sɛ yɛ wɔfrɛ ne ho lɔya na ɔte hɔ no, ɔtu futuro gu amanfoɔ anim. Mebakyɛw, mebakyɛw, hold on. Ɔyɛ lawyer na ɔnyɛ lawyer? Medeɛ menim no, ɔmofrɛ no lɔya. Menim sɛ ɔyɛ lɔya deɛ a. Saa dɛ na woka sɛ ɔfrɛ ne ho lawyer because sɛ kɔba sɛ me, hold on, hold on. Onim me as communications officer wɔ Manhyia South. Mebakyɛw, Nso yɛ NPP ni, ɛwɔ Manhyia. Mebakyɛw, sɛ wonni no sɛ ɔyɛ communication officer? Menim. Okay. Ɔyɛ appointment na ɔhɛ ɔman hema, menka m'asɛm. Asɛm na ɛntie o. Am sɛ deɛ ɔka no ɛɛ nokorɛ. Committee frɛ mede petition kɔ, mede committee nso frɛ me, mekɔe. Ɔmo ɛyɛ ɔmo report ɛde bae. Mɛsan ɛsa ɛyi ɛsa reply ɔmo bio sɛde receipt na ɔka no 2016 ɛnyɛ Arona no, Arona no na ne ɛwɔ office. Ɔno kora ne wɔ office a ɛno treasure wɔ hɔ a ɔde Patricia ɛyi ɛdu twom a a na Raymond ɛyɛ secretary, ɛyi ɛm ɛ wɔyɛ sɛ deputy secretary. Sɛ ɔbɛ ha 2016 receipt na ekuta mi no na ɛno ayɛ carbon dada, eti na ɔmo fa carbon nhyɛm, eti ɔmo twerɛ a deɛ ɔmo bɛtwerɛ na asa aba so bio. Eti Raymond na ɔtwerɛ receipt no sɛde ɔmo ahene ɔmo yi ɔte ase wɔbɛ justify sɛ receipt na ɛyi ekuta mi no ɛyɛ authentic. Ɛyɛ sɛ Raymond na ɔsan yɛ no, ɔte ase? Lɔya ɔyi na ɔsɛn no, ɔwɔ hɔ, secretary ɔsɛn saka wɔn na mɛ deputy secretary, ɛna ɔka sɛ receipt no ɔmo nyɛ bi da wɔ Manhyia South. Ɔmo ahene wɔ receipt a ekuta mi a obi de kɔ pick nomination form a wɔtua yɛ a contact yɛ nso, ɔmo ka sɛ last 2 months ɛna ɔmo kyerɛ bi saa receipt no ɛnfoto na ɔto gu amanfoɔ anim. Okay, mebakyɛw, nyabotrɛ. Hello. Hello. Yɛwɔ sisi akyɛ, nyabotrɛ, yɛdi nkɔmmɔ no wama maame musa wei wada Roma committee na ɔmo vet wo no, ɔmo ayi w'asotire sɛ yɛ disqualify wo? Obi aka ahwɛ nkyerɛ me. Asme ne wo kasa anɔpa yi, obi anka ahwɛ nkyerɛ wo? Obi aka ahwɛ nkyerɛ me, ɔmo ahene. Alright, yɛwɔ krataa bi wɔ ha a ɛyɛ vetting committee a wɔn kyerɛ sɛ you are proscribed not to contest because you are a civil servant and a technical engineer at KMA. Wada Roma, woyɛ civil servant? Yeah, yes, sir. Wowɔ nti title as technical engineer no, ɛyɛ nokorɛ? Ɛnokorɛ. Na per article 94(3) a ɔmo quote no, wonyi ni sɛ civil servant, you cannot contest unless you resign? Ɔmo ahene. Yes, sir. Ebi asi bebree o. Ebi asi bebree. Yɛfɛ vice a ɔno nso ɔbɛ contest, ɔbɛ contest sɛ fie no. Ɔno yɛ nso sɛ civil servant. Ɛna na bɛkɔ na yɛde bɛdi mi. Atɔ wo first vice bɛya? Mr. Chumasi. Twumasi, ɔno na yɛ YEA regional boss? Yes. Ɔno no deɛ no is by appointment. Ɔmo ahene, yɛ teacherfoɔ bebree a ɔmo wɔ mu. Ɛ teacherfoɔ a ɛwɔ Ghana ha, Ghana Education Service foɔ will have to, mibakyɛ tie mi o, bakyɛ tie mi, obi te sɛ Sampan, it is Ghana Education Service who will have to take a decision sɛ that time no ɔyɛ regional secretary na emom ɔyɛ dɛ ɔkyerɛ deɛ nti ɔmo ayi na di. It doesn't lie in the mouth of the laws of Ghana, but wei deɛ, ɛyɛ specific article 94(3). Ɛno kura nti na civil service foɔ ɛkɔ akɔpere neutrality allowance anaa meboa? Yeah, ɛno ano no. Very good. Eti adan na wan resign ansa na wobɛ contest na nka wasɛm nyɛ simple. Ɔmo ahene, president sɛ na meka sɛ ebi ebi Ataboafo na ɔyɛ ayi transport officer, ɔkɔ election wi ansa na ɔbɛ resign. Amoakwasi ama yɛwura Amoakwasi ama ɛɛ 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 deputy, second deputy, ɔnso kɔ election ban ansa na ɔbɛ resign. Mepakyɛw, mete wase. Ɔnso sɛ kyerɛ the fact that ɔmo deɛ no, party na take decision no so, obi yɛ bɔne na yɛde kyɛ no, na obi yɛ bɔne na yɛtwe na so a, sɛ wontumi nka sɛ mode kyɛɛ wei so, momfa nkyɛ me. Probably maybe now the party is applying the law. Ɔmo ahene, officially yɛn kaa hwɛ nkyɛn mi eti sɛbi deɛ ɛka ekura no ɛyɛ atesɛm. Okay, eti what is your next line of action? What is your next line of action? Yɛrɛ nso sɛ kyerɛ, what is your next line of action? Mesom Manhyia South, Manhyia South adehyeɛ ɛna mesom wɔn, nti mete biribiara ɛyɛ Manhyia South a mekɔbɔ wɔn amaneɛ na wɔn nso deɛ action a wɔn bɛka sɛ metake no, ɛno na metake. Sɛ after nɛ no, wo ne Manhyiafoɔ a wɔn sɛ bra bɛgyina no bɛdi nkɔmmɔ na afutuo a wɔde mɛma a wobɛtu ho anammɔn? Mekɔ so ae, ɛyɛ Manhyia South na mesom. Meda ase, maame nkyɛw. Ɔman, meda ase. Nsɛm a ɛyɛ Owusu kyerɛ ka no emu ɔrɛ mi yi ebi sɛ wohwɛ 2016 a, right, receipt na ɔka no, ɔde ne report no, response to yɛ petition report ne kɔ ɛɛba no, receipt ɔde attach ne yɛ 2018 Manhyia South constituency, but ne yɛ enye dues payment, nomination form fee sɛ obi bɛ contest for executive ɛna ɔde baayɛ. Man ni hwɛ Manhyia constituency asa 2018 2019 sɛ Manhyia South ne gu so a, ka kyerɛ mi obi dues otua yɛ no. Manhyia constituency NPP? Yes, asa 2019 evidence na mede akyerɛ wɔn. But ɔno nso de asa 2018 Manhyia South deɛ ne baayɛ. Ɔno kura asa 2016 Manhyia South, ɛna 2018 Manhyia South deɛ na ɔde baayɛ no. Manhyia South sign. 2012. 2012. But ne yɛ continue. But now mo use Manhyia constituency receipt until 2018 a mo sisan. Good. Even 20, it cannot happen sɛ 2016 Manhyia South receipt betumi aba. Yes, nipa na ɔde ne receipt ɛbɛ attach ne response no ɛde kyɛɛ no, yɛfrɛ no Raymond Enin. Form no yɛ Manhyia South constituency 2018, but ɛyɛ payment of nomination form. Not dues. Not dues. Nti sɛ ɔwɔ payment of nomination form wɔ hɔ a, saa nipa kɔda yɛ no wɔnfa 2018 dues na anyɛ dɛ ama na ama na nfa attach. Ebi ni hɔ, ebi ni hɔ. Na adɛn na obi a ɔba contest, ɔkɔ vetting, na vetting committee within the constituency no montwerɛ no krataa sɛ wan qualify na ɔte no wɔ radio so, don't you think you're also not being fair to him sɛ ma nipa no wan qualify? Twerɛ no monka nkyerɛ no sɛ, Yɛn wura, yɛda, yɛda ase sɛ woba abɛpere bie, na mmom ɛɛ, yɛakari wo ahunu sɛ wonnuru mu nti, kɔtwɛn anaa kɔdi line so. Na ɛdeda abɔnten sɛ yɛadisqualify no a, mo verdict koraa da abɔnten, na anɔpɛ ɔka sɛ momfa, monka biribiara nkyerɛ no. Ɔman meda ase. Me na menyɛ member of the vetting committee. First of all, I have to establish that. Secondly, vetting But deɛ me ne wo kan wate sɛ yɛ disqualify no. Mate me wɔ saa report no. So adɛn na mo communicate to him? I am not the right authority to communicate to him. Who heads the committee? The committee no, con, eh, national ɛna ɛte committee no. But yet, I'm told there is one constituency wɔ. Constituency wɔ representation. Yɛfrɛ no Nana. Nana Kwaku Dua. Nana Kwaku Dua. Yɛwɔ Uh, two Bright, can you representa- get me Nana Kwaku Dua on the line? Yɛwɔ two Toa so. representations from the constituency ɛna one elderly woman. Yeah. Right? And your chairman of the committee no is selected from national. And I'm told this time it was the Komfo Anokye CEO na ɔtenaa so. Oheneba Danso. Then if yɛ committee na vet Manhyia South co constituency aspirant no, na ɛnyɛ Oheneba Danso na na ɛte so. Oh, okay. Na ɛyɛ me one senior lawyer Adofo. Okay. Na na ɛte so. Okay. Ti the committee na wie n'adwuma a, they ɔmo na ɛwɔ ho kwan sɛ ɔmo bɛ channel whatever information anaasɛ verdict ɛba outcome no ɛma Mister Owusu Sekyere. Menim sɛ committee no ayɛ anaasɛ wɔnyɛɛ. Okay. Mentumi nkyerɛ. That's what he is telling us. Ɛno yɛ ɔno n'asɛm. As per what he has told us, yɛde bɛkasa until we hear from the committee no. Yes, yɛn wontumi ntie baakofoɔ asɛm nso sɛdeɛ mebɛtenaeɛ a meka m'asɛm a wofrɛ no ɔno nso yi n'ano yi. Nti committee no, ebia committee no ayɛ, but ɔno na ɔnnya nyaa saa Ma me nteɛ. one minute. Nana Kwaku Duah, mema wakye anɔpa yi. Nana Kwaku Duah. Yeah, ɔman hɛ. Wada wo maame mo akye o. Oh, me jo so, me jo so. Meda ase. Ɛɛ aberante a owusu sɛ kyerɛ ne nkɔmmɔdie mu ɔbɔ wo din sɛ aba a wɔn kɔ akɔto vetting koraa no na wo ne maame baako a mowɔ constituency hɔ a moyɛ reps at the committee no na moyɛ campaign koraa ma ne opponent a ɔne ne ba vetting. Mɛmo ayi ɛno ano. Ebio vetting committee no aberante kyerɛ sɛ nneɛma nenam abɔnten sɛ mo disqualify no ɔno ara nso so a montwerɛ krataa bi ama no sɛ ma disqualify no mpatwɛ adaroma deɛ nti na ɛte saa. Ɔman hɛ, me me da ase, me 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 kyerɛ ɔtiefoɔ nyinaa anɔpa yi. Na deɛ di kan no, na ɔka sɛ meyɛ campaign. Deɛ nti a ɔka saa ne sɛ, ɔman hɛ nyɛ nokorɛ. Na me tɔm no, ɛɛ menim no dadaada. Me ankasa koraa na mede kɔ contest election, last election wodi organize wɔ Manhyia. Ɛma kɔla. Nti sɛ ɔba me hɔ a, na bia me ne ne gyina hɔ a, no nkyerɛ sɛ meyɛ campaign ma no. Woda sɛ, ha. Ɛna sɛ mede no kɔ rounds, na deɛ nti a wɔka saa no, na mewɔ group bi wɔ Manhyia, ɛno na yɛde yɛ 2020 elections no. Nsɛmtwerɛfo bɛka, yɛfrɛ no Faithful Patriot. Ɛna That's mede yɛ right. campaign wɔ Manhyia nyinaa. Ɔretwerɛ wɔ n'ayi mu no, ne nneɛma a waboa party no, na wɔtwerɛ sɛ sɛbi ɔsɔ yasene. Ɛna msi daabi, mehu da, mehu biribi ama party koraa me since J Kufuor time, obi adi adanseɛ. Mesum J Kufuor ara no nti, ɔde me kɔɔ adwuma ɔka sɛ, na me me ɔka sɛ me ne nyinaa yɛ adwuma. Ati party akyi ara na mede bɛdi hene, ɛna kyerɛ sɛ mede baa fie. Party yi, wɔwɔ Manhyia yi, biribiara ni hɔ a ɛkɔte me. Me na biribiara mehwɛ mehwɛ yɛ ma wɔn. Biribiara bɛsi bia me na meka ho asɛm. Nti wo aberanteɛ no a menim wɔ mpɛ mehu da party t-shirt koraa yɛhu kyerɛ bi da. Ɔho nti wei wo baeɛ no a mekeka yi kyɛ wo koraa wo baa wobɛkyea me sɛ wopɛ sɛ wo nso yɛse bɛdi ne kyerɛ wɔ me hɔ nam so mebusaa sɛ party no ayɛ mu adwuma wonya adwuma ɛdu baabi a bɛdisqualify because party no sɛbi nipa nkɔnante ahoakye ne mu wɔ fie ma nkurɔfoɔ nti afie didi wɔ mantam na sɛ wokɔnya sɛbi wokɔnya wo sika a na wosɔre prɛko pɛ sɛ woba a ɛnni ye wodi ɔbra bi di akyire ne sɛ ɛtu na sɛ ɛhyɛ ɛsɛ ɛhyɛ onimuonyam a yɛbɛhyɛ meka wante ase so ɛnyɛ sɛ medi obi akyi anaa bisa na vet no deɛ a woka no yɛ vet wieɛ no na report na ɛsɛ ɔmo de ba report no so no yɛtena so wie a ɔmo san a meyɛ nsan bi doctor na ɛsan ɛna deɛ mateɛ n sɛ regional secretary acting secretary lawyer no ɔno na ɛyɛ letters no nti sɛ ɛbɛ ba a nka mbɛtumi a nka momfrɛ lawyer no sɛ a ɔwu sɛ kyɛ so Yɛ lawyer Adom Appiah. ntumi nya letter. Lawyer Adom Appiah. Adom Appiah. Okay. Nana Kwaku Dua. Information a mateɛ no. Meda ase sɛ wagye ano ba na ne akasa. Ok, wrap it up ma me. Ah, meda ase, Ɔmanhene. Enti na Owusu Sekyɛ mpo no, petitions a yɛyɛ firi constituency de kɔbɔɔ no nyinaa kɔ, ɛnyɛ ɛno koraa na yɛgyinaa so de disqualify no. The petition a ɛyɛ Honourable Senkyire ɛyɛeɛ sɛ ɔyɛ civil servant no, ɛno na committee no gyinaa so de yɛɛ dɛ, disqualify. Enti Senkyire na ɛyɛɛ petition no? Nokorɛ. Ɔbɛba abɛto mfie ha ne. Nti yɛ petitions a yɛde kɔeɛ no yɛ petitions a yɛgyinaa NPP constitution so. Deɛ na mepɛ sɛ meka adeɛ baako bi ma NPP yɛn mpanimfoɔ nyinaa yɛhu sɛ yɛyɛ amanyɔsɛm a baabiara amanyɔsɛm bi yɛyɛ biara deɛ ɛbɛtumi amena agyina yie paa ɛyɛ mmara. Na sɛ yɛ constitution no kyerɛ sɛ sɛ obi yɛ member in good standing na wakyerɛkyerɛ mu deɛ ɛma nipa no yɛ member in good standing a ebia wo deɛ wontumi mfa w'ahoɔden mmoa. Nanso wobɛtumi de wo sika aboa sɛdeɛ ɛbɛyɛ ɛduru diberɛ bi na sɛ yɛrepere a, wobɛtumi akyerɛ sɛ mede me sika yɛɛ wei ne wei ne wei ne wei nti mesɛ fata sɛ meyɛ dɛn? Metumi gyina bi. Na mmom sɛ yɛkɔba sɛ mpanimfoɔ bi bɛtumi aka sɛ, sɛ amanfoɔ sɛ wɔn nim no a, mo deɛ momma wɔn nyinaa nkɔ. Sɛ wɔn nim na Momma ne wɔnto mmom nyini. a, wɔn nim na wɔnto aba ma no. Ɛbɛha adwene na ayɛ sɛ yɛretoto yɛn mmara no ase. Mmara no nso ho hia, ɛne yɛde yɛ amanyɔsɛm. Nti deɛ meka akyerɛ Mister Owusu-Kyerɛ ne sɛ, NPP yɛ party a yɛyɛ gye obiara ma ne ba mu. Yɛntumi nka sɛ yɛreyi no afiri mu. Sɛ ɔyɛ NPP ni na ɔkura NPP membership card a, ɔmmra mmɛsom party no na yɛnhu sɛ ɔresom. Sɛ ne sika nso na ɔde bɛboa a, ɔbɛtumi de ne sika aboa ma yɛahu sɛ ɔde ne sika yɛ dɛn? Ɛreboa. Ɛberɛ no so na diberɛ bi bɛtɔ hɔnom a, ɛdeɛn nti na yɛbɛtumi Enti aka mo deɛ, akyerɛ mo no? deɛ nyinaa ne sɛ ɔmmɛsom. Ɔmmɛsom. Ɔntua ne dues sɛdeɛ ɛsɛ fata. Ɔnyɛ adwuma sɛnea ɛsɛ fata, efisɛ yɛntumi mma amanfoɔ mma mmɛsom nyɛ adwuma ntua dues, ɛnam sɛ woakɔ akɔyɛ adwuma anya sika nti wo so woaba abɛbɔ awuram. Ɛnneɛ yɛse yɛ fie. Ɔsompa so ma akatua pa. Nokorɛ. Ɛha nso na ateɛ. Saa na ɛteɛ. Ebiara nie. Alright. Lawyer Bonsu Kyeretwie, ma menyaa wo na ɛkɔtoa w'adwuma bi a woyɛ so na yɛmfa nsi wɔ hanom. Na meda ase paa sɛ At the short eh, eh, time sɛ yɛto nsa frɛ wo no woatumi aba ne yɛabɛtwetwe nkɔmmɔ. Benedict deɛ wɔte hɔ na wɔseresere saa. Akonta, lawyer Yes. nkrataa egu ha yi deɛ, ano ɔden o. Ansa wo wonim adeɛ. Cross examination. Sɛ ewiase no ɔn sɛ sɛ woyɛ krado sɛ ɔbɛkɔ baabi a na wayɛ krado. Anɔpɛ wɔkyɛ kwaku baako. Ɛnyɛ nsɛm ketewa o. Oh yes, he's ready. Wɔbɔ ano. He's ready. Ɔn ɛna na meka no wohyɛ wotie owusu sɛ kyerɛ ahɔ. Asɛm no nyinaa ne sɛ, Owusu Sɛkyerɛ anyɛ dɛn? Wammoa no ho. Owusu Sɛkyerɛ contest. Dabi. Wopɛ biribi sei a ho, nka about a year ago koraa no, anaa 2020 elections no, na wode wo ho awura mu. Ka faithful club yi, yɛbɔ wura ha na wonni, ɛka Nana Kwaku Duah ntumi nka sɛ ɔnnim. Ah, faithful patron, me na na meyɛ secretary. And Nana Kwaku Duah is like a patron at Manhyia. Ɔyɛ chairman of council of elders. Why wo deɛ mekyerɛ no so ɔsɔ wo nsa a yes Manhyia okay. Manhyia ɔsɔ wo nsa a wasɔ wa ɛte sɛ deɛ ɛte sɛ deɛ wokɔ pɛ adwuma na Jay Kufuor se bra na me miniti so ma wo. Ɔwie. CEO bɛn na ɔkɔ hu Ɛsi. Kufuor yi a ɔse ɔmfa wo. Ɛsi ɛsi. Ɛkwan no asi koraa ɔmbɛpia desk bi ama baabi amoa. Ɛkwan bɛsi. Ɛkwan Wahu deɛ mekyerɛ wo no but woyɛ civil servant if you quote me sɛ obi nso so ɛrekɔpere a, if the party will turn a blind eye on somebody and deal with you, it is the law that is working. Article 94.3 says civil servant, you cannot be active partisan politics unless you resign. And you have not resigned. Nti Akonta Akonta nea mebisa ne sɛ adɛn na lawyer nom ɛna petition committee It is ne not sɛ lawyer who petition. It is an, an individual who is called Kwabena Senkyire, who is a constituency lawyer member. ɛkasa ne sɛ wotie ne ɔse ɛnyɛ neɛ ɔmo de kɔɔyɛ na ɔmo de disqualify Sɛ na deɛ mmom ɔmo de Senkyire kɔɔyɛ deɛ no ɔpɛ sɛ ɔkyerɛ sɛ individuals a ɔmo de documents bɛgu wɔn nsam no te sɛ deɛ Senkyire deɛ ka ho no ɛne deɛ ebinom nso twerɛ kɔɔyɛ no ɛnyɛ ɛno na ɛyɛ dɛ wɔn faeɛ na mmom they looked into it na wɔn hu sɛ deɛ ɛyɛ credible ɛyɛ sɛnkyerɛ deɛ no. Akonta, deɛ mente aseɛ ne sɛ, yɛabue krataa mu ato hɔ sɛ yɛmmɛpere diberɛ wɔ ha. Yɛbue mu no, maba, maba bɛpere bi. Mebɛpereeɛ no, yɛse yɛrekɔ vetting. Party no wɔ mmara ne nhyehyɛeɛ sɛ ansa na wobɛpere diberɛ wei, ebia agye sɛ woyɛ nipa asomasi, ɔbenten, hwan hwan. Party na ɛde ne mmara reyɛ adwuma. Adɛn na constituency foɔ no mmom na. ɛde krataa kɔ ma vetting committee no. Mɛbasa o. Nti lawyer yi Constituency ɛhɔ mo nom no. de krataa kɔe anaa individuals na de krataa bae? Constituency no yɛwɔ constituency executives, yɛwɔ constituency coordinators, electoral area coordinators, ɛna yɛwɔ council of elders and patrons. Constituency executives ɛde petition kɔɛ. Yeah, they can Council do of it. elders and Yeah. patrons de Yes. petition kɔɛ. Electoral area coordinators de petition kɔɛ. Na deɛ mepɛ sɛ me nua ɛte aseɛ ne sɛ, mpo ɔtɛmmuafoɔ a ɔte asɛm so no, ɔhyɛ sɛ lawyers ɛbɛ avert ne mind to certain provisions of the constitution to win their cases, to convince the judge. Nti sɛ woyɛ committee a, etwa sɛ wɔsi yɛ ma wo hu certain provisions of the NPP constitution. Ebia na wonfa w'adwene nyɛ dɛn? Ɛnkɔ so. Ɛna wohwɛ mu nso a petitions na ɛkɔɛ na ɔmo anyina so no, ɛnyɛ sɛ ebi ɛnyɛ credible. But when the constitution of Ghana is speaking, ɛ torpedo every other constitution. Oh yes. Nti megye di yie sɛ na ɔmo gyina ɛno so sɛnea ɛbɛyɛ a committee no bɛhu sɛ wayɛ n'adwuma sɛnea ɛsɛ fata na obi wɔ asɛm bi koraa kafa ho a nkɔyɛ asɛm gidigidi. But at the same time, I also believe sɛ party no nso so ma ne nkate across. Where certain biasness comes in sɛ nipa no feel sɛ me ne Akosua nyinaa na yɛyɛ civil servant. Yɛde Article 94(3) awe me. Awe me na Ɔno deɛ wei sɛ ɔncontest na egu ɔwini wie a otu. ɔmɛ resign deɛ a na akɔyɛ te sɛ Bias bi akɔ. bɛ yasi yɛtwɛ ntwa ntwantia. Ɛno deɛ general statement I'm making, not because of Manhyia. Mefi sɛ party no ɛmfa nyɛ adwuma. But one thing so ni o, Twumasi deɛ a ɔka yi, Twumasi's own is not a civil servant o. Twumasi's own is by appointment. Woyɛ YEA regional director, it is by appointment. Sɛsɛ. Te sɛ YEA regional director, ɛyɛ ɔmampanin na apa wo o. You are not part of the public service commissioner or public service commission ɛfa wɔ adwuma. So you are not a civil servant. But even But per, sɛ na the, ɔyɛ party per, ni. per Supreme Court decision in Adra versus National Democratic Congress, you can be part of public service but can contest for can do politics. What you say? Wohwɛ saa case now, it was about a member of GES. That is why meka sɛ What you say? Sampan deɛ no ɛyɛ different. Sampan wɔ GES. Ana Kwaku Boahen ofi sɛ wɔagya ade kyerɛ. Kwaku Boahen is a member of GES. GS teacher fo okay. nyinaa ka ho. Ah, Okay. mekae mekae. Na ɔkyerɛ physics one forces. Ɛwɔ forces. Ɛso politics no hɔ na ɛkyɛ Kwaku Boahen. GES nka ho. Oh, what, civil servant Sɛ has been Sampan made so na clear. ɔkyerɛ English wɔ Ɔkyerɛ CAS. English wɔ CAS. Eti quotation a ɛyɛ the lawyer quote no. Egyina so sɛ GES Supreme Court ama ruling sɛ so obi wɔ public service a obetumi a contest it. But civil servants, there's a very serious caveat sɛ Public service ne civil servant difference wo Civil service ɛyɛ part of public service. But public service was some level of autonomy bi. A civil servants ɛni. Ɛni. What you say? Nti ɛna yɛ wɔ public civil service commission. If the civil service commission dey direct anaasɛ ɔyɛ wɔ appointment a, it means you are a civil servant. What you say? O yɛ civil servant. Nti no. Clock sack for no. What you say? They see ano more strike. Neutrality allowance. Ɔmo so mpɛ neutrality na mi busa sɛ na wo nkurɔfoɔ pɛ neutrality allowance na sɛ o sɛ deɛ o kɔ akɔpere adwa a, you defeat the neutrality In the allowance. case of Owusu Sekyere no, na ɔsɛ nka ɔresign ansa na ɔkɔfa forms koraa. Simple. Ɔresign yɛ anka civil service wa resign ti deɛ na ade ko wura fi ɔpanin ayi KMA ayi lawyer. Ayi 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 Kwabere East lawyer. Ɔkae sɛ ɔresign na ɔkɔ contest Kwabere. Yes, anyɛ saa nka ɛbɛwi no. Sɛ position no onyanya yi o, afei na wɔbɛpɛ. O mi Dabi nsa o. nka nti sɛ Dabi, metumi menya wogyina wia mu ma a resign. sɛ woyɛ civil servant a, woyɛ civil servant a, wontumi nka sɛ meyɛ civil servant na mesa akɔyɛ party partisan politics. Sɛ no. Mmara ne se Mese me article bɛpɛ. 94(3). Akotɔ sɛ mese The me bɛpɛ intent, menya no, me the nsa nka. intent is there. The moment you declare your intent and you file, you have become a candidate. Saa. Ah. Sɛ munya ntom a me nti mi. Dabi, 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 dabi. Me ba o. Na akotɔ ɔmo a ɔmo yɛ ne dan mu so ɛ. Ɛdeɛ- Sɛ Owusu Sekyere yɛ asɛm yɛ ayɛ kɛyi. Wɔn fiti prɛko pɛ na ɔsɔre baa sɛ ɔba bɛpɛ chairman no. Wotum sɛ wɔyɛ ne dɛm kakra Ɛna ɔmo a ɔmo agye ne sika ɔmo agye adi. O de a senior a senior man is here. Ɔde ɛbɛbɔ wura saa nneɛma no paa nɛ. Okay, eti lɔya bɔ nsu meda ase meda ase paa. Yɛnhwɛ nkrataa badwa so na yɛmobɔ so quickly na ah yɛmobɔ nkrataa no so quickly na yɛnkɔ yɛn anim. Uh, we do it here sɛdeɛ ɛbɛyɛ a obiara ɛbɛnya ne kyɛfa. Adadoa ayɛ krado. Ɛɛ Akosua wayɛ krado. Yɛabɔ ama nso ayɛ krado. Ɛneɛ na yɛnka gya som. Ofa the publisher. The publisher says Ɔda NPP chair wanted. Uh, NPP chair wanted for stealing metals from broken Oda bridge. Transport minister, two others receive best minister award. E-levy has taken off. Majority leader says so. President opened $30 million one district, one factory in the Ningo Pram Pram. Galamsey destroys huge hectares of cocoa farms, says Cocoa Board. That is number one. Let's move on to the Supreme. MPP to regain trust of Ghanaians. To break the eight, Nana Akomea. Breaking the eight is attainable. My name is Odino Chairman Kwaku Appiah. But it requires hard work and unity. Hey, Chairman. Chairman Kwaku Appiah. say $35 million 1D1F pharmaceutical factory commissioned at Ningo Pram Pram. Let's think development first, not partisan politics. Edem Agbono. Edem Agbono no can we? The Inquisitor, commotion at Tema Port over Ken's directive to Ghana Port and Harbour Authority and National Security. Santio Jordan City resident resists police SWAT team. The Ghanaian Observer says, Mepakyɛw, papers no mode agu TV no so ama me deɛ. The Ghanaian Observer, 107 factories operating under 1D1F, says Nanado. Vice President Bawumia champions objectives of people of African descent. MPP rubbishes NDC's e-levy injunction application, says Chairman San says 1st May. Yamutu. Daily Guide. Parliament invites memos on exemptions. Man killed for rituals. World Bank backs government over economy and says that economy might grow to 5.5 by the end of the year. The things that they've put in place will work. World Bank. Asante Eboa heads housing loan scheme. MPP affirms constituency confab date 28 to 2nd May. The Daily Analyst says judicial bias, politicizing state agencies dangerous. Reverend Opuni warns. And the Daily Post says John Mahama commiserates with Bishop Dag Heward-Mills. And Mahama accuses Akufo-Addo of blowing 33 billion COVID money on 2020 elections. Hey, yeah. Chairman Odino thanks constituents. And they say that he went to shake Bosomtwe Wuntumi's backyard. E-levy suit is too late. Majority to NDC MPs. The Daily Dispatch, there is pressure, increase. There is pressure. Increase our salaries. TUC to government. We are ready for e-levy on May 1st. Ghana Revenue Authority. And then the Republic says Sakawa slay queens busted in US. Hey, indicted in $5 million fraud. NDC gurus descend on Attorney General for reprimanding colleague lawyers. The Informer, 2 Ghanaians nabbed by FBI. 5 million inheritance come. And they say this Ghanaian Sakawa slay queens. Deɛ na ade hyɛ aseɛ bobɔ so meɛnkɔ. Mede publisher hyɛ aseɛ na mede afiri me a me fie a awerɛhosɛm ɛne pii kyaman a wakyem daa awodi saka no ɔman wei no ɛyɛ internal mafia no bia. Yɛfrɛ ne sɛ awodi saka ayɛ saa no internal mafia obi pɛ sɛ otu no obi pɛ sɛ otu no ɔna ɔmo de David akɛseɛ sei ade ato no chairman de ɔkɔwia bridge abubuo na deɛ adeɛ saa. Lẹ́yìn sẹ́. Chairmanship na ɔda so gyina mu. Ogyina mu na obi pɛ na ɛsɛ akyekyere afei de bi. Pagya mic ne kakra ma me. Thank you my dear. Yɛde asoa no so akɔ wia nade a ɛhyehyɛ bridge mu. Yee MPP. Na krataa yi ara na ɛsan abɔ amaneɛ yi. Yɛ a wɔkyerɛ mu o. Yɛ papa Kyei Mensah Bonsu mfoni na ɛda ano so yɛ pɛ o yɛ mpɛ o. Deɛ Onyame de yɛ bɛsi biada first May eh yɛbɛtua. Me nso mɛtua meyɛ ɔman aba pa. Yɛ de ayɛ ɔman no yie nti yɛ te wo a na wayɛ koom na so wɔn amfa anyɛ a yaw yɛ wɔ ha Yɛ wɔ ha. wɔn de bɛyɛ. Yɛtua toɔ no ma wɔn di toɔ no deɛ a yɛne wɔn de. To wɔn di toɔ no a yɛne wɔn de na ɛneɛ wɔyɛ yɛn mu no asɛe. Metoa so na yɛse wɔsoafoɔ a ɔhwɛ kaa kwantempɔn no mmienu bi ɛka ho yɛabɔ wɔnom aba so na ɛyɛ Owura Peter Makmanu na wɔkyerɛ mu sɛ Gadamsey asaasase yantam bebree ɛno ho asɛm deɛ ɔkɔka a bɛtumi na ɛnora Ɛna ɛbɛtɔɔ dwa sɛ Mampanyini Nana Addo Dankwa Akufo Addo ɛne ɛfɛtire kɛseɛ paa ne ngo prampram ano boɔ no som Ghana Amerika dɔdase yi wɔ pepe aduasa wabi ano ne nyinaa wɔ yɛ hwan na ɛbɛbɔ amaneɛ ama yɛn ye NPP communicators mawie Faaforɔ toa so ɛ. Kɔsoa. Kɔsoa toa so ɛ. Ah, ma menkɔ custodian ɛ. Na custodian na wɔbɔ amaneɛ yi. Ɛneɛ majority leader Euros Ekye Mensah Bonsu ne mfonyini da ha ɛna ɔkyerɛ sɛ saa e-levy suit no a ɛnɛ yi NDC foɔ yɛ no eh ɛsɛ ayɛ too late. Nnoɔma aka akyi de ama wɔn, wɔyɛ ho hwee a ɛnyɛ adeɛ ɛbɛyɛ, gye a na yɛbɛgye atom na yɛde ayɛ adwuma. Nyame yɛ adom a bosome ɛdi anim. Ɛno akyi no 1D1F ɛho dwumadie mampanyin akɔ akɔbue pharmaceutical factory yɛ a ne boɔ no som 35 million US dollars ɛno nso ɛyɛ asɛmpa. Kyama ɔde ne ho kɔ Akuapia nso nie na wahyɛ aseɛ wɔdeda N'abatoɔ mpɛsoa ahodoɔ so adehyeɛ no ase yi na ɔse, Hwɛ, meda mo ase oo, meda mo ase, ɛnyɛ ado. Wɔatutu ntoma agu so papaapa. Ne nyinaa ne sɛ, Nyame yɛ adom a, wɔn nso rekɔ akɔpere Asante Mantam Chairman diberɛ wɔ NPP amanyɔkuo no din mu. Enti wokɔ The Custodian dɛ wobɔ krataa no a, wɔde saa nsɛm wei na ɛnam o. Mede The Supreme Newspaper so so ɛtoa so, na Supreme de wobɔ krataa no nsɛm a wɔka ne sɛ, ɔde Ɔpanin Nana Akomea mfoni aba abɛto anim ase na Ɔse ɛnkyɛ biaa gyidie a na Ghanafoɔ yɛ wɔ de ma NPP amanyɔkuo no a asɛ ate atɔ fam no, ɛnkyɛ NPP amanyɔkuo no nhyehyeɛ a wɔn de ba ne deɛ wɔn yɛ no wɔn bɛsa regaini the trust of Ghanaians a The Supreme Newspaper de wɔn krataa de Nana Akomea mfoni aba abɛto anim ase a Yeah, so wɔbɔ obodiam na soɔ. mene Chama Audu ntwetwe nkɔmmɔ. Okay. Chama Audu, salamu alaikum. Ɔda, kyem daa. Chama Audu. Yes, sir. Salamu alaikum. Wa alaikum salam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Ɔbarikato. Chama Audu Isaka na ɛyɛ dɛn na nnɛ wo pepa eh, Ghana krataa kɛseɛ yɛde wabɛto ano sɛ wakɔ wia nnadoa a ɛnadeɛ a iron rods a yɛde ɛyɛ bridge MPP chairman ɔda. Me nua, yɛse ɔyɛfo a ɔyɛ wo no, sɛ osua w'asa a, ɔsa na wayɛ dɛn? Na wakyia ne pa. Anɔpa yi mɛgyina mo afidie so na mama mo akye na makyia m'atiafoɔ nyinaa ne m'adɔfo nyinaa. Me nua, ɛnokorɛ, mewɔ hɔnom 2018, Memenda bi, meda hɔnom a meredwen me ho, ɛna me police station executive bi a ɔtɔ scraps. Hello? Amen. Me police station executive bi a ɔtɔ scraps ɛfrɛ me sɛ wakɔ loadu ne scraps bi na oduu police barrier no, polisifoɔ no pɛ sɛ ɔmo ha no. Ɛna me so ɔma me ne polisifoɔ no nkasa. Ɛna me ne polisifoɔ a ɔmo wɔ duty ɛkasa sɛ o ɔyɛ me police station executive na adwuma a ɔyɛ no no mentee so sɛ wabɔ korɔn no nti ɔmo ma no akonya no na ɔnkɔ. Ɛna ɔmo maa no akonya na ɔde ne nnadeɛ kɔɔe. Mewɔ hɔnom ne following Monday, 2018 mu asɛm na meka yi o, a divisional commander Ɔdaa police ɛfrɛɛ me sɛ ohia me na memmra. Ɛna mekɔɔe. Mekɔe no ɔse o me me na yɛ aberanteɛ baako no a me ne polisfoɔ kasa a wɔn ma wɔde dadeɛ no twaa mu no. Dadeɛ no highways foɔ abɛyɛ complain sɛ wɔn dadeɛ ayera. Ɛna mese saa o ɛneɛ wɔn ma memfrɛ police station ni no. In fact mefrɛ police station ni no ama ne baa divisional police command hɔ ɛna Wɔbisaa no sɛ, Nnadeɛ no, wɔnyaa no wɔ he? Ɛna ɔse, Oo, highway ni bi na ɛtɔn maa no. Ɛna ɔmo se, Okay, ɛnneɛ highways foɔ abɛyɛ complain sɛ ɔmo left over nnadeɛ bi a ɔmo gya gu nwura mu hɔ nom almost about 5 years no, nnadeɛ no ayera, nti wabɔ korɔno, ɔntwerɛ ne statement. Ɛna ɔtwerɛ ne statement. Ɛna ɔmo grantee no bail. Nti hɔ na Divisional Police Command san frɛɛ biom sɛ they are preparing the matter for court. Ɛna Highways foɔ no ankasa sɛ dabi, they are not interested in the court, they are rather interested sɛ ɔmbɛma no bill no watua. So they brought a bill of 40,000, that is 2018, ɛna aberanteɛ no 40,000 as in 400 million. 400 million, yes. Okay. Enti 40,000 bill na wɔde baeɛ no na aberanteɛ no san de kɔɔ highway sɛ ɔsrɛ wɔn wɔn nte so ma no. Nti wɔn nte so ma no, wɔn gyee bill no back no, instead of sɛ wɔn bɛ prepare a new bill ama no no, yɛante wɔn nka biom. Me nua, imagine 2018 o, yɛante hwee biom till 2020 yi ara a yɛbɛkɔ primaries no, just because the polling station executive guy no was in favour of the incumbent MP no nti no, ɛna saa asɛm no san sɔree biom. Asɛm no san sɔree biom, other opponents no ɛna ɛmaa asɛm no sɔree biom. Asɔree biom no na ɛsɛ okay, then indeed he has to go back for the bill. Ɛna wɔn de bill no aba. Bill no nso still wɔn ante so, wɔn remaining 40,000 ɛna wɔn spread maa no. And he has paid 30,000. Aka 10,000 which a ɛbɛ end this ending of June yi this year ɛna ɛsɛ otua 10,000 no. Nti okotua 30,000 no highways foɔ de receipt no ɛbaa divisional police command. Wɔn baa divisional police command no divisional commander ka kyerɛ wɔn sɛ docket no akɔ director CID asan aba na Politicians bi de wɔn ho agye mu within the constituency nti ɔno deɛ ɔntumi receive receipt no wɔ hɔ. Asɛm no yɛfrɛ asɛm no wɔ court a na highways foɔ de receipt no akɔkyerɛ court. Nti ɛbaa no saa no me wɔn abɔ me charge sɛ abetment of crime. Meanwhile nso me menim sɛ adeɛ yɛ stolen ɛna wɔabɔ me charge abetment of crime na me so yoo na mfa lawyer na me lawyer ɛna ɛkɔ court. Anytime bi a wɔn bɛ schedule wɔn bɛ hyɛ court date biara no na party nsɛm. Enti Chairman Audu Isaka Akim Ɔdaa wo nkɔfaa obi adeɛ na ɛtɔ so mienu election no a yɛkɔ no wo contest bi anaa? Deɛ ɛma deɛ ɛma court issue bench warrant ne sɛ court sɛ me mma court wɔn frɛ asɛm no biara suspect no na ɛba na me yabɔ me charge of abetment of crime na me mma court me lawyer na ɛba nti polisifoɔ nhwehwɛ me na ɔmo fa me mmra court. Na wadaroma ma me musa contest hello. Hello. Contest yi a ɔmo ba bɛkɔ yi wo gyina mu bi anaa? Me gyina mu dendendenden me ne incumbent me gyina mu dendendenden ɛna me MP nso ama me contest ɛna me MP ne ne nkwadaa na ɛyɛ saa adeɛ no. MP ne ne nk wo MP. Ae ɔda constituency MP. Ɛna ɔmpɛ wo. Just because ɔwɔ ne ɔwɔ ne nipa a ɔpɛ sɛ ɔde ne tumi na grounds no nyɛ fertile ma ne nipa no so nea ofii sɛ ɔyɛ saa mmom a na ɔde gu m'anim ase a no bɛma grounds ayɛ fertile ama no. Wohunu sɛ ɛyɛ political. Oh me nua ɛyɛ political ɛyɛ seriously political. Even with. Ɛɛ wo MP ne Akwasi Akwa. Aye Akwasi Akwa. Na yɛ sɛ contest wei onyina w'akyi. Oh dabi ɔwɔ ne candidate wɔ hɔ. Bibifoɔ deɛ mo nsesa o. Maame Fausia Audu Isaka ɛna mo te ne nka no. Ɛne asɛ na meka ɔman ɔn sɛ da biara meka sɛ gyaa menka gyaa menka ɛma wankyi so bi nso mpɔnkye asa no ebi na ato a wodi Isaka yi yɛfrɛ wo no nyɛ prosi Ɛne yɛhyia obi a wɔso dadeɛ wo se momfa no nkɔ. So ɔyɛ chairman? Ɔyɛ chairman. Sɛ chairman. Ne party ba. Wankɔka sɛ yɛnyaa no anka nie. Dabi so ɔno deɛ ɔkɔ kɔ gyina mu sɛ ne party ba. Adekora wo wui nti ɛdɛ na afa phone frɛ. Akota me party ba ɔno ɔtotɔ ɔtotɔ scraps. So ho. Eti ɔso wakɔtɔ ne scrap. Ɛna ɔso wakɔtɔ ne scrap. Eti party ba no so anka no kora nkyerɛ. Ebia party ba no. Yee ɛde o. Kawia na aso ɔmo deɛ mo ma ne mo nye nneɛma no nsi hɔ na me ba na ma bɛhwɛ ne sɛ nipa na ɛyɛ bɔtɔ mu a. Awudu wadi akyɛ anaa wadi akyɛ. Ɛɛ wadi bɛyɛ bɛyɛ 4 years bi deɛ si watwa manka sɛ wei afrɛ David na ɛsi akyɛ. Ɔmo obi ni bi. Yɛakyekyere aso no. Bɛyɛ wei yɛakyekyere bɛyɛ sɛ 5000 deɛ de akyekyere no. Wɔn adwi sɛ ɔmo obi ni bi ntia. Na ɔbɛtete na nnuru apem no na ne kɔn mu abu. Na ɛyɛ na ɔmo de asɛ na ama na akɔ no kamakama yi. Wabɔ so bo Akwasi Akwa mo nfrɛ no. Ah Akwasi Akwa yɛbɛfrɛ no. So ɔyɛ media man wonim sɛ Akwasi Akwa yɛ media man. Akwasi Akwa yɛ media man. Ɔyɛ ɔna yɛ MP hɔ sisi a. Sisi a ɔse ɔka ho. Obi ɔde wa bɛ di Na ɔso MP ɔmpɛ no deɛ. a na na ɛde asɛm na aka. Wuni ha na ɛdwo so ɛdwo so ayi. Ɛsɛ ofirimpɔn. Ɛdwo so chairman. John Kuma ɛde ne sii so MC yi a wakɔfa budu so ɔmɛtu John Kuma. Ɔse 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 budu kura onim no. Tie mi mi se ɛso ɛso na ɛyɛ chairman wɔ ɛdwo Ɛsɛ so. ofirimpɔn. Ɛsɛ ɔyɛ DC ɔyɛ MC o. Ne ba o ɔna na ɛyɛ chairman. Na ɔwɔ Aduomi camp. Na ɔba John Kuma camp. Adɔdɔdeɛ a yɛse wɔgye yɛ ansa na wɔba bɛ camp hɔ nyɛ agorɔ. Wɔn to aba no wieɛ no ɛna ɔno nso so ɔno nso so pɛ chairman. Hwan na sɛ ɔpɛ chairman? Ɔno nso pɛ di MC adi. Ɛna John Kuma so kɔ pere maa no. Ɛna onya MC no. The next month a yɛte yɛ ayɛ sɛ Budu aba ne cousin wɔn bɛtu John Kuma. Ɔde no ɔfa ase bɛdi. Atra hɔ. Yɛ ni o. Maame kɔ ahoma no so na me ne member of parliament for Akim Oda Akosi Akwantwetwe nkɔmɔ. Honourable, good morning. Good morning, me nua. Na ho te sɛn? Onyame adom me ho yɛ. Honourable, nsɛm bi ba krataa anim a ɛyɛ Republic a ɛ accuse the incumbent chairman Audu Isaka sɛ scraps bi ne nnadewa bi a ɛwɔ bridge ho ne ade wakɔtutu ama court de no agyina hɔ. Me ne ne kasa no na ne nkasa mu na wabɔ wo din sɛ wo wo candidate a wode no ba abatoɔ no mu no ɛyɛ akame ayɛ sɛ asɛ wo ne wo nkurɔfoɔ na mohyehyɛ aseɛ na mopɛ sɛ mo mosan affidavit ma no na egu ne ho anim ase. Yɛbɔ wo din saa a yɛ so yɛntumi nyɛ dɛn ɛnya no tra ebia na obiara bɛfrɛ wo akasa ae ɛna Asompa TV na de wo si hɔ na yɛka w'asɛm. Asɛm yi nokorɛ ɛwɔ mu ne sɛn na wonim ho bi? Me nua meda mo ase. Memfa nkyia kɛseɛ mma mo atiefoɔ ne m'ahwɛfo nyinaa. Nea mɛka ne sɛ obuo ne nidie a mede ma mo station nti na merekasa adi yi ho. Sɛbe nka court asɛm deɛ wogyae ma court di ho nkɔmmɔ. That's right. Me, I appreciate Na that. me din a aba mu no deɛ ɛyɛ politics nti no sɛbe wosuro woyɛ politics a wonsuro atɛkyɛ. Na questions baako mmienu bi na mɛpɛ sɛ mɛbisa. Ɛɛm, sɛbio Chairman Awudu, nneɛma a wɔkɔyɛeɛ a polisifoɔ sɔɔ ne mu 2019 a yɛn nyinaa nim saa asɛm yi a ɛda hɔnom ne ade, ɔno ara na ɔredi n'asɛm wɔ court ne ade, me na mekɔmaa no sɛ ɔnkɔ nkɔfa nnadeɛ anaasɛ wɔmma polisifoɔ nkɔkye no. Mennim hɔ hwee. Yɛ, yɛtee no sɛnea obiara te yi ara wɔ radio so ne newspaper mu. Na sɛ megye di sɛ nka ɔbɛka n'ano atom na wahwɛ kwan a ɔbɛfa so na wadele with n'asɛm no wɔ court a, ɛbɛboa than sɛ ɛbɛyɛ dei. Saa nsɛm yi a ɛba yi ne ade nyinaa no, ɛnyɛ ɔno pɛ na ɛha no. Yɛn nyinaa ɛha yɛn bi. Me Akyemɔda MP. Nti ɛno a weekend, over the weekend ne ɛno a nyinaa no, ɛda dwa sɛ me chairman akɔwia nnadeɛ na court ama no bench warrant ne ade. Course a ɛba me so no, ɛnyɛ course ketewa. Ɛgu yɛn nyinaa ho fi. Menyɛ biribi a ɛgu party no ho fi. Woyɛ dɛn ɔyɛ chairman ɔte akonnwa so. Nti mewɔ kwan a mɛfa so asave no anka mɛsave no. But court asɛm deɛ ɛyɛ court asɛm. Ɛna asɛm no nso ɛnyɛ nnɛ, ɛyɛ 2019. Na for according to story no, for nine times a court afrɛ no no, wɔnkɔ. Ever since the case si, court afrɛ no nine times a wɔnkɔ. Ɛna afei court judge no abɛ issue bench warrant. Ɛna wɔse yɛmfa nkye no a ayɛ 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 degyaa ama asɛm no apue. Okay, honourable, ɛyɛ nokorɛ sɛ contest no wo de wo candidate ba, ɛyɛ nokorɛ? Oh, NPP foɔ a wɔn pɛ sɛ wɔn nso fo sɛ wɔn asom party no a ɛbere aso a wɔn nso pɛ sɛ party no pagya wɔn no, wɔn a apply. Yɛkora yɛkora yɛ elections yi kyɛma awudu yɛ adaroma. Yɛn tu nwie yo. Mo mo sɛ mo follow deɛ ɛkɔ yi. Ɛkonkɔn hɔ. Yɛn tu police station kora nwie yo. Because na ɔka committee ho no, yɛyɛ deliberations a yɛde bɛkɔ elections no, ɔkɔtwerɛ petition bi sɛ ma yɛnsesa police station no, yɛ maintain 80% of the police station na newly created police station 21 no, ɔno no chairman mfa 11 mfa ne nkurɔfoɔ nhyehyɛ mu na me nso memfa 10. Na yɛbisaa no sɛ saa bere secretary mfa sɛn, organizer nka sɛn, mfa sɛn, wɔn a wɔkɔ elections nso mfa sɛn. Ɛna meka sɛ dabi mempɛ. Ɛna ɔkɔtwerɛɛ petition de maa regional chairman. Na regional chairman sɛ yɛnnyaa aba no toɔ. Na committee sɛ o, wɔn no ahyɛ abatoɔ no ase dada a nkurɔfoɔ ayɛ campaign ne ade nyinaa nti committee no go ahead to aba. Ɛɛ wɔto yi ama no aka bɛyɛ bɛyɛ two three police station. Na Nasta frɛɛ yɛn sɛ yɛmmra arbitration. Ever since obi awie police station yɛn deɛ yɛda so nkɔ hɔ. Yɛakɔ asɛm no so bɛyɛ two or three times akɔ nec aba nom nom ne ade. Awieeɛ no. Ɛɛm ɛɛm yɛte sɛ NEC ka sɛ aba a yɛato no deɛ ɛɛ ɛyɛ valid, yɛntoa so na yɛnhwɛ. Ɛna last time mekɔhyiaa ADR biom, ADR sɛ wɔn bɛsan akɔ back to NEC. Nti yɛnto electoral area coordinator aba, constituency deɛ wɔn yɛ ne adeɛ yɛtete yɛ baabi dinn yɛhwɛ deɛ mpanyinfoɔ bɛka. Nti no sɛ candidate bɛn na ɔbɔ o, sɛ candidate bɛn na ɔmmɔ o, Ɛyɛ ɛyɛ adeɛ a ɛkonkɔn hɔ. Yɛnhunu yɛn ho ase. Me deɛ sɛbe megu so redi me MP. Wɔno nso so chairman no menim sɛ ɔgu so redi deɛ a because ɛberɛ aso a chairman foɔ nyinaa san kɔ for contest. Ɔno no ntumi nkɔ bi because of ɔno ara ne actions nti. Nti ɔse makɔfa candidate aba a, mennim candidate ko a ɔka ne ho asɛm. Me deɛ deɛ ɛhia me ne sɛ court asɛm no a ɛgu Akyem Da NPP anim ase no, wɔnkɔ. Wɔnkɔ court nkɔyi ano na bench warrant ne ade deɛ ɛmfata yɛn. Akyɛm da akonya no ɛnyɛ akonya ketewa a wo chairman a wote so wo no wobɛma ho kwan ma wo din yɛadrage no in the mud. Ɔba Kwasi Akwaa MP Akim Odaa meda ase anɔpa yi. Alright, mo momɔ so ma me na afei mendane me ho mmra tiawa. Ah, yaw yɛnkɔ. Na mewɔ the supreme Deɛ ɔbɔ krataa no mu na. Ɛgya kra krataa so aba o Supreme. Ɛɛ the Supreme newspaper. Wɔse The sɛn? Supreme newspaper. Ɛna na Nana Akomea ka sɛ nkyɛ biara NPP amanyɔkuo no bɛ regaini trust a Ghanafoɔ ɛwɔ de ma wɔn mu. Na break the eight yi ara, Chairman ɔde ne ho Kwaku Appiah ɛna ɛnɛ wɔreka sɛ break the eight no a amanfoɔ kyerɛ sɛ ɛnyɛ yie no, wɔse ɛbɛyɛ yie. Kwaku Appiah sɛ ɛbɛyɛ yie na mmom hard work. Hard work ne nkabom. Na hwan na nim sɛ sɛ wanyɛ Nana Addo so ɔbɛ hand over 2024 ɛde ama NPP ni. Ɛde ama. Ama NPP ni. Saa. Na nyɛ NPP ni ɔn hand over. Na emom. Ɔn sɛ ɔntumi nka sɛ ɔhand. Ɔno no by that time wɔ gyeda ma tu sra pɛ baabi afa. Ɔsɛ ɔkɔtena ne kurom akyɛ bi. The issue is 2024 no if NPP can hand over ɛnyɛ ano ano fafa ɛyɛ adwuma. Hwɛ Ghana ho sɛ wobɔ adwuma sɛ wabɔ adwuma 2024 na as Bawumia said the economy is what you feel in your pocket na nneɛma deda din a Ɛno nso deɛ den. Bawumia anaa Allan anaa Koto anaa whoever takes the seat Ana ɔnyɛ campaign Kofi brɛ. Konadu Apreku yɛ afɔndi nhyɛ mu. Tomatoes. Okay okay Akumere, Akumara tomatoes, tomatoes okay toa tomatoes, so ɛ. tomatoes. Nti ɛno no. Akota ɛna John Kuma, John Kuma. Mmarahyɛbadwani a ɔwɔ mmarahyɛbadwafie mu adehyeɛ wɔ Adwoso abatoɔ mpasua so yi a ɔyɛ Deputy Finance Minister, ɔse nsɛm a amanfoɔ bi ka de gu Ghana Revenue Authority foɔ so sɛ ae na ayi yɛse ayi express pay deal ne deɛn deɛn ne hwan hwan no, ɔse nokorɛ biara nnim. Okay. Nokorɛ biara nnim. Ɛnni kwan sɛ yɛsosɔ so a The Supreme Newspaper de Ah, John kɔ so. Kumah mfoni aba abɛto anim Memfa ase. ɛyɛ Daily Analyst a Rev. Opuni Frimpong Bere bi a atwam wɔ Asante Presbytery na ɔne Penny Paul Dawn me sɔfoɔ no no, wɔse ɛyɛ mmerɛ adwuma no mu anaasɛ atemmuo adwuma no mu sɛ yɛbɛyɛ adeɛ bi ne yɛbɛ akɔgyina fa asɛ wɔso agyapim ayɛ no ne nan baako aho na afei abɛn nnwuma mu a ɛno nso yɛde amanyɔsɛm wura mu yɛ adeɛ a ɛhu paa. Na awerɛhosɛm bi da ha, KNUST ni aberante kwaa a yɛfrɛ no Nana Gyamfi. Ɛɛ Ne yɔnkoa. Bright get me the commander. Abɔ ne besea 1 million. Ɛna wafrɛ abranteɛ yi sɛ boo yɛbɛkɔ sukuu oo nti fa me sika no ma me. Ɔse yoo mede bɛma wo. Na nadamfo no kɔɔ no hɔ wɔ fie sɛ me maame atɔ prɔt bi wɔ Sawia nti kɔgya me ne yɛnkɔhwɛ. Yɛnkɔ twitwa pictures na Ɔnkɔ twa yɛntɔn. pictures yɛduru hɔ ara pɛ na ɔtena aseɛ Ɛna widifoɔ no sɛ, Ɛnneɛ mewurawura no makɔ ne kakra maba. Anɔpa yi momfa nkyɛ me, yɛnka no sɛdeɛ ɛka no. Wɔn nso te hɔ kura 11 Max Pro yi bi a mmaayewa sɛ ɛno nti fa me na tɔ bi ma me yi ɛreyɛ ne kɔɔ. Ei, saa aberanteɛ yi akɔfa dua ne kɔn ho to wɔde abɔ no aku no 1 million nti wɔwie no wɔdwane yɛfrɛ no Emmanuel Boateng. Na Nyame ayɛ adom apolisifoɔ asɔ ne mu a wawa obi papa mu a level 200. Level 200 a One ɔno million ne ba ti. 1 million nti waku no. Waku no kwa. Ɛma ne Ah, maame ɛyɛ a na suu mu ewiase a. esan paa Enti, to wo ne w'abusua a, ɛ. wɔman, Akwanta, ɛnɛ Ghanafoɔ nkwadaa no mmabunu aba deɛ no, ɛkeka wɔn korɔ no no gyimi, o. gyimi Deɛ paa na ɛkeka korɔ abɛbata no no. wɔn akoma ne wɔn Ah, adwene ɛsɛ mu. yɛse me yɛ mmɔ yɛ mpanishe yɛ. Ɛne ɛmo Wɔwie no nkwadaa yi. wɔgyee phone no na wɔde Yɛnya no dwane. saa. Wɔn Ɛnɛ phone Jesus nyinaa se yɛ amono. me yɛ nte akwadaa so aba. Ɛso me me teacher ni a Nyankopɔn ɔbɔ me asɛm na se, ama mabɛyɛ Nyankopɔn nneɛma yie. asɛm se, gyimi bata abɔfra Ɛnɛ wɔ koma. ɛnɛ deɛ wɔn agyimi paa. Ɛbata wɔn akoma ne wɔn tiri mu ne wɔn adwene mu nyinaa ho. Mebusɛm Ne yɛn kora, mpɛ yi mfa nwae. mebusɛm. Ɔse apakye a wo nan sensɛn hɔ ka bususɛm. Wei bi nie. Mebusɛm na ɛka apakye a wo nan sensɛn hɔ. Woka bususɛm. Mebusɛm. Ah, mebusɛm na ɛka. Ɔ apakye a nan sensɛn hɔ a woka bususɛm. Eti ɛneɛ, Ɔne mmra. ɔman, akɔsoa fa foforɔ to aso. Awɔsɛ afa to aso na me ne Ɛnɛ na Daily ɛyɛ Statesman Grace nso. Gift foɔ mmɔ nkɔmmɔ. Ae, bɛtra ase ma me, me dɔfo pa. Grace gift. Okay, akɔso afa wei sɔ so ne mpagya mu. Eh, Daily Statesman ne ɛde sɔreɛ. Wɔse sɛe. Kasa, eh, kɔ so a mfi mu a. Ɔbɛ confuse bi a. Kasa. Mampanyin Nado ne mfonyin da ha yi a wɔretwa ahoma mu. Ɛna wɔkyerɛ sɛ mfɛnnwuma deɛ ɛyɛ n'anisoadehunu baako paa sɛ wɔbɛtumi apagya mfɛnnwuma wɔ ɔman Ghana mu. Enti wɔnom akɔ akɔbue pharmaceutical factory, 30 million US dollars na wɔnom de awura mu. Afei yi Ross Ekyei Mensah Bonsu nso nie. Wɔse hwɛ, E-levy no apamsɛyɛfoɔ bi keka ho asɛm ewie kɔ wie akyire wɔn de akɔ ho kɔɔto no nkosi aga bi ahui eh E-levy no yɛbɛgye wɔ ɔman mu ama no ayɛ yie. Afei NPP amanyɔkuo no mu nso so ɛna wɔn ahyɛ mmerɛ ne nna a eh constituency elections no wɔn reba abɛtoɔ. Enti wokɔ Daily Statesman dɛ wobɔ krataa no mu a saa nsɛm wei nyinaa no wokɔ a wobɛnya bi na woakenkan. Ɔman. Ok, maame ne assembly man a ɔwɔ mpɔtam hɔ sɛ wia ntwe nkɔmmɔ. Honourable Prince Kwame. Ɛɛ do twum na ho te sɛn? Nyankopɔn adom na wo nso ɛ? Wei deɛ yɛante asɛm dɛ sɛ abranteɛ a wɔwɔ level 200 na yɛse 1 million nti abranteɛ bi de aba abɔ ne kɔn akyi aku no. Wadaworoma, deɛ ɛtee no ne sɛdeɛ wɔn nso atwa no wɔ nsɛntwerɛfoɔ nkrataa mu no saa na ɛte pɛpɛɛpɛ. Na bɛsi nnɛ yi abusua no mo ne wɔn nkɔmmɔdie te sɛn? Ok, meda ase pii. Mɛfa akwanya so na menkyia wo ne ɔtiefoɔ ne me man nsɛwia. Ah, ɛyɛ nokorɛ. Biribi saa asi ama nnora mpanimfoɔ, eh, regional commander ne district commander ne mpanimfoɔ bɔ anan na ɛsɛ ka meka ho na yɛkɔ maame no fie. Biribi nti mantumi anka ho ne wɔn ankɔ, but wɔn nyinaa kɔ maame no hɔ kɔ kɔkyea no. Na abranteɛ no, ɛyɛ ampa sɛ na ɔde ne ka hundred Ghana cedis? Ɔde ne ka 300 Ghana cedis. 300? Yeah. Ɛna ɔntua ma no nti ɔku no na wayɛ dɛn? Wafa. N'adwene no no. N'adwene no, boy no nso kuta high phone paa nti phone no berɛ a ɔwuiɛ kɔɔ hɔ na phone no nka ne ho but akyire a polisifoɔ no nyaa no no wɔn kɔ ne dɛm na ɔde phone no akɔto ne dɛm. A A kyerɛ sɛ ne yɔnko brɛboɔ ne ne kɔba. Paa, ne yɔnko brɛboɔ ne ne kɔba. Sɛ bi a nipa bɔneni bi a ɔnni no. Sɛ wonya no te area. A. According to ɔmaame koraa kyerɛ sɛ anɔpa no ɔno ara na bɛfaa no firi fie ɔmo kɔtɔ kuku akɔ aba nti ɔmo duru anim hɔ na ɔyɛ sɛ ɔmo wɔ plot bi wɔ ɔmo anim hɔ ɔnkɔ nkɔkyerɛ saa na wafa ne ho adwene. De aba abɔ no kyeɛ ku no. Yeah, ɔbɔ no ne kɔn ho. Ah asɛm wei deɛ ano ɔden o. Afutuo bɛn na wode ma mmabunu a ɛwɔ Sawia ne mpɔtam ne Ghana nyinaa? Yoo, medase pii. Afutuo a mede bɛma yɛn nyinaa, me koraa mɛka ho bi, ɛne sɛ yɛnhwɛ yɛn ho yie. Anokwasɛm, yɛnhwɛ yɛn ho yie. Sane sɛ aberanteɛ a wanya ne baabi kɔ sesie na ɔnnim sɛ N'adamfo no de no rekɔ n'anim anaa ɔde no rekɔ baabi no, wei kɔ akɔto no. Enti yɛnhwɛ yɛn ho yie. Na ɛfiri saa bere kɔ koraa no, sɛ wonim obi a ɔnnim obi, ɔne no nam a, ne ne kasa mu ne ne biribiara no, ɛsɛ sɛ ɔhyɛ no nso. Ɛsɛ sɛ ɔhyɛ no nso. Mesrɛ mmabunu no titiriw, monhwɛ yie mma yɛ paa, because asɛm yi ama area hɔ nyinaa obiara moto, obiara moto, obiara ntumi nkasa. Na deɛ mereka bio ne sɛ, asɛm no si ɛserɛ so. Ɛserɛ so, Divine Hospital area hɔ na ɔmo te. But Sawia ne ne serɛ so, Sawia ne serɛ so na ɛbɔ hye, nsuo na ɛda ntam. Ɔmo twa nsuo no baa anim, ɛhɔ na ɔbɛbɔɔ no kum no. Nti ɔmo ankasa te ɛserɛ so, Divine. Ok. Honourable Prince Kwame Adutwum, Assemblyman Sawia, meda ase. Me nso meda ase. Sompa 93.1. Wɔato wɔn bo ahyehyɛ apɔmuden sɛdeɛ ɛbɛyɛ a Ghana adehyeɛ bɛfa wɔn ntoma pa afira ɛba apɔmuden ho a. Na anɔpa yi, wɔwɔ nsɛmpa ne nsɛnkaeɛ bi ma yɛn. Mepɛ sɛ wobue w'aso mu yie na wogye nsɛm no ɛsiane sɛ yadeɛ ya ama me ne wansɛ. ne nnipa dasani ntumi mpue nkɔ mma. Na Dɔkta Grace Boadu, ɔsɔbrakyerɛ sɔɔ no ahoɔfɛfoɔ. Wahyɛ da, ɔyɛ nɛɛseni mapa a wawedere nnubran mu ne nhahamma mu. Ɛne nneɛma a ɛwɔ mu a ɛsa yadeɛ. Wohu no TV no so sei a, ɔno wokɔ ne hɔ a, wotena ase ara koraa wohu no a na wo ho atɔ wo 60% na deɛ aka no ka ho na ɔyɛ fresh brutaa. Me nua, ne mpom te sɛn? Biribiara da din. Maso ɛyɛ te sɛn? New Achimota, Petroleum Bungalow, Ohwim ase. Ɛna Gao fuel station. Ɛno nso the same. Koforidua. Boakwa Koforidua. Kagya so mmiɛnkɔ. Mmeranteɛ yɛbɛda wo ase sɛ wagye yɛn fɛw so. Na mo ara na mode yɛn nenam mframa mu. Yɛyi abɔfoɔ firi hɔ a, mo na mowɔ hɔ. Yes. Um, mmeranteɛ. Ɔman hene. Sese, ɔman hene. Sɛ waba mmeranteɛ aba ha nti yɛ na. Maame ntie o. Ɔman hene. Yes, my brother. Awerɛhosɛm a sɛ ɛyɛ a na mebisa Anaasɛ ɛwɔ Ghana a ya mebisa sɛ so yadeɛ a ɛte atɛsi wɔ Ghana ha sei a ama amanfoɔ atɔ baha bebree nnim wɔn left and right ebinom koraa no sɛnea woka yi yadeɛ nti sɛbi ɔntumi nyɛ hwee ɔntumi nkɔ mma nti waka dan mu yɛbisa sɛ ɛyɛ aduro na ɛnni Ghana Yɛn nnuane no na ɛnyɛ anaasɛ de adeɛ na ɛma yadeɛ ɛdɔɔso wɔ Ghana na ate ate si saa? Question yɛbɛbisa ni o. But mimi deɛ mehu ne sɛ solution wɔ hɔ na sɛ yɛka sɛ solution ni hɔ na sɛ yɛda so kɔ so yare deɛ a na ɛfiri yɛn ankasa ɛne yɛyɛ. Okay. Nyankopɔn ne yɛapo no nti na ɛma yɛyare. Okay. Ɛwɔ man wei mu. But Ɛɛ yɛnhwɛ sɛ wo deɛ Ghana ha yɛwɔ akristofoɔ mhm. yɛwɔ nkramofoɔ mhm. yɛn nyinaa som wɔn otwa bi ampo Nyankopɔn Nyankopɔn very good na sɛbe Nyankopɔn no anya aka ntam so ɔno yɛ doctor ɔno na ɛbɔɔ yɛn yɛn nipadua nti ɔnim mu nsɛm because onipa ɔyɛ kaa kaa yɛ ne concern mhm. eti manual da ho no ɔbɛ follow no pɛpɛɛpɛ that's right so yɛn yɛn ankasa nso no yɛn nso a yɛyɛ machine a Nyankopɔn na ɛbɔɔ yɛn. So Nyankopɔn n'ani nku yɛn ho nti na yɛyare saa anaa? Ɛnɛ wodu asɔredan mu a, sɔfo ankasa ne yɛfun adoa. Deacon yare hypertension. First elder, ebia ne kidney kura sɛe. Sɔfo maame, wanya kidney failure. Obi wɔ kura onya liver. Breast cancer. Breast cancer. Bɛrima wɔ di 45 years, risk of getting prostate enlargement. Ah, Nyankopɔn bɔ ne saa o because Ghana na ɛyɛ far distance from our hearing. But adɛn na saa bere wei aba bɛsoɛ yɛn? Because as far back as 1999 ɛkɔ ato yɛn nananom abrɛ so, saa yadeɛ wei nom yɛnte. Na yɛmmɔ din. Yɛmmɔ din wɔ Ghana ha. Ɔmanhene, even mpo ɔbaa mpo a yɛbɛka sɛ ɔyɛ oboni ne yɛbɛka a yɛtɛ ne yɛde ka because na ɛnyɛ common. Ɔmanhene, ɛnyɛ common wɔ Ghana ha sɛ ɔbaa bɛtumi atena ase aka sɛ ɔntumi mfu nkosua ɛna nka nto so wato de awo because yɛba yerɛ no ekura adeɛ bi a yɛfrɛ sɛ phytoprogestin mhm. ɛna phytoestrogen mhm. saa two hormones wei ɛna mmaa kura a wɔtumi de develop reproductive system. Tu di bayerɛ a. Wɔdi a yɛde woɔ bayerɛ o wɔn san de fi wɔn nkosua saa adeɛ na mmaa mmaa menstruate bayerɛ kita ne mɔ. Nso bayerɛ yɛde ayi chemicals adua bayerɛ no ara kum saa phyto hwanhwan no nyinaa. The whole of seven continental world a continent a yɛkita no Continent baako na ɛwo ntaa paa ɛyɛ Africa. Woba Africa mu nso a, division part of Africa yɛn nso yɛwo ntaa paa ɛyɛ West. Western Africa. Nigeria, Cameroon, eh, Ghana, Togo, Benin, yɛn na yɛwo ntaa paa. Woba West Africa mu nso a, yɛne Nigeriafoɔ na yɛwo ntaa more. Ne nyinaa no, woyɛ analysis a yɛbayere. So ahu. Eti adeɛ nti na yɛbɛtena ase aka sɛ nnɛ Yɛwɔ abɔne bebree na asɔre dɛm mpo ate ate sei. Ɛnyɛ because Nyankopɔn nwe yɛn ho o. Deɛ ɔde ama yɛn no, yɛmfa nyɛ adwuma. So wahu? Prɛkɛsɛ wɔ hɔ. Sɛ obi repɛ ntaa a, nka prɛkɛsɛ ne bayerɛ ɛma ntaa paa. Especially, watena ase na wodi no from 35 years going. Ɛlikely sɛ wobɛtumi awo ntaa. But nnɛ, yɛse yɛntumi nwo. Na ɛnɛ obi nya 35 koraa na ɔretwa bra ne Ɔman ni, ma me nfa number no nto dwa ansa na matoa so. Toa so ma me. Yes, Doctor Grace, ne number no ankasa ankasa yɛ 0543. 0543. 32. 32. 00. 00. 30. 30. 0543. 0543. 32. 32. 00. 00. 30. 30. Ɛna 0244. 0244. 126. 126. 123. 123. 0244. 0244. 126. 126. 123. 123. Ɛna last one yɛ 0242. 0242. 72. 72. 52. 52. 74. 74. 0242. 0242. 72. 72. 52. 52. 74. 74. Eti no saa adeɛ yi a yɛreka yi ɛna yɛka kyerɛ wo sɛ Grace Gift ɛyɛ nhwehwɛmu wɔ saa nneɛma wei mu. Ɛno nti ɛna woba Grace Gift a wɔn a wɔwo more ɛne wɔn a wɔwo ntaa ɛde aseda aba no because saa nneɛma no yɛde yɛde sa yareɛ o. Adɛn nti na wɔn sɛ Ghana ni tena ase na ɔka sɛ mewɔ akoma yareɛ na ɔhome a ɛnsi soɔ. Ɔpanin yɛnhwɛ o first na how many times na yɛdi nkosua ɛnyɛ one year buronya mmaa ya Wonni nkosua dabi but ɛnɛ deɛ na ɛyɛ ɛdi saa ɛti deɛ na ɛsie ɛnɛ akwadaa yɛ bɛwo no koraa no na n'ani wɔ problem so ɔho nkokɔ a yɛwe ɛnyɛ deɛ ɔduma nkoma nyankopɔn ankasa na ɛbɔɔyɛ ɛnɛ chemicalized ones. Nɛnɛ nkosua no nkokɔ mmarima no nyinaa to o. Wahu o so Ne nkokɔ mmarima to kame yɛ si yɛ twist nyankopɔn yɛ toto ne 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 yɔ ase ɛno na ɛde yareɛ no yɛ dɛn ɛbrɛ yɛ no yɛwɔ nneɛma bebree bɛtuma hwɛ yɛfa aborɔfo nkateɛ ɛnɛ wɔn de abonsam dada amanfoɔ sɛ aborɔfo nkateɛ abayifoɔ si so nti yɛn twitwa ntu aborɔfo nkateɛ but wopɛ one of the potent yɛfrɛ nsɛn paa I plant items a ɛma ani ɛyɛ correct paa aborɔfo nkateɛ ɛyɛ kɔkɔɔ a ne yɛtwitwa ho very good yɛawe inside ne yɛawe ɛdɛ paa nkateɛ no ɛwɔ inside no ɛboa ma bɛrima nya sperm more so wɔde fra akakaduro a ɛka bɛrima yɛsi ne aborɔfo nkateɛ na I'm telling you this fact opanin I'm telling you this fact. Saa nneɛma wei na Grace Gift ɛho ntasɛm a wɔhunu a obi kɔ hɔnom na bi a ne sperm yɛse ɔwɔ low sperm count na mo ma no nnuro bi saa na na ɛbustu no na wakɔ wo a afei yɛse ayi Grace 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 Boadu koraa deɛ asɛ yɛse n'ani koraa sɛ n'ani hunu adeɛ asɛ wɔyɛ sɛ sɛ wɔyɛ yɛyɛ aka so ɔyɛ bɛyifoɔ Na mpo. yɛbisa sɛ adɛn nti na obi tumi tena ase ka sɛ ɔno deɛ ɔntumi nwo no ɔyɛ boni nso saa nnipa yi eh Sɛ woyɛ woyɛ least mistake kɔfa nyenya sɛ wode yɛ aduro de asa malaria wobɛhwɛ na wafa nyinsɛn because steroid compound na ɛwɔ mu no dɔɔso. Nyenya no. Nyenya no ekita almost 1.7 billion phytochemicals. Nyenya ahaban no. Yes, phytochemical bia ne yare ɛsa wo 1.7 billion yare ɛwɔ asase yi so nnuru thousand. Nso yɛtumi de yɛn nsa si yɛn bo ka se me yareɛ deɛ ni aduru. Wɔn sɛ yɛgu Nyankopɔn anim ase. Ɛsɛ nananom nyɛ nya wɔn de gugu wɔn kɔn mu ɛyɛ nnuro no. Meka kyerɛ wo, serious infection medicine no no. Nyɛ nya. Ɛsan yɛ arterial hypertension ho adwuma. Hypertension asi wo ntini mu, ɛyɛ ho adwuma. Wopɛ sikyere yareɛ aduru a ɛno a o. Imagine this o, yɛsan wɔ neem tree, ekita antibiotic, ekita almost 600,000 phytochemicals. Neem tree o. Ghana titi tomato, ɛsa prostate cancer, prostate yɛfrɛ no sɛ enlargement, ɛna breast cancer. Ghana tete. Ghana titi tomatoes. Wayɛ emphasis no, Ghana tete. Wokɔ Afram Plains a ebi wɔ hɔ. Ebi wɔ hɔ. Ekura almost 700 billion phytochemicals. Phytochemical ma tomato no dane red no yɛfrɛ no lycopene ɛna treat cancer no. Lycopene yes. So ɔho ɛna treat cancer no but today yɛtumi tena ase na cancer kum nipa. Because tomato no a yɛdua no yɛde ayi chemicals no asɛe phytochemicals no. Yɛmfa dua bi te sɛ nunum wonim deɛ nti a nunum produce scent because yɛwɔ airborne disease virus bacteria germs Sɛ nunum si wo fie ano a, saa mframa yareɛ no ɛnkorɔ so. Ɛno diffuse Ɛno nti na scent ne no. nananom wowura fie a na ɔde Yeah, nunum, nunum. wɔn adua nunum. Very good. Ba yɛ deɛ efi sɛ. Ahaa. Okay. So, ɛreacte ne fumes no, scent no. Ɛpamo saa mmoa no. Ɛpamo saa deɛ, ɛreacte against viral infection. Yɛmfa biribi te sɛ akokɔmmɛsa, ne nua ne nunum o. Wonim deɛ nti a wokɔ Volta region a baabi a wɔsom agradaa no, wɔtaa dua akokɔmmɛsa ma wo? Ɛnyɛ hwee o. Akokɔmmɛsa no kita certain photon compounds bi a ɛno sɛ agradaa dwa a, ɛreacte. Eti akokɔmmɛsa na wɔadua Very good. agradaa dwa a, ɛntumi nnya effect no. Ɛnyɛ easy sɛ obi bɛtumi de agradaa no ayɛ wo biribi sɛ wotaa nom ne nnuro a. Akokɔmmɛsa no. Anaasɛ wotaa de hyɛ wo fon akyi a. Ɛduro paa o, ɛsi Ghana ha, yɛmfa nyɛ hwee. Wei na Grace Gift ɛgada ka kyerɛ amanfoɔ sɛ education must go on in terms of herbal lines. Nneɛma atwa sɛ yɛde yɛ dɛn, yɛde bɔ yɛn ho ban. Ɛti nyɛ special aduro bi but. Bro, deɛ ɔdoma nkoma Nyankopɔn de maa yɛn nananom nti a na wɔtumi tena ase 200 years. Ɛno ara na mode ma. Ɛno ara na yɛyi suo. Wate ase? Because buroni kurom, civilized countries no, ɛna wɔn yare hypertension, diabetes ne degenerative diseases. Africa ne yɛnim. Cancer ɛnyɛ part of African disease. Wate ase? Hypertension that's the same. Kidney failure we don't have it. But adɛn nti na ate ate sɛ because western countries no didie ne ɔmo nnuro na ɔmo nom Ɛna ɛyɛ yɛn nso chemical no. yɛsua. Yɛn asoa de aba ha. First obi bɛnya bia na watu kwan akɔ akɔgye aba. Mesan de numbers no yɛ dɛn? Fa to dwa ma yɛn. Ɛna mɛ ɛɛ mmeranteɛ ɛyi my friend sɛ mmeranteɛ nnuro no ɛyi power no ankasa. Power no. Patro ebi wɔ hɔ paa. Okay. Sese mpo deɛ aba more. Yes. Yes nkɔkora ne mmeranteɛ no a wɔn pɛ sɛ wɔn ankasa wɔn heavy game ne nyinaa wɔ so. Wa mete me ne wo di nkɔmmɔ yi m'ani agyeɛ na sɛ bɛrima wɔ hɔnom na bɛrima ayɛ mmerɛ wɔ mpam a ɔnni anigyeɛ. Dabi dabi dabi. Enti sɛ ɔka no ho na m'ani gye ma mmarima a ɛwɔ sɛ mema ani gye ma mmarima. Sɛ wo deɛ wokɔ abira sɛ kyerɛ. Ghanafoɔ bebree nim o sɛ woware a ɛnyɛ w'agyapadeɛ ne wo nkwadaa o. Nyankopɔn nkwadaa no yɛ Nyankopɔn agyapadeɛ wo na wohwɛ so ba wo w'agyapadeɛ paa yɛ wo yere wo yere nso agyapadeɛ yɛ wo. Nti performance na nkɔ so a. Sɛ nkɔ yie pɛ problem. Problem. Fa numbers no to dwa na yɛpagya mu na gya kwabra sɛ kyire. Dr. Grace Osisi Buadu bare. number no ankasa ni yɛgu so to nkyea no. 0543 20 03 0 0543 320 030 0244 126 123 0244 126 123 and 0246 518 003. Wokɔpie clinic hɔ ɛwɔ Ohwim School Junction, Ɛboakwa Koforidua near Gao Fuel Filling Station hɔ. Ɛna New Achimota, hɛ, Petroleum Bungalow, makɔ hɔ da. Na wowura hospital hɔ a, awurade, na white paint no koraa tumi sa yadeɛ. Masa hospital dɛ moasi bi wɔ Nkran o, ɛnyɛ easy. Kɔ na kɔhwɛ w'ani so adeɛ. Na ayɛ bɛrima so na bɛrima ani so a, Ɔbaapa Grace, yɛsɛ ɔbɛ bɛto ne nsam no wayɛ ho wayɛ ho aduru ama wo. Na ɔno ɛba abɛka kyerɛ sɛ ɔpɛ sɛ yɛ kɛseɛ. Ɛno deɛ pere maa no nti yɛmpɛ sisie. Yɛmpɛ sisie yɛpɛ deɛ esua a yɛpɛ sɛ emu yɛ emu yɛ duru. Very good na emu yɛ duru na standard abɛ ɔba no. Ɔba no sɛ handle no. All right bakyɛ wɔn ma odi. Bakyɛ yɛfrɛ mi Dr. Gabriel Asamoah. Dr. Gabriel Asamoah na mo te sɛ anɔpɛ yɛne no adwotwe nkɔmɔ no. Grace Gift Herbal Clinic and Laboratory Services mo nti ɛne ɛwɔ hɔ nom House of Quality Health Care. Have a wonderful day and stay blessed. Ɔpɛni akorɔkorɔ. Na ho te sɛ. Mete wo ka kyɛ twe microphone no bɛn w'anim ma me paa why? Ɛna laptop no esi hɔ no nso wow deɛ wopɛ sɛ ɔyɛ research bi a. Aha, this modern studio. Mofa kɔbra sɛ kyerɛ deɛ no bɛn no na ɔntena se. Wokɔ ayi wode nneɛma a wobobɔ no phone so ebi ne school. Wo deɛ nsɛm akɛseɛ. Na ɔyɛ dɛn na wo deɛ eh, ma me dane me ho mmra na menkɔ commercial mmra. Eh, 21st clinic, the sciatica, sciatica expert. Kagya so mmiɛnkɔ. 21st Clinic se ɛba sciatica, sciatica no wahu, ɛfiri wo sisi mu kɔ no ara, wo to ase hɔ no ntini no ara fa wo srem ɛkɔsi wo nan ase hɔ no, ɛmu bɛtumi atutu ama wo ankasa wogye wo ho baabi a ɛnyɛ. Enti 21st Clinic wɔn na ɛyɛ sciatica expert ɛwɔ Ghana ha. Wɔn de abibiduro. So wahu? Abibiduro ankasa na ɛbɛsa wo yare no. Wɔasan de machine aka ho. Yɛde abibiduro ka ho na yɛasan de wo ato machine so. Yɛasan yɛ wo massage bi. Yɛwie a herbal treatment yi, yɛde awɔ no ama wo. Ɛyɛ sciatica. 21st Clinic na ɛyɛ expert a wɔtu aseɛ. Ghana ha baabiara wɔn wɔ hɔ. Wɔ Ɔboase, wobɛhu 21st Clinic wɔ Ɔboase Council Quarters wɔ Ɔboase Court Junction hɔ ara. Ɛna Kumasi nso, Ahwia, woduru Sahwi nso a, wɔn na nie. Dwabo so, wɔn wɔ hɔ. Sunyani ne Wenchi ne baabia Nkoranza frɛ 0540 311 311 0540 311 311 na ɛsɛ 21st clinic wɔn yɛ sciatica expert. Sompa 93.1. Yɛma mo nyinaa akwaaba. Yɛwura Kwabena Senkyere, First Vice Chair, New Patriotic Party, NADMO panin Asante Mantam ha, watena ase. Na me papa Ɛyɛ Akorɔkorɔ hene, wobɔ ne din a, Mister Eric Aboagye, ɔno nso so yɛ retired auditor. Na yɛbɛdɔ sukɔ wɔ ne nsɛm no. Ɔmampanin John Dramani Mahama se NPP amanyɔkuo, na nka wɔn gyina abrane a, nka Covid baeɛ no anhwiri wɔn saa. Sika so a wɔn nyaeɛ so a, Ɔmampanin Akufo-Addo de kɔɔ campaign. Ɔblow 33 billion. Wɔntumi audite account abɛtɔ dwa sɛ yɛde wei yɛ wei, yɛde wei yɛ wei. Wowɔ hɔ a wei se 17.7, wei se 8.4. N'asɛm nyinaa ne sɛ election 2020 covid sika no Nana Addo dii. Ɛno no yɛ baako. Nana Akomea se NPP ɔgye tom sɛ as it stands now NPP is unpopular na mmom ɔka kyerɛ Ghanafoɔ sɛ by 2024 they will turn the tides na biribiara ayɛ dɛn asesa na biribiara akɔ so ama wɔn kamakama. Yɛwura Opuni se ɔno deɛ saa the word bias ne the perceived biasness of the judiciary and other state institutions no, ɛde ɔhaw bɛba ɔman no na it's more than a military coup. Sɛ wɔma Ghana adehyeɛ nya adwene sɛ judiciary yɛ bias, eh, military yɛ bias, police yɛ bias a, ɛmmoa ɔman no koraa nti Ghanafoɔ yɛnhwɛ yie paa. These and many more this morning. Ma me nhyɛ aseɛ mfiri me papa Akorɔkorɔ Ɔhene hɔ, Beck Egg Premier Hotels Chief Executive Officer. Major, Yɛahyia. Yaa me deɛ. Na mpom te sɛn? Oh, wada wo ma. Ɛfiri sɛ yɛdi mpapamu no, ɛm sɛ me ne wo nhyia. Yɛnhyia bio, yɛnhyia bio. Sɛ maba ha anɔpa yi. Yɛda ɔba ade ase. Nyame nkyɛ. Twe mic no bɛn w'ano kakra ma me. Nyame nkyɛ deɛ ɔde ne nkwa so akyɛ. Okay. Ama ɛnɛ anɔpa yi maba bɛhyia wo. Na Nea mɛtumi aka ne sɛ Nyame nhyira wo na Nyame nto wo nkwa mu. Amen. Na da biara yɛnhyia. Amen. Na yɛnwenwene ɔman pa Ghana ho. Amen. Yɛnhwɛ nea ɛdi kan, NPP abatoɔ a wɔkɔ yi, ɛsɛ wotietie mu, wobɛtena hanom yi, woate nsɛm a ɛretwa guo. Ɛɛ manhyia deɛ yɛ disqualify aberanteɛ bi ɔyɛ civil servant ɔse ebi mu wɔ hɔ ɔmo nso yɛ civil servant yɛ disqualify ɔmo adɛn na ɔno nko ara na ɔmo de di no ɛɛ wote Audu Isaka deɛ a ɔno nso so yɛde abɔ ne kɔn ɛne going into election 28 ɔmo kɔ akɔto aba to May 2nd ɔmo aba John Boadu de krataa aba sɛ nsesan NPP abato ɔmo kɔ yi how should they handle it anyɛ saa Saa constituency elections wei ebetumi aha wɔn. Ah, yoo, ne nea edi kan, eh, me nua baa Lydia Fashions. Wo ne wo kunu Mr. Ɔten, meka kyerɛ mo anɔpa yi sɛ ne deɛ, maba Sompa. Me nso meba abɛsom. That's right. Nti ne maka kyerɛ tiefoɔ sɛ, nansa yi wɔn nsa ano abɔ paa, nti obi a ɔpɛ ntoma pa fira, Ɛno ano no a. ɔba de pa bi de akɔ baabi no, ɔmmra w'akakyi na wobɛboa no. Wo nso wo boɔ da fam bɔkɔɔ. Wo fashions a woyɛ no deɛ ɛyɛ designed. A anka baabi koraa mpo anka patent no koraa yɛ registered. Obiara mpo ntumi mpam bi. Na Ghana ha ne nɛ deɛ obiara yɛ a na ɔkɔpam bi nti. Na woyɛ woyɛ nyɛ yie. All right. Yoo, ɛm sɛ NPP primaries yi na yɛka ho asɛm. Ɛɛ NPP primaries term bi a wɔn wɔ aban mu no wɔn bɛ ebedu sɛ wɔn bɛ to aba a saa nsɛm yi sisi. Na saa time yi akɔyɛ different ɛɛ ball game ɛɛ ɛɛ nneɛma bi a ɛrekɔ soɔ wɔ ɔman yi mu no ɛnte sɛ nea abɛsen kɔ no. Okay. Nea edi kan, aban no ammu bɔ nhwehwɛdɛ wɔ parliament, onni control, nneɛma bebree ayɛ ade foforɔ ɛma eh, opponents no nso ɛrane down aban no in all senses, legislation, eh, eh, budget nneɛma, na ɛnɛ sɛ mi bɛyi na mete sɛ obi ani abere sɛ budget na asɛ yɛammɔ ho dawuro. Na budget deɛ wɔ majority wɔ parliament a, ɛho nhia sɛ wɔbɔ ho dawuro. Wokɔde kɔto hɔ na vote Monkeka mu ne yɛkeka mu ne yɛde ama wo, mompagya mo nsa ne yɛde ama wo. Nti ɛma ho dawubɔ no a na woka no, ɛnte sɛ ɛnnɛ yi. Ɛnnɛ yi baeɛ yi, wobɛka sɛ NPP foɔ no agye atom sɛ afe wɔn ase because wode adeɛ kɔɔ parliament kɔwiei, afei na wonam na wokɔ regional tour ɛkɔkyerɛkyerɛ mu ɛkyerɛ ama wo because woama ho kwan ma opposition no awura mu. Na ɛno nso deɛ opposition wura mu wura mu no, tɛm biara wo na adi kan na wotwa sa. Nti wonhu nso wakyi akyera. Ɔno nso di wakyi. Nti wofa ha a na waka, wofa ha a na waka. Nti Dede a nkurɔfoɔ yɛ sɛ party no wɔn mmɔ dawuro nkyerɛ wɔn nneɛma a wɔyɛ ne nneɛma a wɔyɛ ɛnyɛ ade foforɔ wɔ yɛ political system no mu. Wokae a term biara bɛduru so a political party biara ɛyɛ brontwa bi ba bɔnten bɛkyerɛ nneɛma a wɔayɛ. Na dɛn communicators ni hɔ na wɔn san de ba like the NDC latest koraa green book. NPP foɔ nso de bi baeɛ ɛde nneɛma bebree tourism Better Ghana agenda, Better Ghana hwan agenda hwan. ɛhɛn. Enti, So nea far so good ne ade. nkurɔfoɔ bi anya adagye ɛkɛkɛ no, nea mete hɔ na metie a na ɛyɛ mesere sɛ oh, ɛyɛ repetition. But unfortunately for us, this time of the eh, political, political calendar no, ɛnam sɛ asɛ ɔman no mu apae mmienu nti, biribi a na ɛyɛ papa kane no, Ɛnnɛ wokɔka pɛ, akɔyɛ bɔne. Enti nea yɛbɛka kyerɛ amanfoɔ ara ne sɛ obiara nto no bo ase na ɔntietie mu yie ansa na waka bi. Woka sɛ yɛntietie mu yie ansa na yɛaka bi a, wokyerɛ mu sɛ? Mewia kyerɛ sɛ ansa na wobɛtake decision no, ɔwɔ sɛ wotake nneɛma bebree to consideration like one, ɛnnɛ parliament no apae. Nti aban no pɛ sɛ ɔyɛ biribi a, ɛkwan a ɔfa so yɛ no. Ɔnnya no easy saa. Good, ɔfa no, dabi nyɛ sɛ ɔnnya no easy, ɔfa so yɛ no sɛ dada no, ɛnnɛ ɛnte saa. Ɛna ɔman yi aban bi bae, ɔbɛbue education mu ma nkurɔfoɔ establish about 30 new universities, meaning sɛ graduates no ɛreba market bebree, but ne corresponding jobs, jobs no were not amma. available. It appears sɛ the captains of industry and academia no, they are not singing from the same page. When I say yes, what Yɛbue universities without thinking about availability of jobs. And our immediate needs. Nneɛma ehia a ɔmo yɛ a yɛbɛtɔ. Yeah, good. Sɛ wobɛtumi atɔn wo nimdeɛ a wakɔsua no de akɔpɛ adwuma yɔ. Akɔyɛ humanities. Go well, whatever. Na afei in the long run no obi ba na ɔbɛka kyerɛ wo sɛ kɔ na kɔ set up your own whatever job and then we give you the support a ɛdeɛ bɛyɛ training na wode ama no a ɛno nti ɔkɔ gyina so akɔpɛ adwuma ɛde aba abɛyɔ na aka sɛ oh yɛ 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 yɛgye sika obiara nkɔ hɔ nkɔgye ɔnkɔgye sika nkɔyɛ deɛ bɛn. Fine, there are some professions bi wɔ sɛ faculties bi wɔ a wokɔ mu na aba a. You are already made. For yourself, ɛnyɛ den. Ba dodoɔ no a. Dodoɔ no a. Na ɛnɛ ne nkɔfoɔ aba. Look at even the legal profession. Look at the number of people a. Ɛpie. Ɛpie. Where are they going? And look at ɛyi ba na obi apɔtisize ee adi nti ɔsɛ ofeli obi ma obi nkɔ bi obi kɔ okurom hɔ sɛ yɛn nkɔ akɔgye aba nka ɔkɔ Gambia nkɔ akɔ qualify aba. Oh please, yɛn train nkɔfoɔ to suit our immediate requirements. Minim sɛ sometime bi me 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 de teacher training colleges bɛyɛ example na yɛfiri bi quota nkɔfoɔ nte aseɛ. Wobɛhwɛ training college bi na facilities ɛwɔ hɔ no ɛbɛtumi afa nipa bɛsɛ 2000, but wobɛkɔ ne nipa ɛwɔ hɔ bɛyɛ 500, wobɛkɔ baabi no ɔyɛ bɛyɛ 600, but ɔmo ebie mu a nipa bebree bɛtumi akɔ, nanso they are trained to for the availability of classrooms a ɔmo bɛkɔ akɔkyerɛ adeɛ from the training college. Nti ɔmo fa no sɛ afi wei aban no ebesi 1000 extra classrooms, nti obehia 1000 extra teachers, ɛna about 400 300 teachers bɛkɔ retirement, nti agye sɛ yɛn nso yɛ replace wɔn. Nti all what the government will need for the year no ɛbɛyɛ 1300 teachers. Nti about 30 37 or so training colleges no, they are giving quota sɛ Sɛ wofa ɛbɛyɛ a 200. wobɛfail. Ah, nti wobɛfiri classroom, wobɛfiri da a woma kwan pɛn so wawie wo nsɔhwɛ no na wo nsa kura krataa ɛkyerɛ wo district kora a wokɔ ɛne school kora a wokɔ akɔkyerɛ adeɛ. Wobɛduru hɔ koraa na wo transport ne wo allowances nyinaa ne yɛtua ma wo, nti there was no need sɛ wobɛkɔkyerɛ adeɛ mfie 3 ne aka kyerɛ sɛ yɛbɛtua aka mfie bosome mi bosome 3. 3, because aban yɛ mmara sɛ we shouldn't pay arrears beyond 3 years. Good. The same, similarly, sɛ wokɔ nursing training, obi bae akura bi a obɛduru aseɛ bi a ɔhene so so oh, yɛ mama no ɛne yɛ graduate nam kurom ha bankye, nti wobɛbue nursing training a ne yɛkɔ bue. Mɛtumi de me nsa asi me bo aka sɛ obi bue about 40 training colleges a wɔammie corresponding hospitals ɛbɛ absorb the products. Nti ɔma wie school Ɛnti wowie school ase kɔtena fie mfie 3. Na sɛ we're not thinking out of the box. Good. Nti no ɛna unfortunately no abɛhyia aban bi a ɔte soɔ ɛna yɛ use biribiaa ɛkɔɔ wrong within the past ɛde agu n'apampam ne abɔ ne kakyire ne yɛde mpire agu n'akyire na yei yeyeyeyeyei yeyeyeyei so ɛna yɛtim sɛsi a wɔ Ghana ha yi a yɛte mu yi. Nti na meka sɛ ansa na obi bɛ criticize no, ɛwɔ sɛ ɔhwɛ nneɛma bi yie. Could you believe me sɛ free trade a yɛyɛ abolish import license ma biribi abaeɛ no, jobs e create wɔ Ghana ha, Kumasi, sɛ maka kyerɛ wo pɛn, kuro kɛseɛ biaa mu wodan pie street mpani abɛgye ayɛ store. Straight away. Straight away na ka yɛfoɔ abɛgu mu. Nti jobs e create yɛ no, free trade, sɛ wo quantify a, menyi nni sɛ ebi asi wiase a baabi ada. And when you go, w'anim ha akɔgyina ha a wobɛtumi wobɛtumi ate na Ah, meka yi stores ase. are all over. Baabi asɔ. Na obiara yɛ distributor na obiara nyɛ producer. Ɛbɛn na ɔma no ayɛ yie. Nti ɛdu saturating point. Ɔho, nneɛma no a wotɔn no, baabi a bɛkɔfa no aba biara na Ghana ni asɔ mu. And I tell you sɛ, wobɛdidi anɔpa o, awia o, anwummere o, aduane a ɛbɛkɔ yɛ mu no, foreign component a ɛwɔ mu, dollar component a ɛwɔ mu yɛ bɛyɛ 75%. Aduane a yɛbɛdie, Aduane a wobɛdie. Atadeɛ a wobɛhyɛ. Ate, I'm not going there because food na ɛbɛ sustain you koraa sɛ wakɔpa atadeɛ ahyɛ. Nti you talking about You're food. talking, yes, sɛnea Ghana ni bɛdidi a. Bɛdidi a. Nkoduru anwummerɛ no na dollar component Component ɛwɔ ɛwɔ mu yɛ aduane mu about almost 70%. 75%. My God. Na wobisa ho sɛ ɛbɛyɛ dɛn nneɛma no a wo produce ɛdeɛ bɛ na ade bɛkɔ baabi akɔtɔn anya dollar no ama atumi afi ama wo 75% component afidi wo. How much? Ɔho ɛna apae na obiara nim sɛ central bank of every country no na control country ne trading the foreign exchange ne biribiara for the past 15 20 years. Ghana ha yɛwɔ mmienu, window one, window two. Nti who is in charge of our foreign exchange system? And what one is the window What one? is, yes, ah, window one yɛ na wote aka yɛn dollar no kɔ Bank of Ghana, ɔsi 70, obi de mu mu brɛ osisi afi aburokyire a yɛ mo a 71.116. Na ɛyi Wokɔ- Alaba yɛtɔn na pampa so. Ɛne Tudu. Yɛaboaboa no sɛ mmire nim ayi ne yɛtɔn no apampa so wonam seesei 7.6, 7.65. I'll give you 770 7.6. kura yɛka. Who is in charge of our foreign exchange? Who is in charge of our central bank? Na nneɛma no bebree aba a na meka sɛ unfortunately yɛ yɛbɛsoa yɛ aba yi kookoo kuani agya wowɔ fa nom wokɔ sɛ kookoo nkwa mte sɛ wokɔ doo bi sika bɛ na ɛde tua wokɔ wote kookoo adeɛ na ɛde ma wo yɛma dollar yɛ cedi na yɛ restructure banks wɔ Ghana ha ne yɛnya cedi mfa nto kookoo ami mente aseɛ agye sɛ yɛkɔbɔ bosea. Cocoa syndicated loan. Well, previously, 15 years ago, na ɛnte saa. Bank of Ghana na e release the capital for the purchase of cocoa in our local currency. Efiri hɔ wɔn kɔgye saa sika no, yɛba a ne yɛde ama businessmen na wɔn de akɔ ne black market foɔ na wɔn akɔtontɔn ne 7.6 no na aban no anya bi na wɔde akɔtua ordinary cocoa no ɔkɔde kɔtua cocoa. Na sɛ sika na syndicated cocoa loan na yɛakɔgyeɛ no yɛde kɔ black Na market. enye hɔ na abɛnya sika ntɛntɛm de abɛto cocoa. Bɛnya mfasoɔ nso. Na mehwɛ kyerɛ sɛ why should it be so whereas awo na woyɛ in charge of cedi? Na wɔasa ama mmara sɛ nobody should price anything in Ah, dollars. Farmer no nso ɛ ɛ ɛ ɛnye wo dollar o. Ɔgye Ɔgye wo cedi. These are my problems. If you are able to solve this na cocoa farmer no nso no onya the equivalent of his labour no as pay, yɛntumi ntua wɔn kasa ni wɔn pɛ no. Debi yɛ de compare Ivory Coast, debi wɔn de compare ntoma wɔn tɔ, debi wɔn kɔtɔ na wɔkɔgye ebosia wɔ broni kurom a ɔde nfa so ɔde nsi ho si ho no ɛbɛ dɛ na wɔwɔ tumi anya sika no de akuma cocoa farmer no. And when you go to CMB, top heavy administration, nipa bebree ɛnɛ kura deɛ ɛm sɛ okoko fuo kura no a aban na ɛdɔ na aban adua ma ɔdoba no watwa ma ɔdoba no na wadɔ ho mfie 2 na ɔde ama wo ɛni aban no na ne state farm ɛ. This is a new cocoa policy. I mean, sɛ sɛ mi bɔ a ɔhɔ nti it appears sɛ I don't know, is it panicky decisions to appease Knee jerk reaction. Knee jerk reaction to appease Ghanaians. Ɛna aban biara ba ɔba na ɔbɛgyina hɔ na wadaadaa yɛn na wakasa na ɔyɛ sisi. Nti wopɛ sɛ woyɛ reality situation no paa no a ɛwɔ sɛ ɛba a wokɔ Ivory Coast a wontumi nkɔgyina hɔ nkɔtɔ ɛyi ɛyi o dollar wɔ Ivory Coast without going to the bank, without giving your passport. Why should it be here so here? Meanwhile, ɔmo kora yɛ involved of this ɛyi no exchange no kora yɛ 90% aliens. Foreigners. Me nka foreign, alien sɛ yɛ sɛ They are alien to Ghana. Yɛ sɛ for West Africa ni wotumi kɔ obi akurum kɔ yɛ adwuma nti me nka sɛ ɔyɛ foreign na ɔyɛ alien meboa. Zamaramafoɔ. Zam adi nti na ɔwɔ sɛ ɛmaa no ɔba saa bɛpem ne ɛno ne adeɛ a mefii sɛ yɛ tiri nyɛ ɛna abɛsoa aba bi a waba sɛ obi nwoma mu ne obi akosua nwoma, obi ayɛ siesie nti obi find fault nti a madaakɔ bi a mene ne wɔkɔ no wɔsɛ fault wɔ ho. Mr. Eric Aboagye na mutie no no. The Chronicles according to Mr. Eric Aboagye. Maame nkɔ Honorable Kwabena Sekyerɛ. Honorable, First Vice, yɛbɛhwɛ ɔmampanin John Dramani Mahama nsɛm ɔde ato dwa. Ɔse COVID sika no, NPP aban de kɔ elections. Anyɛ saa nka wɔ sɛ nnɛ apagya, ɔman no mu apagya. Deɛ ɔmo yɛ dede nyinaa no, ɛyɛ COVID sika na mo adie. Yɛhwɛ elections no, civil servant petition na nhwehwɛ mu kyerɛ sɛ wo na wode kɔpem aberanteɛ a ɔwɔ ɛyi manhyia a yɛfrɛ no Osu Sɛkyerɛ wo petition, ɛna ɔmo gye tom mu na ɛdɛn na wode sɛ ka first vice, ɛwɔ mu sɛ woyɛ ɛɛ ɛɛ kwan sɛ polling station executive wɔ hɔ a woto abama no yie, ɔmo kɔ contest wei a, first vice, ɛdɛn na wode petition wei kɔtɔ sa? Yo, ɔman, mɛkyia ɛne o studio amaba no. I think sɛ studio ha deɛ, mafo ship da na mehwɛ design ne biribiara no a, ɛwɔ sɛ yɛma wo award. Studio no ɛfɛ papa. Yɛda ase. Na mebaeɛ so, mate asɛm bi. Indiani bi a me ne no ɛhyɛ the same ɛyi, mimi fie ni na ne deɛ bɔ ho wɔ Canada, na mimi fie no, mewɔ akokɔ mɛsa ɛwɔ hɔ deɛ, na aberanteɛ no ka no ɛho asɛm no de biara, wɔba a na wabɛtete bi na wakɔsesa ntaareɛ, ɔtɔn ntaareɛ na wasesa ntaareɛ ase no ne mpaboa na ɔde abrɛ me na wagye kɔ. Ɔnte borɔfo papa nti na ama ma yere me ho dua. Nti last na mbaeɛ no, mbusa nsɛ mede borɔfo busa nsɛ, "This one, what, what?" Na ɔde ne nsa abɔ ne yafunu, "Good food, good food." Sɛ ɔdi nya ahoɔden na mema ɔsesa nnɔma funu no. Ati wotie deɛ Grace Gift ka no, ɔhu sɛ hɛ. Oh yes, it is true. Akokɔ mɛsa no na ɔhu sɛ ɛduru anwummerɛ so na mframa ɛboa, ɛma good scent. Nti akura bi akura awu anaa aboa bi awu koraa na sometimes you don't feel the scent. Nti ɛyɛ na memmra wo nsɛmfoɔ a wode maa me so. Ɔman, yɛte ɔman yi mu a, metie nsɛm a na mebɔɔ so ka nyinaa no a, ne nyinaa no is about patriotism. Ma yɛn try sɛ yɛde mmara bi bɛhyɛ yɛ kɛtɛ asehyɛ. Either than that no, ɔman yi ɛnkɔ yie. Yɛsi ne Nyame ne si aban a, na kyerɛ sɛ ɔmanpanin biara no, Nyame nsa wɔ mu na maa ne baeɛ. Nti we should be truthful and honest. Na me as a latter day saint ni, mpɛn bebree no, meyɛ adeɛ a mehwɛ ne yie. Na woka petition, yes, me anam twerɛ meyɛ kora, obi kora ka kyerɛ me sɛ ɛneɛ me disclose, ɛma me disclose my identity. Nam sɛ, why should I do that? My identity should be known. Na mmara no ɛwɔ hɔ, black and white. Civil servant, wonyɛ politics, ɛna those are the local government no so no, wɔn nso yɛ member of CLOSAG. About 90% or 99, let me put it that way, 99% ɛyɛ CLOSAG. CLOSAG, wote fie, wogye neutrality allowance na wobɛgye NPP forms afele, yasa atwerɛ hɔ. Wohwɛ akyerɛ hɔ a, one of the declaration ni sɛ wosoɛ sɛ declaration a wo declare yi ɛyɛ nokorɛ turodoo. Sɛ biribi to kyima a, you stand a chance of disqualification. Ɛna wode akɔ na me so mede petition no ɛso kɔɛ. In fact, na memenim sɛ m'ani bɛwu because na I thought very well sɛ ɔnim mmara no, because wote fie pɛ 20%, wonkɔ adwuma, woanya saa opportunity no ɛde ɛyɛ campaign. 20% no of neutrality allowance na ɛde brɛ wo so a, wobɛsan agye w'adeɛ na wasan de ayɛ wo campaign. Ɛne ɛresign na wokɔyɛ a, wosi gye sɛ wowi ne wie a na wa resign. Na woka sɛ yɛwi ne wie na resign a, nka Gyakye Quayson nka ɔwɔ court. Yɛnwi ne wie. Ɛna NPP, NPP amanyɔkuo no as a political party no, ɛnyɛ ɛnso Nyame yɛ kuo ɛna waka sɛ ɛnea mekɔ akɔ join ne. Wopa, started from the assemblyman. Assemblyman is a non-partisan. Ɛno deɛ woyɛ local government staff I know a lot of local government staffs a wɔn yɛ assembly members. Time a yɛkaa sɛ yɛyɛ no partisan no I think sɛ ɔman mu no nyinaa annye antum nti na nyɛ adeɛ a ɛha adwene nti for now deɛ ɛyɛ ɔman na woka bibi sɛ obi wɔ hɔ a wan resign but that doesn't give you the opportunity ni sɛ ɛwɔ sɛ ɔso woyɛ bie na I can 100% tell him sɛ obi a resign by inference no ebia he was talking about Excellency Atabuafo Kingsley Atabuafo. Kyia no, otie wo paapa yi. Ghana Consul General wɔ New York. Ɛwɔ New York. Atabuafo resign nti wopa na wakɔ on secondment on education and then you have the opportunity. No, so there's a strategy for you. Yes, there's a strategy. Me catch and say me disqualify no for more than 3 to 1 month ago. You told him? Yes. Adɛn na February. Deɛ nti na woka saa kyerɛ no, obi a ɔbɛ contest anaa wo join the other side ntira? Me joining the other side na me joining the other side a me yɛ part of Manhyia South. Adɛn na kasa a ne Ɛnyɛ nkɔ yie. Ne campaign strategy anaa ne Ɛnkɔ campaign yie. Message. Ɛma me a meka kyerɛ ne sɛ ɔno deɛ, like, I have no problem with him, but those behind him no, nsɛm a wɔn ka no, wahu apagya fie mi, apagya fie mu akonnwa napo ayɛ Manhyia whatever whatever whatever, wɔsɛe Manhyia, Manhyia yɛn to aba. Acclamation is also part of elections. But for how long would you always be acclaiming one person? It doesn't matter sɛ nipa ni yɛ adwuma nko ade a Haruna Iddrisu yɛtu no, honourable mia mi nua Mutaka yɛtu no, Sam George yɛtu no, Nii Lante Vanderpuye. No, but Sam George went to contest. After when? Nii Lante went to contest and went to national elections. But all kind internal elections. Ɛna mi ka sɛ internal elections no, yɛsi wohunu nsa wohohoro a ho yɛ dɛn, woni mpanimfoɔ na didie. Wɔn ankasa tena radio so sɛ Napo deɛ wɔyɛ adeɛ dum so ni hɔ, free education wɔayɛ adeɛ ɛdeɛ deɛ, na emom ɛfɔm hɔ na yɛ nto aba no. Ɛnɛ mi challenge ni wɔn radio sɛ mi kɔ hɔ kɔ challenge ni sɛ wɔn mu a wosi wɔn yɛ nto wɔn so aba no, then you are expecting the same people no sɛ wɔn mɛto so aba. Nti mu a yɛ nto mo so aba no, ɔbaa a ɔbɛpa mu nyinaa because ɔbɛmi ato mo so aba. Ada mo polling station mo nto aba? I don't know, ebi a wɔn n'anim. No, but you are a member. Timi busa first vice. Onye nipa. Ɛna meka kyerɛ wo sɛ. Polling station menhyia mo nto aba? Yɛto aba paa. Ɛna meka kyerɛ wo sɛ acclamation is also part of. Eti wei trip wei mu kɔ acclaim wɔn nyinaa? Wɔn to aba papaapa. Na sɛ na yɛn to aba deɛ, nkɔ no kɔ onya akwan kɔ file. Yɛn to aba nkɔ akɔgye forms file kɔ vetting. Wɔn ɛnoma bi wɔ hɔ a wo kasa a, in another way round no, you talk against the party. We have to be very careful. Ɔman campaign, there was a time meka kyerɛ ne sɛ campaign yɛnyɛ no radio so. Delegates na wɔn a wɔn kasa no, they are down there, go to them, talk to them. Hwɛ, mesan tu no fo sɛ hwɛ, MPs na yɛtu wɔn as at last elections no, wɔn ankasa na yɛ wɔn ankasa polling station elections. Wɔn a wɔn pɛ na wɔn de wɔn beba beba yɛ, ɛnso the same people they voted against them. Wɔn a wɔn yɛ abɔn no. Wɔn a wɔn yɛ abɔn no, wɔn a wɔn de wɔn yɛ abɔn no, wɔn a na ɛsɛ ato abatia wɔn. Nti minua, ɛyɛ kasa, the way ɔbɛ convince delegates, that will also give you vote sɛ wote aseɛ. Nti it's not about that. Nti ɔman wote fie gye 20% ɛyi neutrality. Ɛ sɛ convincing no sawagye pɛrɛpɛrɛ de sɛ convincing no ekudi kudi kudi. Na wuli bibi, obiara ni hɔ a ɔkɔ, obiara ni hɔ a ɔkɔ election one tua sika. Na mmom afi wei deɛ, onim sɛ constituency foɔ no wɔn bɛ tua kakra, but am am metwɛn primaries of MPs. Afi wei cash bɛ flow. Mr. Abuaje, the last time 5,000 o, afi wei cash bɛ flow. Saa 5,000 na ɔkan no, obi kura so sɛ ɛno kura so, obi tua 5,000 a otua kura so, ɔsan lose yi. Ansa otua five na obi so tua five, eti baabi a wɔn tua no, delegate bi anya 10,000. Ɛna na Mr. Abuaje ka sɛ na mímí ne o nyinaa na te ayi adɔba awura. Yɛn nyinaa yɛwe apio. Afei mu kɔ primaries baeɛ a wowe Guinness. Girl bi a ɔwɔ area hɔ a flat screen abɛbɔ dɛm and you are telling me sɛ mensan nkɔto aba ama wo. Enti saa adeɛ no koraa is inimical to the party. Police station adeɛ no a moyɛ no ɛyɛ dangerous. Party no as a as a party no yɛ progresse from one step to another. Ɛnna when it comes to ayi deɛ mo Hwɛ, you are you are wonim, you are menka becoming no, worse. ah, menka no wɔ radio so. Menka but there are measures a yɛayɛ. Hwɛ, wahu Da sɛ biara moyɛ measures No, no, yɛhunu ɔman, hwee. ma, Da biara moyɛ measures. Dabi, ɔman, wahu sɛ yɛnya problem at the polling station, ma ɛnya forms ɛna result to court. Yɛbaa electoral area coordinator, obi te ho asɛm. Ma, ma resolve. Yɛ resolve. Eh, constituency elections yi a yɛrekɔ yi, wate sɛ obi so wanya form? Dabi. Yes. Ɛna wonim bibi? Mpakyɛ wobɛtumi aka kakra. Mpakyɛ wobɛtumi aka. Coordinator no, obiara nkɔto no so aba o, onipa korɔ nkɔto aba ɔho. Nti obiara nkɔpere. Na polling station no a. Ɛhɔ no ne, ɛhɔ ne agric no. Ɛna ɛhɔ no, ɛna ɛhɔ no so. Ɛhɔ na mo members a ɔmo nyɛ executives no nyinaa bɛkɔ akɔto aba. Ahwɛ wɔ life. Yeah, Mr. Agbaje, wo de me ba hɔ. Wahu sɛ yɛyɛ adeɛ bi but yɛgyaee. Problem bae. Wahu sɛ time a yɛde books maa wɔn sɛ wɔn kyerɛkyerɛ NPP foɔ a wɔn wɔ at the polling station level no, yɛmfa no sɛ ɛɛ Sompa polling station wa yɛto aba a NPP nya 100, NDC nya 5. Nti we assume sɛ NPP foɔ no deɛ yɛka sɛ twerɛ mu deɛ wobɛtumi anya bɛyɛ 60. Nti saa 60 no are going to form the electoral college. Ɛna polling station foɔ no yɛ smart hunu sɛ sɛ metwerɛ 60 no nyinaa din a na sɛ mede kɔ a wɔn form electoral college na they will come and vote against me. But meanwhile no nka yɛnya saa electoral college no of 60, 100, 120 ne nyinaa nka saa afei na nka de all card bearing members of the New Patriotic Party Ebɛgyina so ato aba. Ebɛgyina so ɛde ayɛ elect MP. Baama so saa. Ɛna police station for they were very smart ɛna ɔmo cut yɛ short, but after national election we are going back ɛna mi ka sɛ there are so many measures a. Ɔmo put in place. A yɛ bɛ tumi cut saa nneɛma. Ah, all card bearing members within their constituency bɛ tumi ato aba. Exactly. Well, I don't know, but let's move on to the next issue on the a bit political. The former president is accusing your party. Sɛ nneɛma asɛ wɔ Ghana dodoɔ naa no is because COVID sika ma nhwɛ ne yie. Madi election 2020. But ansa na no ma mema yɛwura akɔ Akuoko akɔ aba. Ɔno Akuoko Frimpong na mpom te sɛ. Nyame adaworo ne deɛ yɛ paa. Biribi abɔkɔ yɛrɛ ɔba adeɛ ase dwa hɔ ma me mmra. Ɔba sɛ kyɛ mi tie o. Yo, ɔman yɛwura John Mahama nneɛma bebree wɔ hɔ a wama yɛakɔ politics ne ntɛm na nka meka the 30 universities na 30 universities na NDC foɔ create yɛ na. Asɛ ne nyinaa ka ho nti na mede ato hɔ no. Okay, saa nkɔmɔ a yɛdi no. Saa 30 universities na NDC foɔ create yɛ no, that was the problem a ɛde yɛ maa country. Sɛdeɛ Mr. Aboagye kan, you train them into the system na wɔn aba abɛyɛ jobless. Wobutumi hunu sɛ mehyia wɔ bi na police tama na police and immigration ɛwɔ Kumasi Sports Stadium no, ɛna mebusaa ne sɛ na wokɔ sukuu wɔ yɛn? Ɔsi mekɔ KNUST. Na course bɛn na ɔyɛyɛ? Ɔsi meyɛ communication. Na mekɔ the next person na ɔso ɔyɛ computer science. Nti na boy bi ɛde phone ɛɛbrɛ ne nua, ɛna mebusaa ne sɛ, ah, na wo deɛ woma bi ana? Na ɔsi daabi. Na mesɛ wokɔ sukuu wɔ yɛn? Ɛna ɔsɛ ɔkɔ KTI. Woyɛ di adwuma? Ɔsɛ ɔyɛ plumber. Na mesɛ, ah, na ane ntina wo deɛ woma adwane? Ɔsɛ, ah, masa, me masa koraa ɛha me sɛ me ɛyɛ adwuma ɛwɔ hɔ koraa no yɛntumi nyɛ, we need more hands. Ɛna mesɛ mahu ɔman carpenter ni bi ndaadaa wo da, mason ni bi ndaadaa wo da. Ɔmo yɛ da tailor bibia. Because we don't have enough in the system. Hwɛ, mewɔ me family doctor, yɛfrɛ no Dr. Sachidiva. Na ne ba sɛ ɔbɛyɛ medicine, ɔsɛ ɔma ne nyɛ. Obusa ne ba ne sɛ Have you ever seen a doctor a, medical doctor a ɔyɛ billionaire da? Ɔsi daabi. Sese akwadaa no ɔwɔ Alberta, oil field, ɔyɛ engineer. Ɔyɛ welding and fabrication engineer, ɔwɔ Alberta. Ɔmfa sika nyɛ hwee. Sika wɔmfa nyɛ hwee. Ɔmfa nyɛ hwee because gas pipeline na wɔn yɛ to uh, America no, wɔn nya enough hands koraa ma wɔn welde. Wonim, mehyia Nigeriani bi wɔ Canada ma mede ne kɔ adwuma bi mu. Na ɔte South Africa, wɔn wɔɔ no sekan nko ɔyɛ awu. Nti ɔbɛn na mebusaa no sɛ, ɛde adwuma na ɔyɛ? Ɔyɛ rewinder. Wahu, wahu sɛ yɛ na motos akɛseɛ no ɛna ɔse ɔyɛ ɛno ho adwuma. Ɔyɛ expert. Expert. Ɛnam sɛ okay, mede wobɛkɔ madamfo bi adwuma mu. Sɛ wɔn so no, wɔn machine no ɛsɛe a, wɔn kɔ rewind a, ɛkɔ so wɔn about $200,000. Wɔn yɛ fabrics. Ɛna ɛde akwaa no kɔ hɔ. Ɛna ɔsɛ wɔn nyɛ ɛna ɔhyehyɛ Africa deɛ no wɔde ɛyi wɔwɛde machine esi hɔ ɛna ɔde ɛyi no ewura so ɛna ɔde ne nsa ɛɛtɛne no ɛna ɛfa ɛyi kɔpa no ɛfa kɔpa wires no ɛna wɔn hwɛ nanti the way ɔyɛ no no ɔde ne nsa yɛ no ɔnyɛ the maximum of number na wɔn pɛ no wɔn pɛ no. Ɛna wɔn ka sɛ ɔnkɔ next month wɔn mmra, but wɔn a ɔfa no job no ɔba yɛ na wɔn ayɛ wɔn atra ase a design machine a machine a obetumi ayi so ne simple ya na akɔyɛ sɛ sewing machine wode wɔn asi so a na ɛno ɛrewind kɔ. The last time a mi firi hɔ last December na watɔ dan ɛwɔ baabi a sikafoɔ wɔ paa, Richmond Hill. Ɛwɔ Canada. Yes, na ma menkyerɛ wo the reason ti a Ghanaian nso wɔn na ebesi Accra Technical Institute. Na wɔn si KTI. Wɔn si KTI because to train an artisan ɛwɔ Canada no ɛyɛ very very expensive. I've been a board member nti na every academic year biara no wɔn bɛfa edipa five from Kumasi Technical Institute ha ɛkɔ Canada sɛ na wɔn tɔn. Na wɔn a wɔtɔn KTI foɔ no tɔn ma wɔn. Wɔn a wɔbɛsii Canada yi no maa wɔn. Na wɔn tɔn ma nkwadaa no. Nkwadaa no. Sɛ wote aseɛ. Wahu sɛ siɛ yi ɔman. O ka akɔsi so sɛ sɛ. Ka akɔsi so sɛ yɛn parents no, some of us no, no but me no, okay, we are not responsible. Me to ase o, but everybody pɛ sɛ. Eti deɛ ɔmampanin ka sɛ mo di COVID sika no, ɛno no has oh, na what has no, that I will got to come do to with that. TVET? No. Sɛ TVET deɛ aban no de ba. Enti na meka bɛsusu sɛ as we as a parent no, some of us no, yɛn mma education no, we don't take proper care of it. We don't supervise yɛn mma education. Deɛ obiara pɛ sɛ ne ba teɛ ne sɛ ɔkɔ KNUST na ba Wakɔ wei, wakɔ wei. na ɔhyɛ jeans atetem. Me me At the to end ase of the day wo no, that will be another day for that discussion. Yes. But now they are accusing your government sɛ Ghanafoɔ ahokyerɛ wɔn wɔ mu no is because papa pɛ ne ɔda Ghana ano no election ɔpɛ so ɔwin nti COVID sika ɛbaa yɛ 33 billion madi. Ɔma yɛn former President Mahama asɛm deɛ yɛmfa anyɛ asɛm. Ah. Na wode yɛ asɛm ayɛ dɛn? Woka sɛ mfa anyɛ asɛm a mente asɛ mfa anyɛ asɛm sɛ sɛe. Wonim bibi na ɛwɔ sɛ ɔka kyerɛ Ghanafoɔ nyinaa sɛ because yɛte COVID no, ɔno nso te COVID shadow committee. COVID fund. Nti saa COVID shadow committee no, where are they now? Wo na wowɔ, wo na wote abadwa edwa mu a time biara no woyɛ conversant with. Na sɛ no deɛ no Ghanafoɔ nto aba ma no. He only set it up sɛ ɛyɛ advisory role if aban no hia no a, aban no nso anhia no nti why should Why do you that say sɛ aban COVID no ahia no? Why do you say sɛ aban ahia no? Because sɛ yɛnyɛ wɔ yɛnyɛ saa COVID team no a, wote aseɛ, ebia nka nneɛma ɛbɛgye nsɛmu. No, aban no wɔ ne COVID team. Woyɛ ɔsɔfoɔ, ɛbɛ o, woyɛ ɔsɔfoɔ. Mpɛn bebree no, Nyankopɔn ɛhyɛ da gyae ɔbonsam sɛ ɔnsɔ yɛn hwɛ just to attain perfection. Right? Nti COVID team no, ɔno ankasa nkurɔfoɔ na ɔtee wɔn sɛ wɔn nyɛ ne COVID team no, nkurɔfoɔ no ahunu sɛ papa no ankasa na wɔka sɛ wɔn nyɛ adwuma no, saa papa no ɔnyɛ serious. Wɔnyɛ serious about the business na ɔde ahyɛ wɔn nsa no. Wote aseɛ? Nti where was the money a ɔno kaa sɛ yɛdi sika no? He sounding like Sami Gyamfi and co. There was no statistics a wɔde too hɔ sɛ yɛdi covid sika. And here is the man a mesi wɔnyɛ serious wɔ ɔno ankasa ne last session address a ɔde maa parliament no ɔka kyerɛ yɛ sɛ yɛawe nam na naka dompe. That is a long time ago. No, after, no, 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 no. After 5 years, you're still talking about this. Na dompe no oni na onim kwan a ɛyi na onim kwan a ɛnam bɛsa afa aba ho. Elijah ni hɔ bio nti sɛ sɛ ɛnam aba ho na ɔsi yɛ di sika no deɛ, then Nana Addo Dankwa Akufo Addo mete so anum asɔle, you have become like an Elijah. Ɔbɔ mpa yi ama nnompe no kura nyankwa. Yes, wahu nti we saa papa wei no, me, I don't see him as a serious person. Obi a otimi kɔsi senior high school ekosi wuram without any facility biara ebetumi accommodate teachers na nkwala ne nam wuram na wɔwɔ keka mu na they are just going there. Now here is the person a ɔno kasa yɛdi COVID sika a ɔno ne time 2014 ano ɔyɛ president. Wunim cholera ekum nipa 241 wabra. Sɛ wunya cholera na wosa nsuo, wote aseɛ, na wode Lucozade ayi wode asikyire ɛne glucose gu mu a, wanya Lucozade ebetumi a survive o. Wantumi a Wanya glucose. Wanya glucose, there you go. Sɛ wote aseɛ, nti sometimes me President Mahama ɔka asɛm a, I don't take him serious. Obi a wosi wa wini, wote aseɛ, a wankasa wayi wo general secretary ase edu nkatia sɛ ɔnkɔ gyina wɔn anim wɔ Supreme Court, ebusa sɛ results sɛ na ade baayɛ a, wosɛ nyɛ results no nti na ade baayɛ na deɛ nti na wɔn kɔ Supreme Court. Woso ankasa after the elections in the following day woyɛ press conference sɛ moanya 147 seats and you have won, you are congratulating Ghanaians. Wahu nti ɔman Na onim sɛ asɛm a ɔka no ɔkyerɛ sɛ ahokyerɛ aba ɔman mu sisia no sɛ COVID sika no maban hwɛ ne yie a, nka mobɛtumi de asɔ Ghanafoɔ asene as compared to what, because countries ne bi wɔ hɔnom a yɛne wɔn nyinaa na ɛfiri COVID mu, wohunu sɛ ɔmo ɛrebɔ ɔmo ho so baasa yɛ so deɛ ɛho kyerɛ a na ɛkyerɛ yɛn. Ɔsate one country ma ka country a President Mahama. Wanka ɔsɛ the countries around us. Around us, where are are they? Picking up. Where are they? Wabra ɛnɛ anwumire yɛ ɛnɛ yɛ yi even ɛ ɛ yabɔ yaba so, World Bank abɔ yaba so. World Bank say he sees a good future. Our economy ni bɛ grow by 5.5. Nti ɛna meka kyerɛ wo sɛ President Mahama wɔhyɛ taabo space. He doesn't see what we see, he doesn't see But what don't you you think see. Ghanaians also see say ahokyerɛ wɔ hɔ? Do you agree? Because President agye atum. Nana Akomea say the unpopularity of Ghana of NPP sesia is because of ahokyerɛ. It's a fact. Hwɛ. Are you running away from that fact? Dabi o, I'm not running away and I believed in that. I'm a businessman and I say the same time politician and I know what I'm doing and I know what I'm paying for. Hwɛ, container na me fa no 1,500 US dollars. Wote aseɛ, sese ɛyɛ 8,000. Afe ni ate so. Ɛno akyi na meyere ne me ko sɛ memfa sika mmra na sese petrol ɛkɔ $10 a gallon, he can't afford it anymore. Efi a yɛwɔ, wote aseɛ, ɛyi. $10. $10 a gallon. That's 75 cedis. Per gallon, that is US. Pay so a yɛgye ɔgyeɛ no so no yɛn mi ɛnam sɛ ɛwura ɛne ɛsesa nɔɔma no bra Ghana ne yɛn tɔn fie no. Wote aseɛ, Amerikafoɔ ato wɔn mo commodities mu 11%. UK, I think sɛ ɛyɛ 41%. 41%, the highest after Second World War. World War. Nti ɔkɔ President Mahama wankɔ UK na se ya. Ɛhɔ na ɔkɛ kasa yɛ. Yes, nti UK fo no ehunu sɛ papa wei doesn't deserve sɛ ɔsɛ de ɔman hyɛ ne nsa. Baabi a wokɔɔyɛ no, even toilet roll, meyere ntɔ toilet roll kora no ɔmfa bi ma door to door kora mmerɛ mi a ɔsi oduru Fortinos toilet roll no yɛsi two for each person, they won't allow you. Yɔdi ko twa ato no. Yes. Ɛ ma ntɔ bundle. Ɛna mka kyerɛ sɛ na Cedric no mu wɔ ne Randa no mu wɔ ɛdɛn, push all of them na obi ntɔ two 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 na mo fa mmerɛ mi, ɔntɔ mo mmerɛ mi a ɛmo no na metɔ no $9.99, sɛ ɛyɛ $21.99, which is $22. Ɔman Ghana is the country a we are lucky. Why lucky? We are lucky in a sense, COVID no sɛ wokɔ Shanghai, China. they are still under lockdown. Meboa. Yeah. But here is the case a me me ne wo me ne wo nyinaa nam ha yi na there's nothing like uh, nose mask. Are we not lucky? Yɛmmɔ yɛn Nyankopɔn ho ban. Yɛmmɔ yɛn nna yɛn Nyankopɔn ase. Nti ɔma yɛn na I was looking for a day a saa hang parliament wei na metwɛn ada a opposition ɛne sitting government legislators nyinaa bɛka bɔ mu sɛ momma yɛn nyinaa yɛnhwɛ agric sector yie na yɛn nyinaa no this time around no politics is over after 7 December so let all of us come together and push the country forward hwɛ mekɔfaa flower bi na ɛfɛ paa ɛwɔ US Walmart medane me me mehwɛɛ flower no na flower no ɛyɛ export from Kenya. Yeah, Kenya they export uh, fresh flowers. Sika ɛde ma wɔn nyɛ easy koraa. They get a lot of money from from fla uh, cargo planes ni nyinaa no ana etu kɔ flowers. Sure, yes, big can't we do time that? business. But here is the case a opposition criticize ayi eh, agric na wei ɛso nti term bia no Mr. Bwajo woka asɛm bi term bia no there's always a pressure on the government a eh, woso wo use borɔfo bi knee jerking Reaction. approaches sɛ wote aseɛ so Sometimes when I sit down me me say ah so we Ghanaians are we different from eh, other foreigner yi no uh, Democrat foɔ ka sɛ ɔmo impeach eh, Donald Trump yɛnya Republicans foɔ baako baako 13 a ɔmo kɔ kaa wɔn mo are we going to get that and here is the case ah Me kura nneɛma bebree bi wɔ hɔ a saa yi levy a ɛyi sɛ ɔmo kɔ supreme court yɛn nyɛ korom mo nyinaa mo sɔre na mo kɔɛ mo anya nipa baako kura wɔ hɔ you all work out na hwan na ne ti akyire a ohunu sɛ mo anya korom. Ada sɛ camera hɔ no. Ah, who Ma you ma levy ma a ma me who nkɔ. kɔrɛ camera. Ma Yɛ ma mi kyerɛ o kɔtɔkɔ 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 ne ɛyi team bi ɛbɔ Kumasi sports stadium ɛma yɛsi sika no bi ayera yɛkɔɔ yɛkɔ yi camera no every film a na ɛwɔ camera no mu nyɛ na obi ayi afiri mu. Ah ɛneɛ sɛ neɛ mo ana ayi afiri mu. Ma me nkɔ honourable eh, Akuoko hɔ nom. Honourable Akuoko, ma me ntie wo so yɛ business man politician. Eh, na me ntie wo so w'asɛm anɔpɛ yi especially deɛ eh, former president de ato dwa no sɛ Ɛwɔ sɛ ka Ghana gyina ne nan so but for the covid expenditure a aban no adi di by force ɛwɔ sɛ ɔwini elections nti ama me ntie o. Yo, me nua, sɛdeɛ da biara meyɛ no, mese mayɛ advocate for nnipa a yɛreto aba a yɛ a wɔn wuiɛ a nnɛ amanfoɔ nka ho asɛm no. Baabi a mɛkɔ biara mɛka ho asɛm sɛ saa deɛ no That yɛnhwɛ thing na is yɛnka. sad, it's sad. Yeah. As at now a yɛ Eh, yɛama na no ayɛ afei te deɛ sɛ. ebi ka koraa sɛ evidence ni hɔ. Evidence deɛ yɛyɛ yɛn adwene sɛ yɛbɛnya If evidence the a police want evidence they can have Yeah, it. because me sɛdeɛ da biara meka no sɛ me mabae aba power yɛto aba nipa nwɔtwe nipa nwɔtwe edu awu na me Akuoko Frimpong wo se wokɔsi National Cathedral koraa na menkɔyɛ committee member a menyɛ sane sɛ manhwɛ yie a saa nipa a wɔn wuo no wɔn mogyaa Daakye yɛkɔ Nyankopɔn anim na yɛbisa a, yɛbɛbisa Ma bi. ma me one second na. Pakyɛw, pakyɛw ma me nwie. Bi wɔ NDC eh, office no case na kosi sɛn. Pakyɛw, NDC party office. Ma me, ma me. Ah, NDC case na kosi sɛn. Pakyɛw, pakyɛw ma me nka. Ma me ntie o. Why? Party, obiara party nsɛm wom, but sɛdeɛ woka no, Woyɛ Latter Day Saint ni, me me so yɛ meyɛ Assemblies of God ni. Sɛ Onyankopɔn yi wo sɛ ɔyɛ mampanin a, sodie a ɛyɛ da wo soɔ so. So wahu sɛ me meyɛ DC no a yɛde kakra na yɛde maa me no, mabu ho nkonta awie, menam hɔ a na meyɛ free. Enti no woyɛ mampanin a, asodie no so paa. Wo na sɛ ɛba sɛ yɛto aba na sɛ biribi si a, wo na ɛsɛ sɛ woyɛ ho adwuma, ɛnyɛ party bi a yɛwɔ baabi. Enti me deɛ, deɛ meka ne sɛ yɛnyɛ ho adwuma, ɛsiane sɛ me deɛ Yɛn yɛn party members no especially yɛn parliamentarians no koraa mpo no da biara mebɔ wɔn soboɔ sɛbe mpɛ aduasa eh, sɛ wabɔ ne nsɛnsɛm bi baeɛ wɔn se wɔn rekɔyɛ dɛn ɛkɔyɛ nhwehwɛmu yɛato aba nnipa bɛyɛ sɛ du awu mo monka ho asɛm koraa wɔ parliament na wei sɛ wabɔ ne nsɛnsɛm a moka yi deɛ me deɛ megye sɛ bi koraa yɛ ɛyɛ big gossip so ahu nti me deɛ me m'ani abere paa sane sɛ saa amayɔsɛm wei sei na ɛkɔ deɛ a Saa na yɛyɛ no deɛ a, bɛtɔ berɛ bi no, nnipa bi a yɛ wɔn gyedi sɛ yɛkɔbu nkonta wɔ Nyankopɔn anim no, woahwɛ wɔn bɛyi wɔn ho afiri mu. Nti no, ɛsɛ sɛ yɛhwɛ saa nnoɔma no yie. Okay. Right. Afei, eh, me nua no, ɛkasa no na ɔka biribi fa ɔmampanin dada ho. Mesrɛ wo a, ɔmampanin dada a yɛreka ne ho asɛm a, yɛnka ne ho asɛm yiye o. Sane sɛ ɔyɛ nipa a yɛreto aba a, Ghanafoɔ about 6.5 million yɛato aba de ama no. Yɛ a, sɛ obi kura firi amanɔne na sɛ ɔyɛ mampanin anaa sɛ ɔyɛ ambassador koraa no a, ɔkɔsi ne so. Wɔnim sɛ ɔyɛ titiri wɔ Ghana ha. Yɛ a Ghana ha sei, sɛdeɛ yɛn amanyɔ ayɛ no a, yɛ a ayɛ obi ka sɛ um, you know, two parties no ahɛ aseɛ yɛ adwuma, sɛ yɛtoa so ayɛ no saa koraa na nka bɔne biara nni mu te sɛ deɛ ɛsisiiɛ yi a, yɛ a nnipa agu wɔn ani agu so yi a, me deɛ me memfii sɛ nka yɛ bɔne. America yɛwɔ Democrats ɛne yɛwɔ um, Republicans. Republicans wɔ hɔ, wokɔ Britain a yɛwɔ Labour ɛne yɛwɔ Conservative wɔ hɔ. Wɔn wɔn democracy wɔn yɛ no ɛyɛ fine, ɛno bi na yɛsua. Me deɛ me me feel sɛ nka nyɛ bɔne, na mmom sɛ yɛto aba basabasa ne nipa kunkum deɛ, ɛno deɛ me me deɛ m'adwene yɛ me sɛ ɛsɛ sɛ yɛhwɛ ne yie ne yɛka ho asɛm. Um, enti ɔno no ɔyɛ obi a yɛ a yɛka ne ho asɛm a yɛnto yɛn bo ase. Ɔka biribi te sɛ ɛɛ ɔno deɛ ɔmfa ne siri, obi a ɔbɛyɛ mampanin pɛn, yɛ a sɛbe wabɛyɛ ɔmampanin pɛn na ɔka sɛ Wokasa ne ho na wose womfa no serious a, me menhu deɛ wopɛ so ɔka. Afei ɔka biribi sɛ ɔnyɛ serious, ɛno deɛ paa sɛ nka me na mehwɛ sɛ wo eh, moderator ɛna abɛka kyɛn sɛ wɔntwe nsa sɛ ɔso ɔnyɛ serious no. Sɛ wɔkɔsi dan, wakɔ akɔsi wura mu na gye sɛ nipa eh, eh, ɛnam wura mu ɔwɔ mu ansa na wɔn akɔ hɔ. Obiara nim sɛ school dan yɛsi a, nyɛ fie na yɛsi na asase koraa wɔ he. Na mmom yɛsi no mfikyire a, ne yɛakyekyere kuro no kɔ akɔto no. Prempeh College, Opoku Ware, eh, me ara mehwɛ aseɛ secondary school wɔ Osetu Secondary School. Yɛkɔɔ hɔ kane, ɔwea no ne ade ade nyinaa. For teachers. Right. Na afei sɛdeɛ yɛka sɛ eh, colleges of education anaa yɛatete universities nom ne ade ade no, wɛ, sɛ aba yi koraa baeɛ no, ɔno nso so atete bi aka ho, colleges of education no. Wɔn saa bere wɔayɛ ne nyinaa no universities. Sɛ yɛn anim ne yɛkɔ a, nnoɔma bi na ɛsɛ yɛhwɛ sɛ yɛbɛyɛ no yie na nnoɔma bɛtumi atoto yie ma ɔman no yɛatumi akɔ yɛn anim. That's right. Colleges of education koraa mpo no, saa bere koraa mogu so a yɛ a moretua wɔn allowances. Yɛ a nnipa bi ka sɛ seesei na ɛyɛ tertiary institution, nka mobɛnya koraa nka monyae. Adɛn nti na monyae? Na ne nyinaa de ahokyerɛ ba. Nti sɛ wɔka sɛ wɔnyɛ serious ɛno deɛ megye di sɛ ɛnsɛ sɛ wɔka. Na asɛm a yɛ a ɔreka no, Ɛsɛ sɛ yɛn nyinaa no yɛtie na yɛfa mu aba. Ɔho, da biara sɛ sika no ansa na covid yi bɛba na NPP foɔ sɔre a ɛsɛ yɛ NDC foɔ na ama wɔn ba yɛn ho akyerɛ yɛn ho akyerɛ yɛn ho covid ba ɛsɛ pɛ afei deɛ wɔn sɛ ɛnyɛ NDC foɔ na ama yɛn ho akyerɛ na mmom covid na de ahokyerɛ aba. Afei deɛ koraa no deɛ wɔn ka ne sɛ ɛnyɛ covid koraa koraa na ama yɛn ho akyerɛ yɛ o na ɛsɛ ahokyerɛ a yɛ ɛwɔ mu no Ɛyɛ Russia Ukraine war na ɛde saa ahokyerɛ no aba. But wonim biribi? Owura, wo deɛ sɛ wonim sɛdeɛ nnoɔma ɛresi kɔ. Na wɔse yɛma instance, seesei a me ne wo kasa yi, wohwɛ inflation a yɛ a wɔ baabi te sɛ Cote d'Ivoire, baabi te sɛ even Burkina Faso, Cote d'Ivoire ɛyɛ about 5.6, Burkina Faso Wɔn deɛ nam bɛyɛ sɛ 6.5. So wahu? Na yɛn deɛ baabi a ɛyɛ a yɛn inflation nam no, na sɛ wode yɛ toto yɛn ho a, baabi koraa te sɛ Burkina Faso koraa a yɛ a ntɔkwa siiɛ no, na kyerɛ sɛ yɛn deɛ no inflation no ano ɔden. Afei wo deɛ hwɛ quite recently, ɛm sɛ bosome koraa mmae, even BBC, wɔreka sɛ yɛn currency no, sɛdeɛ asɛe akɔ so no, Ewiase nyinaa mpo, sɛ woyi Russian ruble no firi hɔ a, yɛyɛ deɛ no asɛe kyɛn ne nyinaa. Yɛ a ɛno nso ɛyɛ ampa, sɛdeɛ yɛ currency no asi ayɛ a, yɛ a wode toto dɔla no ho a, ɛnkɔ yiye no. Ɛyɛ adeɛ a ɛsɛ sɛ yɛdwene ho na yɛhu nea ɛrekɔ. Ɛnyɛ sɛ ebia ɔmampanin dada Mahama nko ara na ɛsɛ sɛ ɔka ho asɛm. Yɛn nyinaa Ghanafoɔ, including me, me nua a ɔte me nkyɛn yi, yɛn nyinaa yɛnka ho asɛm na yɛnhu deɛ ɛfire. Yɛnhunu deɛ ɛfire, deɛ ama no aba saa. na yɛnsɔ ano, sane sɛ ahokyerɛ a aba Ghana nyinaa no, ɔno ɔka no bi, me nso mɛka me bi, na yɛnhu nea ɛsɛ sɛ yɛyɛ. Ɛsiane sɛ woka sɛ Russia Ukraine war a, aman a atwa yɛn ho ahyia nyinaa, wɔn nso so no, saa adeɛ no aka wɔn bi. Yɛka sɛ, nyɛ sɛ ahokyerɛ nni baabi biara, but yɛn deɛ no ano ɔdene. Ɛkyerɛ sɛ nneɛma bi na antotɔ yie ama yɛn ahokyerɛ no ayɛ te sɛ deɛ ɛteɛ. Okay. So ahu? Sɛ wohwɛ mu paa a, Na so ɔmanpanin no koraa ka sɛ yɛn 30 percent of yɛn government revenue yɛde tua interest on loans? Yes. Ɔmanpanin na ɛkaeɛ o, nyɛ me na mekaeɛ o. Nokorɛ. Enti sɛ me nua atie me a, na sɛ wo 30% ɛ, ɔha mu nkyekyɛmu aduasa nsia ansa na covid ne weinom koraa bɛba no, ɔha mu nkyekyɛmu 36, wo sika a wobɛnya nyinaa no, bosea a woakɔfa. Interest on loans. Ɛ, principal no koraa mmaeɛ o. Amortization nom ne ade nka ho. Ɛno nka ho o, na mmom bosea no a woakɔbɔ no ho nsiho nko ara na Wo sika a wobɛgyeɛ nyinaa no, ɔha mu nkyekyɛmu 36 na wode tua. Ɔmampanin na ɛka, ɛnyɛ me na meka. Ɛbɛyɛ dɛn na wo ho nkyere wo? Na bosea bebrebe no ne wɔn bɔ nyinaa ne yɛka oo, bosea yi deɛ ano ɔden oo, bosea yi deɛ ano ɔden oo, bosea yi deɛ ano ɔden oo. Naano na metie Dɔkta Ba, Ba, eh, Bawum, eh, Dɔkta Bawumia. Na ɔrekasa na ɔrekasa, me mantie ne nyinaa because ne speech no wa. But metie nsɛm kakraa bi. Na ɔka nnoɔma titiriw ama yɛn ho akyere yɛn. Eyi Ɔka banking, banking sector banking reforms, sector reforms, excess capacity, excess capacity, and covid. Covid. Ɔho, ɔka ne nyinaa. Na banking sector reforms yi, obi amfa sika yi ansi wo tiri so sɛ kɔkɔyɛ reforms. No, but sɛ bia ɔno nso hunu sɛ wanyɛ a, anka 4.6 million depositors sika bɛhwere. 4.6 million depositors no, na ɛwɔ kwan a, hwɛ, mekae sɛ na me wife yɛ save wɔ bank bi, rural bank, memmɔ din, wɔ Kumasi ha yi ara, anaa ne nkuraaseɛ no bi wɔ Kumasi ha yi ara. Na wɔn yɛ distress, na saa time no yɛwɔ opposition o. Na mekae sɛ ankyɛ biara na yɛbaa paa. Saa bank no, ɛnnɛ ɛsɛ agyina ne nan so. Sɛ nka yɛyɛ no hoohoo sɛ saa bank no yɛ distress anka gu. I'm telling you, me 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 yere asɛm na meka yi o. Okay. Ɔkɔ akɔgye ne sika koraa. One issue is this, at that time no, aban wei kyerɛ sɛ they gave liquidity support to about of about 600 million de maa banks no bi a sika a yɛde ma wɔn sɛ yɛde sɔ wɔn asene no, they did not show good faith, instead wɔn de kɔtotɔɔ adan, ebi mu koraa de kɔbie banks ne ade. So they realize sɛ sɛ wɔn fa saa banks na egugu no sɛ wɔn saa de sika saa akɔhyɛ wɔn mu a, Woanhwɛ yie a na sika no asan akɔ ditch. Enti no, ebi ebinom nso feel sɛ na nka wɔbɛtumi de sika no ama wɔn na wɔn atake over like eh, consolidated bank. That is it. Ɔmanhene yɛyɛ asɛm no no, ka sika no a, you know something. Me na me me wɔ account wɔ Unibank. Me kɔɔyɛ, I realize, oh kɔbra kɔbra, I realize sɛ sɛbi me Sɛ nsua. problem wɔ hɔ. Sɛ problem wɔ hɔ. But you see, they were somehow managing the situation. Me kɔ me ah kɔ bra ɛnɛ bi okura wɔn si eh what do we call it? Eh, Network. Network. Wo hia sika de akɔyɛ wo ba operation na yɛka sɛ kɔ bra na wɔsɛ wɔte aseɛ sɛ wate aseɛ. Aha me se mahu sɛ problem wɔ hɔ menka sɛ mate aseɛ. No wo se wɔn they were managing na me yɛ sɛ ka wo ba na ɛyare da hospital. Papa yi papa ma me nwie deɛ meka no. Ma me tie no. Ma me nwie deɛ meka no o. Kasa. Ma me nfa nsi. Ɛnyɛ me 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 yiedie nko ara, me baeɛ a ɔda hospital ne ɔyɛ yi, ɔman no nyinaa yiedie nti no, sɛ aban no bɛtumi ama bank no sika ama wɔn a wɔhia, tie deɛ meka no o, wɔn a wɔhia wɔn deposit no, wɔde ama wɔn a, ɛno yɛ sen sɛ woka sɛ woregu bank no nti obi aba abɛyi ne sika, that is where the problem lie. Mesrɛ wo, mesrɛ wo, mesrɛ wo, mesrɛ wo, mesrɛ wo, mesrɛ wo, ma mentie deɛ, ma mentie deɛ meka no. Look! The moment a yɛ a wobɛka sɛ bank no wo koraa waka sɛ obi mmra mmɛhwɛ soɔ no, the moment a wobɛka sɛ obi mmra mmɛhwɛ bank no so te sɛ bi a eh, at a certain point in time. Ɛma gyidie, that's what you think. Yes! Ɛneɛ obiara yɛ dɛn ɛkɔ akɔyi ne Sɛ sika. me sika da hɔ a ɛneɛ sɛ wei na ɛhwɛ so deɛ a ɛneɛ menkɔyi. This is, no, you see sɛ wo se Wonkaa biribi biaa. Problem koraa wɔ hɔ, woama wɔn sika, wɔn de yɛ adwuma, obiaa nkɔ nkɔyi ne sika. Deɛ ohia na ɛbɛkɔ akɔyi ne So sika. panic buy no, panic withdrawal no, Withdrawal aban no no, na ɛkɔfa ɛbɛba baeɛ. bank no akolapse and that is where ɛno na ɛde saa problem no baeɛ. Ɔpanin, deɛ meka no yɛ nokorɛ. No, ma ne ma ne nkasa. Deɛ meka no yɛ nokorɛ. But but before the Panic withdrawals before no. the panic withdrawals no, Ɛhɛn. the banks were only existing, they were almost collapsed. Sɛ ɛna meka sɛ sika a yɛ anka wɔn a wɔn hia wɔn sika no. Kɔ wɔn de maa bank no de maa wɔn a. Wɔn a ɛno no bɛ solve problem no the Sɛ problem me would ba have no ayi been. ma me me ba no ayi ma me a me koraa mɛsan de aba. Mɛsan de aba sen sɛ wobɛka sɛ bank no koraa mpo no wɔn nyɛ adeɛ nti yɛgu no yɛgu no. Wo gu no deɛ a ɛne obi aba bɛyi ne sika because obiara ahu sɛ bank no problem wɔ hɔ. No bakyɛ ma ne nka ma ne nkɔ nkɔ ma ne nka n'asɛm. Waban no waban Mebakyɛ ma ne nka no ne n'asɛm ma nyansa me mu ntie o. deɛ n'adwene yɛ nso ɔyɛ ɛbɛboa no And ɛna ɔyɛ for you you na think ɔyɛeɛ nso that ammoa no. was a disaster? Wobaeɛ no, wobɛto abaefo dada no wɔ hɔ no, yɛhuu sɛ problem no wɔ hɔ. Yɛyɛ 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 nyansa mu Oh, no. so you saw the Tie, problem was there. oh what, nare, ɛna meka No, so sɛ before their sɛ yɛba. strategy was to sɛ ɔmo nhyɛ bank n'ase. Sa. But as at 2016, na Bank of uh, World Bank ɛne researcher show sɛ banks na aka no nyinaa no ɔmo yɛ, but because of elections the NDC did not touch it. Probably maybe 2017 mo win anka this approach is what you adopt. Now ofi sɛ nkɛnɛ kɔ bɛboa. Adɛn nti na ɛmmoa? Ɛna makyerɛ wo sɛ I have given you just one instant na mese bank no memmɔ din. Look, wokae sɛ berɛ bi a atwa mu wɔn kaa sɛ wɔn firi commercial banks no a wɔn kɔ rural banks. That's right. Adɛn na wɔn gyaeɛ? Mebisaa sɛ adɛn nti na wɔn gyaeɛ? Wɔn I ahene. don't. Deɛ nti a wɔn gyaeɛ ne sɛ wɔn nim sɛ saa problem no wɔn create with the commercial banks no wɔn de kɔ rural banks a the same problem na ɛbɛsa asi hɔ bio. Enti no, sɛbe deɛ yɛ ɛ ɛ ɛ Kwasea dua yɛnyɛ dɛn? Yɛntia so mprenu. Enti na kyerɛ sɛ yɛn NDC we have been vindicated. Yɛka kyerɛ mo sɛ sɛ nka mo yɛɛ no sɛdeɛ mo yɛɛ no rural banks no deɛ no a, yɛ a mo no deɛ wɔn hia mo de maa wɔn a, anka anwu. Okay. And it is true. Wo tee sɛ wɔn kaeɛ sɛ wɔn firi hɔ wɔn bɛkɔ rural banks. Nokorɛ. Na nti rural bank biara ni Ghana ha na ɛyɛ distress. Adɛn nti na wɔn anwu rural banks no a na ɛyɛ distress no? Wɔn hu sɛ ɛmmoa. Enti mo mo nyansam deɛ mo yɛɛ no na ammoa. Ɛnyɛ sɛ ebia deɛ ɛsɛ mo yɛ ara na mo yɛeɛ no. Nti nnɛ wɔn a wɔn abɛhyɛ Ghanafoɔ sɛ banking sector reform na ɛmaa ahokyerɛ aba. Sɛ wɔn ka a, ahokyerɛ mo na mo de aba, sane sɛ mo na mo pɛ na mo yɛeɛ. Okay. So wahu? Mo na mo pɛ na mo yɛeɛ. Yɛreka covid sika yɛ a, Seesei yɛka sɛ mo adi a eh me deɛ a na mempɛ kasa kasa no wɔse yɛ a na me diplomatic yes because me me na mekyerɛ nkwadaa adeɛ sɛ wokɔ radio so a woka kasa no a ma ɛho nte sika no a mode ayɛ deɛ ɛnsɛ sɛ mode yɛ no saa na mɛka no me deɛ deɛ meka no sɛ sɛ mogyiri sɛ amanfoɔ nyaa saa asɛm no ka a mom yɛnyɛ mo mo Na monyɛ sika no monyɛ fa kyerɛ baabi a sika no yɛ di fa. Oh, ma ne nkasa. Yes, Ɔbrɛ sɛ kyerɛ. Mom yɛnyɛ nhwehwɛmu. They are calling for auditing. Auditing. Mo se ɛno nso so Na da. ɛmfa mɛto Ghanafoɔ nyinaa anim na yɛhu sɛ sei. They have accounted for a certain percentage. Wɔn se Nana Addo se Ghana bɔ ka 17.7 billion. Na wɔn se aduru 19 billion. Covid fund. Ɛna Ɔmampanin Mahama se we had 33 billion. So what is where is the rest of the money? So Mo That's se what he's asking. sɛ mo sika no finkyin mu na mo use yɛ a, yɛ se mo ma yɛnyɛ nhwehwɛmu. Mo se da. But mo ara mo sɔre a na mo aka sɛ oh good governance. Good governance no one of the pillars of good governance ɛne deɛ? Ɛnyɛ accountability ɛne Yes. transparency. Yes. It's one of the pillars. Na wo se good governance na wo yɛ ampa ampa a, adɛn nti na wo suro accountability? Adɛn nti na wo suro transparency? But sɛ auditors, the auditor general would definitely come out with a, a, Eh, a auditor report. general no ayɛ a ɔde baeɛ no, ɔse Sika nko ara nine point three million dollars o, yɛde noa aduane. Auditor General deɛ sɛdeɛ nkrataa a wode bɛma no na yɛyɛ. Ɛnso anyɛ bie koraa no, yɛyɛ forensic audit. Okay, so you are calling for Oh yes! forensic or. Forensic audit. Yɛnhwehwɛ mu yie na yɛnhu sɛ deɛ wɔka no yɛ nokorɛ. Because 3 weeks pɛ deɛ, na wose $93 million. Nine, $9 million. Nine, nine, eh, nine, $9.3 million. Which is 55 billion. Eh? 55 million Ghana cedis. Yɛde anoa aduane a 3 weeks pɛ. Yɛ a ɛ ɛ ɛ Na ɛyi. is it for aduane no akeke because it, they were dry foods and a whole Me deɛ me lot. koraa wɔn fa ma me nfa wei nka ho. Na saa wɔn nso wɔn yɛ saa nneɛma no a na wɔn si faith based organization wɔn nyi wɔn ho mfiri mu. San sɛ wɔn kɔ ka wɔn de ba bɛka wɔn. Na ɔde ne borɔ a yɛde aba bɛgu so. Sɛ yɛ yɛ aduane no yɛ ade ade no yɛde faith based organizations ka ho. Aho wɔn nyi wɔn ho mfiri mu. Na ehu sɛ aban no nko ara na ɛyɛyɛ. Na biribi biara ne yɛ deɛ ne yɛasɔ no Asɔ no kɔn. So ate aseɛ. Hwɛ, yɛreyɛ saa nnoɔma wei nyinaa no, na yɛde yɛn ho retoto obi ho. Rwanda, yɛhwɛɛ kwan a wɔfaa so a yɛ a wɔkyɛ wɔn aduane. Wɔankyɛ cooked food, na mmom aduane no bɔtɔ bɔtɔ bɔtɔ. And wɔyɛ weinom nyinaa no, na wɔn unit committee foɔ ne assembly men ka ho. I have been there. Wɔn local government system no ɛnyɛ adwuma, nkyɛ ɛnyɛ nte sɛ yɛn deɛ yi bi. Wɔkyɛ nyinaa, na obiara asɛe deɛ ɔgyeeɛ. Aha, ɔkɔ yɛ abɔbrɔhyi dɛ nipa deɛ mɛgima no. Aduane no so ɔnoa yɛ ampa anaa wannoa a, wobɛyɛ dɛn na woatumi ahu nnipa dodoɔ a yɛde ma wɔn? Okay. Enti deɛ yɛka sɛ mommie nhwɛ mu. Wo so atɔ sanitizers, ɛno nko ara koraa sɛi. Ɛɛ, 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 sanitizers nko ara. Ɛɛ, 200 and ɛɛ, ɛɛ, Yɛsɛ sanitizers. sanitizers deɛ sɛ ɔmo ka sɛ ɔmo tɔ 1 billion koraa ɔsɛ ɔte aseɛ because Mente aseɛ. sanitizers Ɔman at that ne- moment Tie, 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 ɔman sanitizer was the order of Ɔman the ne day. mente aseɛ. But wohu sɛ ɔkasa no ɔka asɛm bi. Yɛ a mesa si so dua bi, wɔse Nyankopɔn adaworoma. Ɛyɛ sɛ wɔka sɛ Nyankopɔn adaworoma. Sɛ nsa aban na yɛde yɛn ho too no so a, anka yɛn nyinaa yɛawuwu sɛ tan Na so. wonyini sɛ aban wei wa ɔyɛ Aha, covid yie. wobɛka. Wobɛka. No, ana would you would you would you doubt sɛ Ghanafoɔ soso bɛgye at ɛno ɛnyɛ onya adwene sɛ this government ɛbɛma ɔkasa to this government manage COVID well. What? Kwan bɛn na ɔfa so ɔmanage no well? Ɔmanage no well than who? Mibisa sɛ ɔmanage no well than who? Meka deɛ ɛwɔ university na mmaa no sɔre a wɔn se lecturer bi oh wɔyɛ adeɛ wɔyɛ adeɛ na dako da bia wɔyɛ adeɛ wɔyɛ adeɛ no ma yɛ din dako na mebisa wɔn sɛ wɔyɛ adeɛ kyɛn hwan? Wɔn antumi ambusa saa question no ano. Eti wofi sɛ Nana Addo the way ɔsi maa covid ɛma. Wɔkyɛkyɛ hwan? Africa ha Nyame na ahu A yɛn lot mmɔbɔ of no sɛ wɔka African ne so tia. countries bebree nneɛma a wɔn faa mu. Ɛdeɛn na wɔn faa mu? South Africa ne the only place but wɔn nso no wonim sɛ temperate zone wɔ hɔ nti ɛna wɔn deɛ na ɛkɔ so. Deɛ aka nyina Nyame na ehu yɛn mmɔbɔ. Nti Because nyɛ sika Nana Addo na koraa ɛyɛɛ biribi ɛdeɛn na soronko. wɔyɛyɛ? Kɔtɔ kɔ vaccines nyina yɛde kyɛɛ yɛn. Deɛ wokɔtɔ koraa no nkurɔfoɔ kɔgye yɛ sika akyire na yɛbu yɛbusa mo koraa mo si sika no koraa ɛyɛ Monhu dɛn? baabi afa. Monhu baabi afa. Ɛne yɛka mo to gya na mokɔ kɔfaa sika no baeɛ. Covid no ɛyɛ vaccines no koraa mokɔ akɔtɔ no. Enti sɛ obi ka sɛ ɛne sɛ. Na kyerɛ sɛ for you deɛ Nana Addo didn't do any magic. Meba meba COVID wofi sɛ Nana Addo didn't do anything extraordinary. Ɛdeɛ no hɛ wo de nansa yi koraa no ɔba bɛyɛ eh, what do we call it eh. Fellow Ghanaians. Ɛɛ ɛno no wɔn frɛ no sɛ mpo update no. Aha fellow Ghanaians. Na wɔn yɛ program bi ɛɛ ɛbaa no Wɔn frɛ no sɛ mmaa no program no wɔn frɛ no sɛ mpo ɛɛ. Mother's day anaa. No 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 de hwan hwan date no hwan hwan. Ɛyɛ ɛyɛ date trash. De um, wɔn kura atwɛn so wɔnyɛ ne ntɛm na wɔn nkonkɔ yɛ date kura. I'm telling you bebree sɛ wɔn nyɛ ne ntɛm. You see. Tuni tuni. Oh. Ɛkɔ baabi foforɔ ayi. You see. Alright, mo fakyɛ ma ne rap ma ne rap up na mi kɔ Mr. Abuakye. Nyame ahu yɛn mɔbɔ a wɔn aka na mi so mi sɛ sisi gu nyame ne yɛ de aseda kɛseɛ ma no. Nyame deɛ nyame deɛ de aseda ma no but. Ɔn na ɔmampanin Nti ɔmanpanin deɛ wo covid wei wohu sɛ ɔyɛ bi. Wɔyɛ biribi deɛ nam so ɔyɛ kyɛn hwan ɛno na mepɛ sɛ mehunu sɛ ɔyɛ kyɛn Togo ɔyɛ kyɛn Cote d'Ivoire abibire mu ha hwan na ɔyɛ kyɛn no yɛ ɛno nti no yɛmo naba so sɛ wayɛ adeɛ Ghanafoɔ yɛayɛ adeɛ yɛayɛ adeɛ update no deɛ ɔyɛ deɛ but ɔyɛ kyɛn hwan okay. Nyame na ahu yɛn mmɔbɔ. Mr. Abuaji, Maame Mra wo nkyɛn on this COVID expenditure abɛyɛ huu. Mepa kyɛw, yɛte Ghana ha yi, yɛwɔ mmara a yɛde bu aban nkonta. Ɛna aban no a establish Speak to the microphone. a establish institutions a wɔnom hwehwɛ aban sika mu, aban biribiara a wɔde bɔ ɔman no ho bra no, wɔn hwehwɛ mu. So ho, ɛnyɛ Auditor General nkɔ. E, eh, eko, eh, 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 sɛ eko deɛ bɛko. EOCO. EOCO foɔ wɔ hɔ. So ahu. NIB, National NIB, Investigation Special Bureau. Prosecutor, Auditor General. Ɛna yi kura tumi ɛna shrug so many laws, FAR, Financial Administration, nneɛma nyinaa wɔ hɔ. So ahu. A tɛm bi wɔn bu ho nkonta. Wɔn bu a wɔn de kɔ eh, parliament. Chairman of that committee ni opposition leader by our constitution. Yeah, NDC. A wɔn wɔ powers of Afɛgyi wɔ so. wɔn wɔ powers of a high court. Da bɛn na mo bae sikadidi a moka biribi wɔn de biribi abɛto mo anim a moatumi akyere wɔ bie a You are head wobisa parliament. Yes, mebisa parliament including specifically the NDC public accounts committee chairperson a ɛyɛ Afedzi. Aho na afei mo sɔre a mo se Auditor General de report aba 12 billion. Wo da biara wonte? Yeah. Ɛdeɛ bɛn action ɛna ɛbaa parliament a mo take yɛ where opposition ɛna ɛyɛ chairman of that public accounts committee? Adɛn nti na biribiara since the fourth republic aban sika ne aban nneɛma nyinaa ɛfa eh, yɛfrɛ no sɛn nkurɔfoɔ nsam ansa wɔn de report aba na wei nko ara a ɛyɛ covid deɛ deɛ mo se mo mpene mmerɛ nyinaa yɛnto ngu na yɛnkɔ yɛnkɔ point by eh, partisan ɛyi yɛfrɛ no sɛ committee whereas ɛyɛ innovation auditor general no kɔ anya nhwɛ mu ɛmfa report no ɛmmɛto mo anim nso moawurawura mu ahunu sɛ ɛɛ eh, nkurɔfoɔ adi sika like you, what you are saying is that innovation sɛ obi ɛkɔma obi aduane a yɛanoa aduane a yɛn yɛteɛ nyina yɛhunu sɛ wɔn maa mo nkosua ɛnom ne nneɛma ne yɛnoaeɛ sɛnea wɔn yɛ no Rwanda no mehunu bebree yɛfɛ yɛ hɔ dry foods wɔn bɛfa dry food bebree adua ɛbɛn gari nti ne sɛnea wohu no no But just a minute, mepa maame ma kyɛw hu just a minute. Wohunu sɛ obi account yi, yɛde ma obi mese try biribi. mese Obi obi sign biribi. oh signing no nko ankyɛ ɛnyɛ Ɛno na ehia me. me oh na Ɛno na ehia wo me. No, no, but, but innovative at that meka time kyerɛ sɛ nipa woboa sɛ Rwanda obi sign because me ni hɔ ti mi nyi ntum sɛ wɔbɛtena na wotwa kontompo. Like this one I can see, me se nea wo ka no me equally equally me metumi akasa wo de ma me ntoa so ana wo. Kasa kasa kasa. Me pɛ sɛ me Go ahead. Yes, because me me ni hope to prove it. Nti ɛno ɛno deɛ. Ɔno he saying sɛ obetumi akasa. Obetumi akasa me nkasa me kasa sɛ ɛyɛ kontom because me ni hope to prove. Nti biribiara wɔ hɔ a kyerɛ sɛ Auditor General wɔ hɔ, ɛɛ EOCO foɔ wɔ hɔ, even Special Prosecutor Office koraa betumi agye. So for you no yɛn twɛn na saa report no mmra. Report no mmra, ɔde bi aba na financial bia year bia ɛnde a 6 months after ansa na wasubmit wɔ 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 accounts akɔma Auditor General ɛma n'ahwɛ mu. Ɛno nti na da biara delay no. Da biara delay no, nti 2021 expenditure koraa na afi ansa na wɔn awie a constitution ahyɛ wɔn kora ɛnyɛ ndu time wɔn kɔma Auditor General, and a lot of COVID expenditures were incurred in 2021. That's right. Nti sɛ yɛnya abotrɛ ɛma yɛfa constitutional means by check and 2022 balances ending ɛbɛba. Bɛba mu no a, all these things will come out. Ɛna sɛ obi ka sɛ COVID no ne handling no, ɛnyɛ nipa a wɔn wu yɛn nko ɛna yɛde assess how if, the Effective. Impact of COVID on a country. Hwɛ sɛ papa yi kasa anaasɛ yɛn ni a yɛ import nneɛma sɛ nkɔfo kɔ abɛkyɛ yɛn nneɛma no, containers koraa no a Na yɛ wode kɔfa 1,500, deɛ, ɛho 3,000, apatwe. 12,000. Wonyɛ bi. Na yɛ 16,000. Aha. Good. Nti ɛ jump from 1,500 to around 7, 8,000 sɛnea wɔka yi a, ɛnyɛ normal. Obviously ebi nya impact ɛwɔ country no so. That's right. Nti sɛ woka sɛ Burkina ne Ghana ɛyɛ dependence of on foreign goods no ɛna ɛbɛ determine the impact on the country. Like as I told you sɛ all what we eat in the country no, about 75% yɛ foreign so. Nti wontumi nkɔfa nkɔ compare any other country. Ɔno nso bi a ne ɔno deɛ wayɛ ne economy yie ne mo dua wɔ ne kurom ne nkateɛ ɔyɛ biribi wɔ ne kurom. Yɛn nso yɛ ha no ɛnte saa. Hwɛ, silver a wode bɛnoa aduane wobɛkra, gas stove no a wobɛyɛ no wobɛkra, gas a wode bɛgum no wobɛkra, ntoosu a wode bɛyɛ no wobɛkra, gyeene wobɛkra, ɛnam wobɛkra. Ɛbɛyɛ na woatumi adidi a foreign ɛyi. Ɛnkyɛ ɔse 70%. 70, 75% Of in some our cases, food. Depending upon the type of food that you eat. Even aburo no koraa no, Yeah, ɛbɛ kra. abɛwura mu ne fertilizer a wode bɛyɛ Nkwa no nkwa nkwa ne ɔhɔ. Nti no we will have to rethink and reset a lot of things to save us our country no dependence on foreign ɛyi no. Nti sɛ impact ne deɛ ɛbaa hɔ no, ɛnyɛ nipa a COVID ne bɛku wɔn nko and effect Ɛho no, nsunsuansoɔ no. ɛna wonim sɛ yɛ taxes ne nyinaa no ɛwɔ Ghana ha no ne ɛfa yɛ kɔ so Port. na ɛde ba. Obiara nim world ha sɛ port activities, ship kora ntu, alupere kora ntu. Nti saa nneɛma ni ɛna yɛpɛ sɛ mepɛ sɛ mebisa sɛ the import of the meeting wɔ London a ɔmampanin dadaa kɔɔ bi no, what was the theme of that conference? Oh, ha, mepɛ sɛ mbisa wo. African Business Network. African Business Network. It was an opportune time for you to go there and then tell Ghana figures and nneɛma nneɛma yama kɔmɔ aba yama wei num aba. That wasn't the idea. You took the opportunity on that bigger lure investors into the probably to probably knock home your desire to come back. Fine. Wode kɔyɛ propaganda, but I want to know say that was it the team or was it the appropriate platform for you to go and lambast the government ne nneɛma nneɛma? Nti ɛne deɛ obi atumi yusu nea ɔpɛ bi de ka asɛm yɛdeɛ no kɔto nkyɛn a ɛm sɛ na wɔka biribi about universities. I never mentioned say yɛatɛne training colleges into tertiary institutions. Mese yɛ establish about 30 new universities. And he was saying, say, even this government has also turned some of the. Oh, but I mean, turning of the training. No, training colleges, the technical universities, na former president turning here. Me, no, but no, College of me, me, Education, me, about me, way me, by why the tertiary? Mine was on private universities. Okay, now you have you have you have now you have cleared Even the there. because private universities and nursing trainees, Trainees. private and private teachers, and this are influx no ebe good system ni mu a ama adwuma ho ayɛ den because until and then, no and na then nurses government own no mu Probably wia. our research ɛwɔ labour ministry ɔhɔn no nka ɛbɛma coordination aba academic courses ɛne business ɛyi ɛyifo ntɛm a nka ebɛtumi ehunu the ɛɛ ɛɛ Nkurɔfo koro a yɛbɛhia wɔn ma wɔn ara ne economy sɛnea yɛreka yi. There was a time ɛyi President Mahama ɔkɔɔ Takoradi ɔse harbour no a aba hɔ koraa no welders sɛnea fabrication ne Yeah, it is true. Yɛnni bi koraa wɔ Ghana It is ha. true. Na afei koraa na ɔmo ti TVET yi ara nom ne adeɛ a ɛkɔyɛ Mese yi ni. ɔ ɔkan yɛnni bi koraa Now wɔ they Ghana ha. import Nti Philippian Alatafoɔ ɛne Philippians and Filipinofoɔ Nigerians ɛna wɔn abɛgu hɔ ɛna ɔmo bebree wɔ ɛna wɔn bɛyɛ eh, sɛ Talo ɛna ɔmo yɛ Ɔman adwuma. hwɛ wo junction ha yi a. Ɔn sɛ yɛbɛdu articulated trailers no wɔ ha. Ɛnso wɔn a wɔwɔ tertiary institution no, aha ɛna wɔn bɛyɛ practicals. Yeah, but I can tell you sɛ there's there's a special uh, skill. Wɔsan de abɛwi Meba, there's a baabi a wobɛkɔ biara no memfa wode nyo. tam no ma me a wɔsan agye ama nkɔfoɔ da biara ɛsɛ ma mɛka adwuma Ɛsɛ abagye, wo de wrap up ma me na. Aboro so nea ɛbɛka kɔsi ano no ɛti ɛnɛ no Nneɛma a ɛresi ɔman mu no, ɛnyɛ normal time. Maame musa a question wei Mr. Abaje quickly. If Ghanaians are complaining today, na asɛ soboɔ no akɔyɛ aban no na ɛbɔ no soboɔ a, do they have a cause to complain? Yes, wonim sɛ somewhere along the line mekasa no, mese nneɛma starte go wrong some 10, 15 years ago ɛna aba abɛsoa ne Aban aban a wei so. ɔwɔ soɔ no, yɛabɔ no kahyire na yɛde mpire agu ne Ɛsɛ so. yɛsɛ yɛde gya wo so a na yɛde Na yɛde asoa na wo. yɛde asoa wo. Ɔhɛn, wo woka sɛ meka ebi Yeah, ebi yeah, si yeah, hɔ. it's true. Look at education reforms a aba Ghana ha wodi wo deɛ woyɛ teacher ni the la the last 15 years you you be shocked when you go through your own education history reforms a aba Ghana ha. Adɛn nti na ebi antumi nyina? Adɛn nti na ebi antumi nyina? Education hɔ nko ara reforms. And what is the reason? Wadua ɔyɛ teacher ni ɛna ɔte. Because at the heart of any reforms no yɛ teacher ni. Teacher ni no so yɛnhwɛ ne yie. Okay. At the heart of every reform. At the heart of every reform is a teacher. But meanwhile, the teacher is not being catered for well. So how would the reform work? Honorable Senche, now also be about 2 minutes. Your time no cross Yeah, name. ɔman ɔman ɛyi ɔman ɛɛ afei deɛ ɔno ankasa aba Mr. Buaji last question ɔno ankasa aba. Yɛhwɛ Sir, teacher say. ni- Since when ɛna yɛhwɛ teacher ni yie even deɛ o. No, but he's not talking about regimes. Oh, he's no, no. talking in general. Oh, but in general no it comes with a regime. In general, Now, can you say, say, your aban teacher for happy with you? Somehow they are happy. How? And somehow they are happy. But how do you quantify the somehow? Yeah, mami kyerɛ wo. Yeah. Now teachers can now, yeah, yeah, and now a teacher can go to a bank and mortgage with his salary. One. Buy this salary, Now what buy. you akɔ akɔgye wakɔ akɔgye Ade car mi yɛ loan. mi yɛ civil servant wo deɛ ba bɛ 25 years ago. Aha. Wo de kɔ bank biara no a ne yɛ fɛ no yellow Aha, paper. nti basa ɛnyɛ mo dea. Mr. Abaji si nyɛ mo dea. Ah, first no kwa no obi no obi ani ne timi kɔ. Nyɛ obiara ne tim kɔ. Yes, John Mahama time. Even the Eba teacher, eba chɔmu bi wrap it up na ɛpɛgya mu. even the teacher no kura na the teacher no kura no ɔwɔ teacher training no kura no. You can cheat because ɛni ɛno deɛ kofoɔ na ɛde single spine ne nyinaa ba na implementation no. Ɛna ɛkɔyɛ. Aha. Na meka Ɛɛ nti wo Ah, sɛ wɔn de ba ah, na sɛ wotu na de ba yɛ. Me na nka me ba hɔ. Yɛ na implement yɛ. Oh, Yes, na wotu yes. na sɛ na ɔna de aba. But ɔman wudi bi. Na so eba cho eba cho. Hello. You agreed. Hello, the issue is Say this. you agreed. Obi so betumi de mmara no ato hɔ, obi ba a ɔ implement. Initially, kura no they We had the the option. single spine. We had the option. NDC It doesn't stop it. At the end of the day, it was implemented. Ɛti ɔman yi ɔkan bibi sɛ Cote d'Ivoire o ti aseɛ wɔn inflation ɛyɛ single digit so as to Burkina Faso ɔboa. Ɛnyɛ nokorɛ, don't use the word of Yeah, okay sɛ yɛ sante kasa. No, kasa ɛnyɛ nokorɛ. Okay. Ah, ɛsɛ nkurɔfo ka ho. Okay, meyɛ sorry. Ɛnyɛ nokorɛ. Meyɛ sorry ma redrɔ ɛnyɛ nokorɛ but wonim bibi there is Na ɛyɛ sɛn wɔ hɔ. wo deɛ meba mame fa wei ntoa so adeɛ bi a mepɛ sɛ mekyerɛ yɛn Dabi o, Ghanafoɔ. what he has used No, no, before me ba. more than 30. Honorable Senkyere. Ma yɛ yɛ na me phone na san dum. Honorable Senkyere, he used Papa. a figure. Oh, you It see- is a who dispute that figure. Me see. Or say 5 point something, and I will say more than 13. Very good. So let's all check. Maame nka baako. Yɛn yɛn vice president say economic no ne nyinaa ne one. It is your pocket. Ivory Coast yɛ five o, wei de yɛ 600. So the bottom line is, how do Ghanaians feel in their pocket now? Yes, so let me come. Hwɛ wonim bibi deɛ ama Ghana yɛn economy na yɛka na Mr. Abuagye ka foreign money no wopa yɛnkɔ akyerɛ yɛ me store wɔ adoma ne nkwanta yɛ Na sɛ ɔde business. Nti yɛbɛduru hɔ no. Wobɛhu sɛ Burkinabes, Ivorians, wɔn atu wɔn car no, brake port koraa sɛe a, ɔn repair ni hɔ o, ne watu. Otu car na ɔde ba na ɔbɛ fixe a, sɛ wɔde 100,000 CFA ɛna ɛbɛba a, ɔsesa a, a adɔbo ama watumi afixe ne car no na ɔde kɔ. But there was a time a ne yɛ agitation ne sɛ nka assemblies, various assemblies no wɔn establish that kind of garage no, nti wo ba a yɛbɛ charge wo equivalent to the same ɛyi na na yɛyɛ ne hɔ no. Wei ɛyɛ illusion. No, I agree with you. No, I agree with you. But if we are serious, ah, if we are serious, ah, we can implement it. Oh yes. Yes, because we need bibi. Hwɛ, wobɛtumi ahu. Bottom line no na meka yɛ no, mɛyɛ ntɔn foreign exchange wɔ apampa so. Yes, na woni bibi. Nti ɔde ba a, ɔnyɛ baabi nsesa no, agye sɛ ɔde akɔ proper bank. Ɔde kɔ I'm proper trying bank so nso hard a, to get ɛyɛ the Cote same d'Ivoire sɛ ɛba figures. bɛtɛn into cedis. Sɛnea wokɔ agri. Hwɛ, Mr. Aboagye. Okay. Mr. All right, Aboagye. let's wrap up here. Time Me aso. ba o, me ba yi. Me wish sɛ. Bakina truck kɛseɛ bi wasɛsi ɛkwan mu ha. Obegyina hɔ afixi gear box no. Aye, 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 aye. Na wakɔ, but Cote d'Ivoire you can't do that. Ɛna sɛ police Burkina station wɔ hɔ. Faso you can't do that. But we are doing it here. So who is to be blamed? When after the 7 December, politics is over. We should all come together and fix our country. You are saying that, but when 2020 after election, politics was not over. NDPP, Yes. you did a lot of politics. Eti mami mra. You see now, you see the need, said politics is Meba. over. When you are in power, you say politics is over. Sɛ, mami ka sɛ mi kyerɛ. That is the hypocrisy of the politician Ɔka sɛ today. Mami mami clarify ansa na ma sɔre akɔ. Mepa kyɛw your time now. Wɔsi ɛyɛ nyame adom. Wɔsi ɛyɛ nyame adom. Wobɛma me time kakra so. Ɛna ɛnyɛ aban bi adom. But wɔso wɔkɔ assemblies. Nyame nhyira wɔde si wɔn aso. Ɔde si nipa so. Okay, honorable, 1 minute na mpagya mu. Nyame nso ɔde si nipa so a, but nyame deɛ no emphasis ne nkɔ hɔ. Emphasis ɛnkɔ he. Ah, abusuafo. Na ɔmampanin ba dada mɛmɛ so a, yeah. Dumsɔ dumsɔ baayɛ no, dumsɔ baayɛ no, right, dumsɔ baayɛ no, ɔmahene ɛna ɔno na ɔde dumsɔ baayɛ. Ah, ɔno deɛ n'asɛm ne sɛ ɔmo ekum ɔmo this election 2020 no, we should investigate. Sɛnea wo ba deɛ Ɛna ɛyɛ mesi fɛ mesi sika mesi wo wuo. wɔn ankasa wo party officer, wo party members abo obi tuo pay a. Okay. Yɛ ti asɛm no da. Abusuafo, this is why we draw the curtain on today's program. Thank you so much for staying with us. Tomorrow morning we'll meet for another show. Meda Mr. Eric Abuaji ase, CEO Beck Egg Premiers, Samson Ameda, Honorable Okioko, former DC in Suta and a businessman, and Honorable Kwabena Senchire, First Vice Chairman, NPP Ashanti. Meaning your man Yodubachi, the Chief Executive Producer, Bright Entry, Akosia Suma Kukua Jando, directed by Aki and ably supported by PK. Mepa mo kyɛw, momfa nkyɛ me 1 minute ɛna ɛnyɛ sɛ ɛbɛyɛ awerɛhosɛm paa, ebi birthday paa nsɛ me refi Ruth Asiedu of Boho Sasa, onua Rajal, ɛnɛ yɛ ne birthday. Saa nso so ɛna birthday baako nso so ɛkɔma ɛyɛ me ba ketewa bi. Ɛyɛ Awurade, 1 second, aha, akwadaa wo birthday ma anyɛ nnɛ sɛ mentumi mfiri ha nkɔ. Ɛnɛ yɛ ne birthday. Oh, ne din no koraa na mepɛ sɛ mede to so. Mesrɛ mo just a second na memfa ne din no ɛnto so na yɛnkɔ. Oh, I'm trying to get the name, but ne din ne ma ɔkɔ. Aha, ne din ne nie, yɛfrɛ no, ɔkɔ school New Life International School, Ransford Owusu Jima. Ɛnɛ yɛ ne birthday. Ransford Owusu Jima, ɔwɔ fie na akwaraa no hwɛ ɛna yɛ mmɔ ne din ti Rocky sɛ ɔmaame mmɔ ne din. Ransford, happy birthday to you. Deɛ mu hu nso yɛ mmea mɛyi ano ba. Aha, wohu na nso ɔsɛ me paa ho. Ayi, Saturday masene mu ba. Aha, masene mu ba. Ate papa nso nyɛ wɔayi ano ba, wasene mu ba. Ayi, Kwame Barima Dubu akye Saturday no onya 11 years. Happy birthday, boy. Grow to become better than your father. Why? Nyame nhyira wo. I leave you here with asɛmbɔne sɛ hiani ɛfa nkɔma Inspector Amakye Dede. Have a wonderful day and stay blessed. Meanwhile.